Yi apɔ mu te sɛn? Nneɛma mu rekɔ sɛn? Wonam kwan so a worekɔ adwuma? Anaasɛ nnora anwummerɛ no yɛyii wo adi nti anɔpa yi w'adwene nyinaa ayɛ bebree? Nnora adeɛn na ɛsiiɛ? Nkɔmmɔ kɔɔ sɛn? Adwuma no mu asɛm rekɔ sɛn? Asetena no mu ɛ? Baabi a wote no woretu afiri hɔ akɔ hene? Na deɛn nti na woretuo? Wo fiewura no na ɛretu wo anaasɛ bi efie hɔ no Asomdwoeɛ nni hɔ nti wopɛ sɛ wotu? Anaa woayɛ w'adwene sɛ adwuma no wogyae akɔpɛ foforɔ? Afei na woregyae akɔpɛ foforɔ? Anaasɛ worefiri adwuma no mu, yɛafrɛ wo sɛ bra baako bi nti worekɔ hɔ? Ɛnnɛ woretu kwan, ɛhenefa na worekɔ? Baabi a worekɔ no, ɛyɛ deɛ ɛde mfasoɔ bɛbrɛ wo anaasɛ akɔhwie na worekɔbɔ? Ɛnnɛ worekɔ he? Ayie na worekɔ? Ayeforɔ na worekɔ? Anaa worekɔyɛ dɛn? Anɔpa yi, ma menna wo ase na memma woakye. Ade akye anɔpa yi, nsɛm pii na ɛwɔ mu. Ɛnnɛ yɛ Fiada, September bosome da ɛtɔ so 21 nie. Abusua, ade akye o. Ade akye, obi ani agye, obi werɛ aho. Anɔpa yi, obi resu, obi nso resere. Obi te ɔdɔfoɔ bi nka akyɛ, wate ne nka anɔpa nti n'ani agye. Na obi de ne ka akyɛ na n'ani koraa nna sɛ obetua de ama no. Anɔpa yi watua de ama no, nti anigyeɛ wɔ fie. Nnipa a nnora wɔbua daeɛ no anɔpa yi nneɛma mu nyɛ bɔkɔɔ ma no saa. Sɛ Awurade ansane a, adeɛ akyi yi ɛbɛha adwene. Nneɛma mu rekɔ sɛn? Ɛno akorɔmfoɔ baa wo fie bɛwiaa wo, anaa w'agyapadeɛ bɛsi baabi obi akɔfa. Wo site bi a woreyɛ adwuma, obi akɔbu afa hɔ asesa wo nneɛma nyinaa. Ɛdan no aka wiram. Bosea bi a wokɔgye de maa wo yere sɛ ɔnyɛ adwuma, sika no ase. Ɔbaa sika a wokɔgye maa barima no, ɔde akɔwaa ɔbaa foforɔ. Woahwɛ no ama no awie sukuu, nti ɔse wonyɛ no class koraa. Ɔse wontumi nkenkan ntumi ntwerɛ, nti ɔmpɛ w'anim koraa hwɛ. Woaboa w'ɔbaa no awie, afei deɛ ɔse woyɛ opportunist. Saa. Na berɛ a na woboa no deɛ, saa berɛ no na opportunist word no na ɛwɔ hene? Tama na abusua no ebi nni hɔ a na woboa wɔn no. Ɛnnɛ deɛ ɔmo nya baabi gyinaeɛ no, yɛse wo pere agyapadeɛ ho dodo, ɛyɛ saa? Bɛɛma no yareeɛ no yɛgyaa bɔ wo so, owuiɛ no deɛ abusuafoɔ abɛfa akɔyɛ ayi agye sika, ɛyɛ saa? Bɛɛma no yareeɛ no ho hospital ka ne adeade yɛgyaa bɔ wo so. Yɛse berɛ a na papa no te aseɛ na ɔwɔ ahoɔdene no, na wo ne na ɛdi ne sika, nti na ayie baeɛ no nɛ baabi a wode w'ani kyerɛ abɛkyerɛ a wobɛnya bosea no ayɛ den de ama, ne nyinaa yɛ abrabɔ mu asɛm. Anɔpa yi w'asɛm te sɛn? Adeɛ baako a mepɛ sɛ wohyɛ no nso anɔpa yi, mewɔ asɛm bi a me ne wo kyɛ. But ma memmobɔ nsɛm bi nso ma wo anɔpa yi na menkyerɛ wo sɛ, nnipa biara no, sɛ wode wo gyidie ne wo werɛ hyɛ obi mu a, na sɛ saa gyidie no a wode hyɛ nnipa no mu no firi hɔ a, ɛte sɛ deɛ glass afiri wo nsam atɔ fam na apae. Ɛmfa ho ne sɛdeɛ wobɛsi asosɔ no, ɛne mono no nyɛ pɛ da. Ɛmfa ho ne sɛdeɛ wobɛsi asosɔ glass no, ɛne sɛdeɛ na ɛteɛ mono no nyɛ pɛ da. Anɔpa yi w'aba mu abu sɛ wodii dwa a sika no hyeeɛ nti wonni biom. Nti nsuo faa wo nti wonnom nsuo biom. Wo samena saeɛ nti wonnware biom. Wonim sɛ mpɛn pii no sika biara a ɛdɔɔso biara no zeros na ɛka ho no dɔɔso. Anaa wonnim saa? W'adwene maa so saa ɔho? Mese, sika biara a ɛwɔ wiase biara no a zeros no dɔɔso no, yɛ a saa sika no dɔɔso. Nti sɛ wohyɛ aseɛ na anyɛ yie a, pem kɔ w'anim na pɛ zero baako ka ho. The more no a wokɔ w'anim no, Nyame yɛ adom a, wobɛhunu sɛ na sika no ɛredɔɔso. Nti sɛ wohyehyɛ na dwiri a, ɛno nkyerɛ sɛ wonhyehyɛ biom. Kɔ so ara na hyehyɛ. Yere wo ho, yere wo ho na pem kɔ w'anim. Ɛnyɛ sɛdeɛ efie no kɛseɛ si teɛ na ɛyɛ a na yɛka ho asɛm o, na mmom sɛdeɛ efie hɔ no asomdwoeɛ wɔ hɔ na ɛyɛ a na ɛfɛ. Ɛnyɛ fie no kɛseɛ. Sɛdeɛ w'ahoɔdene si teɛ no, sɛ wohunu sɛdeɛ w'ahoɔden si teɛ a, ɛnna wohunu baabi a wo sintɔ wɔ. Baabi a w'ahoɔdene paa wɔ no, sɛ wonim a, ɛhɔ na ɛma wohunu wo sintɔ. Sɛ wonim sɛdeɛ w'ahoɔfɛ si teɛ a, W'anim a amuamua gu so no, ɛno ma wohunu sɛdeɛ w'ahoɔfɛ si teɛ. Sɛdeɛ w'adwene mu si bue ne adeɛ no, sɛ wosua adeɛ kɔ akyire a, ɛma wohunu adeɛ a wonyɛ ho adeɛ. Sɛdeɛ wonim sɛdeɛ w'adwempɔ si teɛ no, ɛma wohunu sɛdeɛ w'akoma si teɛ. Sɛdeɛ w'adwempɔ, wo tirimupɔ, wo daeɛso si teɛ no, ɛma yɛhunu sɛdeɛ w'akoma si teɛ. Meda ase. Anɔpa yi, meda wo ase, woate, sɛ ɛberɛ tiaa bi mu no, na worepɛ me de agyegye w'ani, na w'anigyeɛ no baeɛ no, woato me atwene. Saa na nnipa bebree ba yɛn abrabɔ mu a yɛyɛ wɔn. Ɛberɛ tiaa mu, yɛsɔ wɔn mu. Mmaa na ɛyɛ a na mmarima taa de saa adeɛ no di wɔn paa. Ɛberɛ tiaa bi, wɔpɛ no de no asɔɔto ne tins bi nti, na wɔde no aba n'abrabɔ mu. Wɔyi so no wie a, na wɔato no atwene baabi. Ɛyɛ ahwɛyie. Adeɛ a wogye to mu, adeɛ a wohoahoa no, adeɛ a wohoahoa no, worekyerɛ nkurɔfoɔ sɛdeɛ wɔn nso nsɔ wo mu. Adeɛ a w'ani gye ho a wohoahoa no no, wotaa sere kyerɛ saa adeɛ no, wotaa tu mmirika hyia saa adeɛ no, yɛ a wonya saa adeɛ no a woreyɛ saa adeɛ no a w'ani gyeɛ no, ɛyɛ ahwɛyie na worekyerɛ nkurɔfoɔ sɛdeɛ wosi teɛ. Ɛtɔ mmerɛ bi a, ɛwɔ sɛ woyɛ dinn na wode w'ani hwɛ adeɛ. Ɛtɔ mmerɛ bi a wokasa bebree a na wo ho yɛ ayɛ ahi. Ɛtɔ mmerɛ bi a wode yɛ dinn na hwɛ sɛdeɛ nneɛma si teɛ. Yɛn nyinaa yɛwɔ ɔhaw ne amaneɛ. Nanso kwan a wobɛfa so berɛ a ɔhaw no aba no na ɛkyerɛ sɛ w'adwene mu dɔ na woanyini wɔ adwene mu. Ɔhaw no deɛ ɛbɛba, ɛyɛ nokorɛ. Sɛdeɛ nsuo tɔ na ɛpɛ si, sɛdeɛ hann ba no, adeɛ kye, esum nso ba. Na mmom no, ɛkwan a ɔhaw no to wo a wobɛfa so a wobɛfiri mu no na ɛma yɛhunu nipa a woyɔ. Nti hwɛ yie. Adeɛ bi wɔ hɔnom a, sɛdeɛ ɛsi teɛ no, wobɛtena ase dinn ansa na woatumi afa ho adwene. Wokɔ Sɔre Magazine seesei a, obi tutu engine to hɔnom a, wɔtena ase dinn fa ne ho adwene ansa na watumi de ne nsa aka engine no ayɛ ho adwuma anɔpa yi. Anɔpa yi, wo deɛ no te sɛn? Mewɔ asɛm bi a me ne wo rekyɛ anɔpa yi. Aboa bi tenaa wira mu na wɔyɛ bɔmmɔfoɔ wɔ wira mu paa. Yɛfrɛ no gyata. Gyata yɛ aboa yɛn nyinaa nim sɛ ɛnam na wɔweɛ. Nti anɔpa berɛ yi mabɛyɛ yɛadom na wahwɛ adeɛ wɔ TV no so. Join yɛn wɔ Facebook live ɛna afei nso YouTube no. Very good. Aboa wei na mmoadoma a ɛwɔ wura mu nyinaa kɔyɛ nhyiamudeɛ tia no sɛ wɔretaataa wɔn wɔ wira mu. Wɔtena wɔn anigyeɛ so wɔ wira mu dodo. Nti kwan bɛn na wɔbɛfa so a wɔbɛtumi ayi no de afiri hɔ? Yɛ sɛ wopɛ boa to aboa anomaa no na ɔno nso pɛ baabi a ɔbɛtu de afa. Nti aboa wei hɛ da frɛ mmoa no nyinaa anwummerɛ bi, ɛberɛ a na ɛhɛn adwa paa. Na ɔfrɛ mmoa a ɛwɔ wura mu hɔ nyinaa na ɔka kyerɛ wɔn sɛ, Nyame yɛ adom a wɔkyere me mmere, mepɛ sɛ metu kwan. Mefiri Ghana akɔ amanɔne. Mefiri kwaeɛ no a me ne mo wɔ mu no akɔ baabi akɔyɛ adwuma. Enti monhwɛ sɛ obiara bɛyɛ ne nneɛma pɛpɛɛpɛ, na kyerɛ sɛ wɔde n'akyiri agya mmoa no ara. Abusua, sɛɛ na aboa gyata hunu sɛ nipa no reka ne ho asɛm no, wayɛ n'adwene sɛ ɔbɛyɛ dinn na watie deɛ ɛbɛkɔ anim bere a wɔrekɔ wɔn anim no. Nti wɔyɛɛ n'adwene sɛ wɔde saa asɛm no bɛto wɔn tirim na wɔadwane akɔtɛ kwaeɛ no nkyɛn. Nti wɔkɔhyɛɛ kwaeɛ mu hɔ. Wɔtɛ baabi di na wɔntu kwan o, wɔtɛ baabi di na wɔretie deɛ mmoa no reka. Nti wɔtɛ baabi di na wɔhunu sɛ nnwan, nnwan paa redidi reba. Na wɔtɛ hɔ dinn. Mo bra Yima nti wohwɛ sɛdeɛ video no a Yima de ato so no a wɔtɛ baabi dinn because waka akyerɛ wɔn sɛ watu kwan wɔtɛ baabi dinn ɛna wɔhwɛ deɛ ɛkɔ soɔ na mmoa no didi na mmoa no ka nsɛm akɛseɛ fa ne ho nso berɛ a wɔn ne te no na wɔn hoahoa gyata. Ɛberɛ a na wɔn ne gyata wɔ hɔnom no, gye gyata ntuu kwan no, na wɔhoahoa no, na wɔka nsɛm akɛseɛ, ka nsɛm akɛseɛ, ka nsɛm akɛseɛ de fa ne ho wɔ wiram hɔ. Enti wɔte hɔ dinn na wɔsɛ, ahaa, saa. Na me koraa si dɛn koraa na wɔsɛ meha me ho wɔ odwan ho? Odwan n'ahoɔdene yɛ sɛn? Odwan ne mmirikatuo yɛ sɛn? Meka sɛ mekye no a, mɛkye no berɛ a memmerɛ. Mɛtumi de no apam anum sɛsi a. Abusua, ha na mepɛ sɛ yɛsua biribi de firi mu no. Ɛtɔ berɛ bi a wote fie bi mu, ɛtɔ berɛ bi a wowɔ adwuma bi mu, ɛtɔ berɛ bi a wowɔ baabi a, hyɛ da yɛ wo ho sɛ wonni hɔ. Ɛtɔ berɛ bi a hyɛ da si wo tiri ase sɛdeɛ wada no, na hwɛ deɛ nnipa bɛka afa wo ho. Ɛtɔ berɛ bi a bɛrima bi tumi surprise ɔbaa no, ka kyerɛ ɔbaa no sɛ wɔtu kwan, nanso na ɔte kurom hɔ a, ɔte fie hɔ a, wɔtɛ baabi din hwɛ deɛ ɛkɔ so. Mmarima bebree yɛ saa adeɛ no de kye wɔn yere mu daa. Wɔn yere mu wɔsusu sɛ wɔmfa n'akyi. Anɔpa ɛnyɛ asɛm biara na ɛwɔ sɛ woyi ano. Ɛnyɛ wɔ biara ɛna ɛwɔ sɛ wosɛe wo brɛ wɔ ne ho kyerɛkyerɛ wo nsɛm kyerɛ no. Nnipa pɛ tie nti yɛka kyerɛ wɔn mo ɛyɛ nokorɛ. Nanso tɔ mmerɛ bi a yɛ dinn. Ɛnyɛ wɔ biara. ɛna wɔ sɛ wokyerɛ w'asɛm mu de kyerɛ no. The more na wokyerɛ wo nsɛm akyerɛ nnipa bebrebe no, na mantam hɔnom ne mpɔtam hɔ ne fie hɔ no, obiara hunu w'asɛm dodo. Na nsɛm a nnipa no hunu no nso no, wɔkyena bi saa nsɛm no, wɔbɛsan de adi wo nya. Ɛfiri sɛ woakyerɛkyerɛ wo nsɛm de akyerɛ wɔn, enti worema wɔn akwanya bi a wɔntumi mmra w'afuom hɔ mmɛsɛe wo nnɔbaeɛ no. Worema wɔn akwanya ne agyapadeɛ bi a, worema wɔn asphalt bi a wɔmfa so mmra na wɔmmɛsɛe w'abrabɔ. Anɔpa yi, yɛ dinn, tɔ mmerɛ bi a, nyɛ kasa bebree. Nnipa biara wɔ ne bɔdamni ɛreha mu biara no, nnipa a ɛretwam wɔ kaa mu, nnipa a ɛnam hɔ no, ɛhunu wo koraa sɛ sɛbi wowɔ bɔdam kyɛn bɔdamni no. Nti aboa gyata yɛ n'adwene sɛ ɔnkasa, na ɔbɛfa ne ho adwene ayɛ dinn ahunu sɛ, sɛ wiase wowɔ hɔnom a, deɛ w'adwene yɛ wo sɛ ɔdɔ wo no, Ɛnyɛ saa na ɛteɛ. Abusua, sɛdeɛ wosɛ hunu wo kunu no, nyɛ saa na ɔteɛ o. Nnipa a wɔnkyɛ nso hunu ade foforɔ. Sɛdeɛ ɔbaa no a wo ne no da no, ɛnyɛ saa na nnipa hunu no o. Deɛ wohunu no no, obi nso hunu ade foforɔ. Na mmom wo nipa no, wonim wo ho kyɛn wo ankasa ankasa ankasa. Anɔpa yi, sɛ wonni hɔ a, ɛdeɛn asɛm na wogye di sɛ gya yɛka fa w'akyi as a manager? Manager, Wadaworo ma adwuma mu hɔ obiara nim sɛ wo na woyɛ manager. Na wonni hɔ a, ɛdeɛn nsɛm na wogye di sɛ yɛbɛka afa w'akyi? Madam, Woabue adwuma, ampa, wo ne nkwadaa na ɛyɛ adwuma no, wosiesie tire. Sɛ wonni hɔ a, wogye di sɛ deɛn nsɛm paa na ɛyɛ a wo nkwadaa no ka ma ɛka wɔ w'akyi berɛ a wonteɛ? Efiewura, Wogye di sɛ wonni hɔ a, wɔn a wɔte wo fie no, deɛn asɛm na ɛyɛ a na wɔka wɔ w'akyi a wonteɛ? Wonim wo ho kyɛn sɛdeɛ obi nim wo. Anɔpa yi, m'asɛm tia a mepɛ sɛ me ne wo kyɛ ne sɛ, ɛtɔ mmerɛ bi a hɛda yi w'ani sɛdeɛ wonni hɔ no, nanso na wowɔ hɔ. Na hwɛ sɛdeɛ nneɛma si teɛ, wate? Na wobɛhunu sɛdeɛ nnipa si teɛ. Sɛdeɛ wosi dɔ obi no, nyɛ saa na nnipa no si dɔ wo. Nti yɛ ahwɛyie na toto w'akwan yie. Anɔpa yi, ma menna wo ase. Asɛm tia a mepɛ sɛ me ne wo kyɛ anɔpa yi no no, na ma w'ani nna hɔ. Sɛdeɛ nneɛma si keka kɔ no, Ghana sesei no, Naawɔtwe mu obiara ka nsɛm bebree. Demonstrations upon demonstrations akɔ so wɔ Ghana ha sei. And we understand sɛ nnora deɛ ɛkɔɔ soɔ no, wohwɛ Nkran kasaa adeɛ a na wɔn atwerɛ a, yɛ ma apolisifoɔ nnora wɔn baa mu ɛkɔkyere nnipa no bia nsɛm no ayɛ bebree. Anɔpa yi, hwan na ɛka nokorɛ? Wɔn a wɔyɛ demonstration no se apolisifoɔ ne wɔn anni no yie. Apolisifoɔ nso sɛ wɔn a wɔyɛ demonstration no, mmara ne nhyehyɛeɛ no wɔn anni so. Te sɛ hwan na ɛka nokorɛ? Te sɛ wɔhene suro kyeame, kyeame suro wɔhene. Hwan na ɛka nokorɛ? Abusua yɛ nsɛm bebree na yɛnkɔ ahoma no so. Na yɛne leader de ma Justice for Ghana yɛ a kyerɛ sɛ ɛnora dɛ ho nsɛm kɔyɛɛ bebree no eh, yɛnni nkɔmmɔ kakra eh, yɛnhwɛ sɛdeɛ nneɛma si te. Wɔn yɛ sɛ wɔn rekɔ, wɔn bɛyɛ ne nnɛ. Oh, okay. Nti anɔpa yi a yisi office hɔnom nɔnkono yi a anɔpa yi wɔn bɛyɛ demonstration. Yɛnkɔ na yɛnni nkɔmmɔ kakra. Yɛne Dramani Salom ɛna ɛdi nkɔmmɔ. Good morning sir Dramani. Yeah, good morning bro. Me nua na wapɔm te sɛn? Ah, alhamdulillah, ɔde akyɛ. Anɔpa demonstration no bɛnya aba so? Yɛ a mo se mo kɔ Yesu office no bɛnya aba so? Ɛbɛba, ɛbɛba so. And what is the motive behind? The motive is just to tell the Electoral Commission to rescind its uh, decision not to expand the limited registration exercise to the electoral areas. That is it. That is the, that is the the main reason we are going to the Electoral Commission this morning. Nti biribiara yɛ set de ma mo anaa? Mo a link up with the police service? Biribiara yɛ set. Biribiara yɛ set. We have complied with the Public Order Act like we always do. We wrote to the police, we notified them about our intention to sit in at the Electoral Commission. We held, we held a meeting with the, with the police on Tuesday, and the police asked us to go to the regional uh, police commander for further discussion and we declined because we thought that was most irregular. Ɛnyɛ saa na yɛyɛ yɛ wei no. So we asked them to contact the regional police commander um, to get in touch with us. Nti me ne wo kasaeɛ no, apolisifoɔ yɛnte wei biara firi wɔn hɔ bio. Ɛnɛ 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 nnipa nnipa bɛyɛ sɛn na wo nnipa bɛyɛ sɛn na mohwɛ wɔn anim anɔpa yi? Mpakyɛw sɛ. Nnipa bɛyɛ sɛn na wohwɛ wɔn anim anɔpa yi? Ah, mepakyɛ question no sɛ Mebisa wobɛtumi sɛ abisa bi a. nnipa dodoɔ bɛyɛ sɛ Hello. sɛn ɛna wohwɛ anim Ah, sɛ nipa dodoɔ bɛn? ɔmmɛjoin Oh, ne mu nipa dodoɔ anɔpa yi? bɛn? Oh, sɛdeɛ wei no si ndura no, ayɛ te sɛ like the police have succeeded in instilling some fears in the people, but menim sɛ amanfoɔ bɛba, amanfoɔ bɛba. Sɛ like even particularly the leadership for this one, it's the leadership of Justice for Ghana, but because everybody, almost everybody is dissatisfied with the exercise, that is why we have extended it to all those who are interested to join us this morning. But as for the leadership of Justice for Ghana, we will be there. Mohu By ne 9 sɛ a.m. we will be there. Salom, wohunu no sɛ EC no wɔne Ghanafoɔ ɛni ne yie anaasɛ wɔyɛ ayɛ kaa ka bi anaa wohu no sɛn? Wo sɛ EC na ayɛ dɛn? Mohunu no sɛ EC no wɔne Ghanafoɔ ɛni ne yie fi sɛ Ghanafoɔ su no yɛ a wɔn su no asɛ EC no ɛnte aseɛ saa na mohu no anaa? Ah, saa. Ayɛ te sɛ like what was it, EC commissioner no, Jean Mensa, sɛ wɔyɛ lawyer ni, but ne ebia sɛdeɛ like legal principles no bi wɔ hɔ a ne nti aseɛ no ɛnyɛ kama, nti ɛyɛ sɛ yɛkɔ schooling no kakra ɛwɔ Electoral Commission hɔ. Nti wohu no sɛ Especially ne functions no. The functions as outlined in the Constitution, Article 45. Wow, yɛkɔ akɔkyerɛ no sɛ deɛ ɔyɛ no ɛyɛ gross violation of the Constitution. Because Constitution no, Article 45E, ɛyɛ very explicit. The Constitution says that the Electoral Commission shall undertake programs for the expansion of the registration of voters, for the expansion of the registration of voters. Adɛn nti na ɔno restricte no? Why na ɛma no saa tumi no? Ɔne saa tumi no. Ɔne saa tumi no koraa. Nti after Sɛ this ɔde CI koraa, sɛ ɔde CI koraa kɔ Parliament, asking Parliament to give her the right to restrict, that will even be unconstitutional. It will still be unconstitutional. Oh, ɛyɛ explicit. Nti Solomon Ɔne saa option no bɛyɛ exercise ba ɔyɛ. Ɛno Solomon nti na yɛbɛyɛ exercise Article 21 anɔpa wei a ɔma yɛ right sɛ ɛbɛtumi ayɛ demonstration, procession ɛne protest. Solomon, yɛnhwɛ ne sɛ after demonstration, what next ɛna Ghanafoɔ hwɛ anim? Because minim sɛ adeɛ a moyɛ no, moyɛ in the interest of Sɛ wei no Ghanaians. ɛyɛ adeɛ a sɛ even in our earlier letter, the letter we issued to the police, we stated it in there that we will be there until the Electoral Commission heeds our call. Nti sɛ wanyɛ wei a, yɛ deɛ dabi a yɛbɛtena hɔ. Nti mo letter a mode Dabi a kɔma yɛbɛtena police hɔ. no mo Nti wei deɛ, ɛyɛ ndɛ na ɛstart. Ɛyɛ ndɛ na ɛstart wei no. Nti yɛ press wei no a, wobɛhu sɛ ɔmo sɛ commencement of the sit in at the Electoral Commission. Nti Nti ɛstart ndɛ. Okay, nti mo letter no mu no, mo letter a mode kɔma police, mo state wɔ mu sɛ days sɛ na mobɛdi wɔ hɔ anaasɛ police no mo response na ɔmode maa moɔ no kyerɛ sɛ bi a ɔmɛtumi abɔ mo ho ban bi a dako pɛ bi ɛte sɛn? Sɛ polisifoɔ no deɛ, ɛno na mede kan kan sɛ ɔmo sɛ yɛnkɔ wei, yɛmfa letter a ɔmo de maa yɛn no, ɔmo sɛ yɛmfa letter no kɔma Greater Accra Regional Police Commander. Nti request a yɛ make sɛ ɔmo ma yɛ protection no, na yɛn yɛnkɔka wɔ saa wei no ba hɔ a, na yɛka kyerɛ ɔmo sɛ dabi, adeɛ wei no yɛ irregular because yɛn ti bi da anaa mipakyɛw deɛ mika sisie no atɔ som. Yɛtie wo Because paa, yɛtie wo paa. National no, national sɛ ɛde asɛm ama wo national na wohu sɛ adeɛ wei no ɛfall under wei mu jurisdiction a, ɛnyɛ yɛn na ɛkɔka kyerɛ wei at Greater Accra se ɛɛ national force mu yɛ adeɛ wei. Daabi, because anytime yɛ de letter ma national a, ɔmo na ɔmo frɛ Greater Accra na Greater Accra foɔ no bɛfrɛ for meeting. Ba wei deɛ, ɔmo de letter ma yɛ sɛ yɛmfa nkɔma ɔmo. Ebia division bi ɛwɔ police administration no bɛ yɛ suspect bibi saa, because otherwise adi nti na wei no police national no wɔn tumi contact regional, ɛsɛ wɔn contact regional police commander no sɛ nkurɔfoɔ bi mo de wei ba, nti frɛ wɔn for meeting sɛdeɛ Public Order Act no kan. Wɔn ayɛ saa, wɔn de letter ma yɛ, nti letter no so yɛ so yɛ publish letter no. Menim sɛ mo nsa nkan ana. Nti Solom, in all no, Ɛyɛ sɛ wohu no sɛ mepakyɛw, mepakyɛw. Mo journalist no so no, sometimes ɛha yɛ kakra because asɛm sei no, ɛyɛ journalist ɔmo responsibility sɛ ɔmo tumi frɛ polisifoɔ sɛ adeɛ wei no ɛyɛ standard practice anaa wei bi foforɔ na mo invent. Well, ɛyɛ sɛ mo frɛ ɔmo, ɛnyɛ yɛ na ɛbɛka de bia, because yɛde letter no kora ma public no. Mo journalist, letter polisifoɔ mo di maa yɛ no, yɛdi ama mo. Ɛnti ɛyɛ sɛ mo frɛ polisifoɔ no sɛ adeɛ wei no ɛyɛ nokorɛ anaa, na ɛyɛ nokorɛ no, adeɛ nti na mo yɛ mo fa wei, mo fa kwan wei so, because ɛyɛ irregular. Ɛnti yɛ bi after call wei no, mo bɛ you can get in touch with the police, because ade yɛn ti aseɛ sɛ polisifoɔ bɛ ma o letter sɛ fa letter wei kɔ ade adan. Dabi, dabi, dabi. Ɛnti yɛ deɛ ɛbɛyɛ yɛ adeɛ, yɛ deɛ ɛbɛyɛ adeɛ, because they have not even served us any court process. Like Selom, quick one, maame mbɛrɛ mu kakra wɔ ha sei. Application for injunction ani sa wei no, dabi, dabi, ɔmo ama yɛ bibi bibi asa. Selom, wohunu no sɛ deɛ yi si no yɛ no, ɛbɛma nipa bebree ntumi nregister na ɔmo ntumi nto aba no, wohunu no saa? Ɛn wɔn sɛ adeɛ wei no, sɛ yɛ nipa baako koraa na wɔntumi nregister because of restriction no, ɛyɛ sɛ yɛyɛ concern. It shouldn't be seen like, oh, ɔsɛ yɛ nipa baako anaa yɛ nipa mmienu. Dabi, nipa baako koraa bɛtumi ɛ place injunction on the entire election before ana, because sɛ wobɛ elect obi sɛ ɛyɛ wo leader no, ɛnyɛ asɛm ketewa, because human being no, yɛyɛ autonomous, but sɛ de asomdwe ni wei bɛ ɛbɛ wɔ society no mu, ɛno nti na yɛ form structure say sɛ government na government na obi na ɛbɛ ɛɛ ɛda wei government na no mo bɛ fɛ no president anaa prime minister anaa wei. Ɛnti saa nipa no na ɛbɛgye wusu. Ɛnti ɛyɛ sɛ wɔn kasa wo elect saa nipa no. Ɛno nti na article 42, article 42 no say the person is entitled to be registered. Well, to be the person is entitled no, ɛmu eduru, because kyerɛ sɛ Electoral Commission kura, wobɛtumi ada wo dɛm kura, Electoral Commission bɛtumi abɔ kɔkɔ sɛ o, yɛpɛ sɛ register o, because yɛ adeɛ a woyɛ entitled to. Well, wɔn ti nipa saa no, wɔn ti bɛ register a, ɔbɛtumi ɛha after the entire process kura, ɔbɛtumi di wei na akɔ court sɛ ɔmo register no because of deɛn? Wɔne sika ɛbɛfiri baabi a ɔwɔ to the district office no. Finally, Salom, finally, so obi kasa bi a, hello, Salom. Yes. Wɔdaworo maame, final question, ɛyɛ sɛ so obi kasa bi a, sɛdeɛ mu si ɛkeka kɔ ne sɛdeɛ mu si kɔ wɔn anim, obi kasa certain political party bi taa mo akyi a, what will be your response? Oh, me nua, obisa question say a, ɛyɛ no, ɛyɛ normal question a obisa yɛ, because wɔn sɛ ɛkuo bi bebree wɔ Ghana ha se a, sɛ nyɛ NPP foɔ na ɔmo se ɛne NDC foɔ anamiboa. Ɛne tí na ma mi busa saa asɛm. Ɛhɛ, ɛnu ti na obisa, nti ɛyɛ good question na obisa yɛ. But me a me ni wo kasa sese no, mipa kyɛw, me ni party biara mu, me ni party biara card sɛ meyɛ NDC anaa meyɛ NPP. Dabi, bi mi deɛ, deɛ bia meyɛ opposition. Me ne wo kasa, wokɔ ma bakɔsɛm a, the year 2000 election no, na mewɔ Volta Region. Meyɛ very strong, mebayɛ campaign ama J.A. Kufuor. Even during the runoff, me na meyɛ ne polling agent ɛwɔ one of the polling stations wɔ Volta Region. 2005 hɔ na dede a yɛyɛ sisi no, yɛyɛ saa dede a na Professor Mills ba power 2009, 2012, 2012 mayɛ campaign ama NPP, campaign ma because of free SHS wei no, ma yɛ saa wei no ama didende. 2016, the same thing, ma to aba ma NPP ayi. Ɛnti mi party deɛ, mi ni party nkɔ, dabi. Mi yɛ party asɛm, because deɛ ɛho sɛ saa deɛ no, ɛsɛ man no papa. NPP, NDC ni nneɛma wei no, ɛsɛ man no, because ɛyɛ saa like ɛnukurɛ ka nukura ni hɔ. Obi ntumi nka nukurɛ. Wɔn de nyɛ de bi they are pursuing their selfish interest, NDC, NPP, ɛnu na ɛha yɛ. Thank you very much. Ma yɛn fa nsia, we get back to you sɛ Nyame yɛ atom a, wɔ firi awia no ɛkɔ no, I think sɛ yɛne wo bɛdi nkɔmmɔ. Nyame nhyira wo, Sɛlɛm. Anɔpɛ yi, Sɛlɛm Dramani ɛna yɛne no ɛdi nkɔmmɔ. Wɔyɛ leader de ma Justice for Ghana. Wɔn kyerɛ sɛ ne wɔn kɔ EC no office, ɛkyerɛ sɛ Maame Jean Mensa ɛne ne team no, adeɛ a wɔn ne Ghanafoɔ yɛ no, wɔn ani ɛnyɛ ho. Yɛde bɛsi ha na yɛafa sports no aba. Just after the sports, yɛbɛba abɛtena ase na a lot of headlines a making newspapers na nɔpɛ no, yɛtumi abiebie mu de akyerɛw. But ɛnura nwummerɛ na asɛm bi sii ɛwɔ Agona Soraduro. Aberanteɛ bi a yɛsusu sɛ wɔyɛ sakawani abɛɛma a yɛ asɛbi yɛn nuanom mmaa no bosome akwantuo no, adeɛ a wɔde siesie wɔn ho no, wɔbɔ wɔ bi paa sɛ wɔnsesa bi ma no sɛ wɔde kɔyɛ dɛn. Yɛbɛkɔ hɔ anɔpɛ na yɛdi ho nkɔmmɔ na yɛahwɛ sɛdeɛ nneɛma esi ɛtiɛnti. Anɔpɛ yi, Abudia bi ba bɛsom with weather sports, na just after the sports, yɛbɛsan aba na yɛabɛtena ase na adeɛ kyɛ. Super Sport. For the thousands in attendance and the millions watching around the world. Are you No, I was not shocked. I'm always booed. Everywhere I go, I'm booed. I like to be booed. That's why I fight hard. 'Cause I am the king. Ready? I'm ready. This is my national flag. I'm proud of it. And I'm proud of Africa. All right, Super 93.1, www.superfmonline.com. Of course, you're transi. Your bomb now no prayer tip of Joan Dinaba. Ababi Ram 8 ma ne yɛ fie da ne yɛntra kɔsi sɛ nɔnso bɛbɔ de apɛ mu no. Afei no yɛapagye mu no de aka bi a atoa so ɛtumi yɛde ama no. Anɔpɛ yɛwɔ nkɔmmɔ ahodoɔ no adi a nsɛm no ɛdɔɔso a ɛbɛba no aba bɛwuram kamakama paa, ɛtumi ɛde ama fisɛm no ɛgye pene na ɛtumi ahyɛ aseɛ na ɛhyɛ aseɛ deɛ nnora. Yɛmfa yɛni nkyɛ mu, Europa Conference League no yɛgye pene mama kyesa woroɔ no a ɛtumi ɛkɔ so na sei ne teɛ. Woroɔ no kyɛ mu, Bulgaria Ludogorets Razgrad boboko ne trans ɔmo ɛbɔ ɛka nan ɛma Sparta Trnava. Ɔmo nso ɛyɛ bi a ɔmo ntumi ante. Anigye sɛm ɛwɔ mu ne sɛ ɛne Ghana ni bɛrefrɛ ne Bernard Tekpetey once again gyina ne nan so ɛbɔ ɔmɔde ɛtumi ɛsan yɛ adwuma no bi mu a ɔnzɛ de star run ɔno a ɛna captain Ludogorets boboko no, ɔbɔ ɔmɔden ɛyɛ assist mmienu a ɛboa ma nneɛma deda yie paa, ɛtumi ɛde ɛma no. Anɔpɛ no yɛde wo nsɛm no wura mu, ɛtumi ɛde ama ara games wura mu no, Fenerbahce ɔmo ɛtena ase ɛbɔ mmiɛnsa ɛma Nordsjaelland boboko no ɛtumi ɛtumi baako. Alexander Kwabena Beidu Jiku ɛgyina ne nan so a 90 good minutes, ɛna ne no Alex Jiku ɛbɔ ɛde ma ne team a yɛfrɛ ɔmo Fenerbahce na mmɔdɔmɔ no ɛyɛ adeɛ a na ɛwɔ so yie paapa. Na mmom no ɔrɔ ne kyerɛ mu, Nordsjaelland ɔma so ɛyɛ a ne nua kuma a yɛfrɛ no Ibrahim Osman, ɔno nso no ɛyɛ Ghana ni no, ɛgyina ne nan so a 46 minutes, ɛna ɔno nso no ɛbɔɔ yɛ antotoeɛ no ankɔ yie, ntumi amfa ma ɔmo. Wɔ Hungary mpata mu no, Ferencvaros boboko ne trans ɔmo ɛbɔ mmiɛnsa ɛma Cukaricki ɛnso ɛyɛ bi a saa ka no ɔmo ɛtumi ɛti mu baako. Na Kwabena Owusu ɛgyina ne nan so ɛtumi ɛyɛ adwuma 74 minutes, ɛnti no join a na kyerɛ sɛ Owusu ɛbɔ mmɔden ɛtumi ɛsɛn nya goal ne 45th minute a na goal no naano ɛden yie papa. Ɛnti on TV no ɛbɔ mmɔden na Kwabena Owusu goal no wɔatumi ɛnya bi ahwɛ no aboa ama nneɛma deda deɛ ɛde ama. Na mmom no anɔpɛ ɔmo ɛwɔ na kyerɛ sɛ Facebook ne deɛ wosɛ copyright ho nsɛnsɛm ti no wontumi nyɛ bi. Ɛtu join no ahwɛ a Owusu goal no ɛne ɛbɔ ɔmɔde apia de to hɔ a ɔde ɛtu mu ɛboa ama nneɛma da adi paa, ɛnso ɛtumi ɛde ma no. Ɛno fie no akɔ kokowura mu ɛwɔ West Ham United ɔma so ɛyɛ a na ɛno no ɛyɛ Europa League ɛna ɛgye pene ɛtumi ɛwura ma na ɛtim a yɛfrɛ ɔmo Backa Topola. Ɔmo ɛwura ma West Ham bɔ ɔmo mmiɛnsa ɛma ɔmo tumi ati mu baako. Mohammed Kudus ɛgyina ne nan so ɛtumi ɛyɛ adwuma a ɛboa ma nneɛma deda yie paa, ɛtumi ɛde ma no, ɔboa ma on goal baako bɛ. After no ɛna ɔbɔɔ no ɔmɔde on the 70th minute no, corner bi yɛtu yɛ apɛ na ɔde ne ti so no ɛtumi ɛbɔ mu. Nti ɛno nso no wowɔ fie no ahwɛ on TV a ɔbɛ enjoy kakra. Ti corner kick no ɛna awuram na Mohammed Kudus abɔ mmɔden ɛde ne ti no abɔ mu a ne nyina ɛboa ma nneɛma deda yie paa, ɛtumi ɛde ɛma ɔmo. Nti nnura no worowa ne kyerɛ mu Europe mpata mu anakyɛ sɛ Ghana yɛn mmeranteɛ no dodoɔ no abɔ adwuma a ɛboa ma nhyehyɛeɛ no ɛkɔ yie kamakama paa, ɛtumi ɛde ɛma ɔmo. Ne yɛmfi hɔ ne yɛmmra ɛma mɛwura mu. Ɔmo ne yɛn didi di nkɔmɔ akra na ɔsɛ so na ɛno nso no yɛsi ɛkɔ ɛkɔkɔ wura mu. Na wei no nso no ɛyɛ the Conference League game baako a ɛtumi ɛkɔɔ so. Club Brugge, ɔmo tena ase ɛhyɛ baako ma Besiktas so no ɛtumi ɛhyɛ baako. Daniel Amate ɛbɔ 90 minutes ɛtumi ɛde ma Besiktas a yellow card ewura mu ɛtumi ɛde ma. Nanso ne nyinaa mu no na mmɔdemmɔ no yɛ adeɛ a na ɛwɔ so yie papa. Yɛnkɔ wura mu. The Black Queens of Ghana, ɔmo aso yɛ n'ano, ɔmo bɔ ɔmɔden a WAFCON qualifier, ɔmo kye Rwanda wɔ Kigali, ɛbɔ mɛka no mmaako mmaako nso a ɔmo etumi atena. After the game no, Nora Häuptle gyina mu etumi ɛde ma yɛ mmaayewa no ase coach ne didi nkɔmɔ akra ne nsɛm no sɛ na ɔbɔ ɔmɔden etumi ɛde to dwa. 7-0. Coach is quite satisfied, not only that we scored so many goals, I think it's also that we keep our clean sheet behind. It was not easy before the game, some circumstances, but I think a good team can always deal with difficult circumstances, and we have been ready from the first minute on the pitch. We scored from a set piece another time to start, and this gave us then also the safety and confidence. We like it to play on AstroTurf, so the ball was rolling good, and our possession game. We invested a lot in the training time we had, in the video time. So all in all, I'm very satisfied. I think there are still little details which we need to adjust. It was good that we could give also five other players playing time to, let's say, release a bit the load because some played still Sunday, and now we make sure that we are next Tuesday ready when we are in Accra, in our home stadium, in front of our crowd. So. Nti ano yɛ kɔma ne ɔruwa ne kyerɛ mu maame a yɛfrɛ no Nora Häuptle bɔ ɔmɔde yɛde to dwa no nyina boa ma nneɛma deda yie kamakama pɛ tumi yɛde ma ɔmo recovery no na wama yɛahwɛ kakra ne ahu sɛ deɛ mmaayewa no ɛbɔ ɔmɔde ɛtumi ɛwura mu kɔ ɛkɔkɔ recovery no. Nti ɛzɔ bɛba aba bɛboaboa ɔmo na nneɛma deda din a nneɛma akɔ yie kamakama paa nso no ɛtumi ɛde ama ɔmo na ɔmo akɔ gyina mu abɔ adwuma ama ebi bia adeda yie nso no ɛtumi ɛde ama yɛ tie no ɛde aba bɛwura mu a yɛboa na nneɛma deda di so no ɛtumi ɛde ama no. Ɛno akyi no, ɛna ado ani akyie mu a after wei no ɛwɔ so ɔmo kɔ aprabɔ kakra, ɔmo de ɔmo ani kyie mu ɛwɔ Kigali Genocide Memorial hɔ no nso ɔno yɛ ana records ahodoɔ na yade a na ɛwɔ hɔ ne ne adeade a na ɔmo wura mu no yɛbɔ ɔmo de akyerɛkyerɛ mu deɛ nti a saa memorial wei no ɛwɔ sei na ɔmo bɔ ɔmo de adi nkɔmɔ no kyerɛ ɔmo. Genocide memorials we have in Rwanda. Genocide memorials, these are mainly the places that were buried to honor the genocide victims, to bury them in dignity. So we count today more than 200 genocide memorials around the country because genocide affected all parts of the country. It took place everywhere, and more than 1 million Tutsi victims were massacred. Alright, yeah, Baba be ram 9:30 na ɛbɔ mmɔden na ne aprɔbɔ ɔmo kɔ kukura mu Kigali Genocide Memorial no yɛtumi ahwɛ na nkɔmɔ no ɛwura mu kamakama pɛ tumi yɛrɛ ama mi fia na membra ɛma mi di nkɔmɔ ɛsan sɛ the betPawa Ghana Premier League day 2 no ɛbɔ mmɔden na ne ɛtumi ahyɛ aseɛ na fixtures no weekend yi sɛ de bɛsi akɔ bɔfo akwata no ne no ɛbɔ Real Tamale United nyambɔ kyena Bibiani Gold Stars ne Asante Kɔtɔkɔ de bɛbɔ ani. Ɛna afei Sunday, Accra Atofo kɛbɔ nsu atɛma Bechem United ɛbɔ Dreams FC, Aduana Football Club ɔmɔ ɛbɔ Medeama SC, Karela United so no ɛbɔ Berekum Chelsea, Pando Heart of Lions ɛbɔ Great Olympics, Nations FC ɛbɔ FC Samartex. Na afei Monday, Accra Lions bɛtena so na ɔmɔ ɛne Legon Cities de abɔ ani no aboa ma nneɛma da yie pɛ dama. Na mommɛhwɛ out no a ɔmo kɔ koko wura mo sunya ne mpatam no na ho sɛ ampa nhyehyɛ no ɛyɛ adeɛ deda yie pɛ tumi yɛ de mɔ ɔmo a ɔmo aba aba abɛdu ne nyinaa nzɛ wɔsɔ ɔmo hwɛ na ɔmo yɛ ntotoeɛ na list nneɛma ɛdeda di mpɛ de ma ɔmo after Accra Atofo Queen no na ebi bi akɔ yie paa ɛtumi ɛde ama ɔmo. Na awura mu saa no, ɛne Samartex nso no ewura mu na ɔmo Nation FC ɛde aba abɛbɔ ne mu nkɔmɔ no ɛna ewura mu na Gordon Abusa, ɔyɛ defender abɛkɛ a ɔmo first game no ɛna nya MVP. Nkɔmɔ a wadi ɛde afa game no ho nie. Yɛne mu hyia last season FA Cup na ɛnyɛ easy. Ɔmo bae paa na kora mesa menya penalty me na mebɔ mesɛe no, ɛna Nyame adom na ɛnya win of them, yɛhyɛ one, yɛnya one goal ɛna ɛde win saa FA Cup no. Baa afei no, wohwɛ ɔmo team no a ɔmo ayɛ signings bebree ɛyɛ no aso. Yɛhwɛ ɔmo game no, ɔmo ne Dreams ɛbɛdu ɛdu baabi no na Dreams kora defend ti sɛ wohwɛ ɔmo game no a. Ɔmo changes aba ɔmo team bebree. Ee, ɔmo asan nya new coach. Ti Sunday deɛ, na ɛnfam ate. Baa deɛ a mehu ɔmo game no, ɔmo style of play no, ɛna yɛ deɛ no, ɛnyɛ pɛ. Baa deɛ me mɛtumi aka sɛ, ɔmo alose nko ara deɛ, match no ɛnyɛ easy game ma nyamba Sunday. Baa ɛso yɛde ahoɔden ɛne ekuro yɛ ɛbɛkɔ sɛ yɛanya koraa deɛ, 1 point deɛ yɛde bɛfiri hɔ aba. Nti ano yɛ kɔma ne Gordon Abusa bɔ mmɔden de to dwa no nyina ɛboa ama ne ma da yie pɛ de mama Accra folk so ɛbɔ mmɔden na ɔmo first home game no ɔmo abɔ ne Sunday no, ɛna ne pii pɛfɛ ne Martinios Koopman, ɔno yɛ coach gyina mu yɛde ma ɔmo. Ebisa sɛ ɔmo last game ɔmo wura mo Tamale no, nneɛma nkɔ yie, nkɔmɔ sɛ yi ɛna odi etimi yɛde fa. I say also to the players, make an analyze of the last game, and you must learn from it. And I think it is a young team, a new team, and we have a lot of expectations of them. Inside we say a lot of things, but outside we careful to say something because it's a young team and you never know what's happened. I think we must build it up also for the future, that we are a strong team in Ghana, but also in Africa. So for this match, the coming match, we prepared them well, but we did it also the first match to prepare everything what we can do. Ɛnti ano yɛ kɔma no ɔbɔ mmɔden atumi de to dwa. After no ne ebisa sɛ na Sunday game no, ahead of the game deɛ, na ɛno nso ɔbɛka ɔbɔ mmɔden asɛm si na ɔno nso ɔtumi de to dwa. I think it will be not easy because we play at home and we lost the first one. The second one, of course, we want to win, but all teams want to win. I think it will be a nice game also for us to show the fans that we yeah, are ready. Some players have a little problem, but they will solve this week. So I think we are all ready to step in the first 11. And there are a lot of players who have the same level as the players who played, and we must make a choice. But it's always near each other when you're on a bench or sometimes on the tribune. But that is my job to make a choice for Sunday. Nti ano yɛ kɔma ne pɛn pa a yɛfrɛ ne Martinius Kopa no abɔ mmɔdeɛ de ato yɛ agyɛ zampa ɔmo aboaboa mo aba aba bɛwuram no ahwɛ injuries ne adeadeɛ a ɛkokɔ kɔ so a ɔgyere sɛ strong 11 afɔ no a ne players no dodoɔ no yɛ ready. Nti deɛ ɛhia no sɛ ɔno ɛna ɛde right place ɔbɛyɛ no waselect ɔmo ɔde ɔmo bɛkɔ akɔ akɔ gyina mu na ɔmo abɔ adwuma no nneɛma da di mpɛ dɛ amɔ Vincent Atinga Adai, Vincent Atinga abɔ adwuma dɛ ama Dwarf da Accra to folk na ɔba bɛwura mɔ medeɛ ma ne contract no aba na wie a wɔafie ɔno no a ɛdidi di nkɔmmɔ sɛ ne football career no, football yɛ adeɛ a aboa no yie paa sei na ɔbɔ mmɔde ɔde ne nsɛm no ɛgyae. Midi sɛ one or two nneɛma bɛfa midi sogya sogya na sɛ nka midi sɛ one or two nneɛma bɛfa mu ɛna me divert kɔ football, na Nyame adom so football no so no atumi aboa me ɛwɔ nneɛma bebree mu. Biribi a football de, biribi a football nti metumi awura no, like ɛɛ football no aboa me. Ndɛ a yɛ sɛ me guide obi no, ndɛ mbom no sogya ni a ayɛ sɛ ɔguide because ɛkɔbɔ match se a sogyafoɔ ɛ guide bi a metumi awura sogya no, ɔbɔ no bɛgyina gate. Football no aboa me. Football no metumi aka sɛ ama ma ho nneɛma bebree, ma hyia mpanyinfoɔ a mpanyinfoɔ, big big mpanyinfoɔ because of football nti ama me ne ɔmanpanyin koraa ahyia. Medi sogya sogya na sɛ nka medi sɛ one or two nneɛma bi bɛfa mu ɛna me divert. Nti ano yɛ command no Vincent Atinga de abɔ mmɔde de to dwa kyerɛ sɛ kɔ sɛ sogya no kɔ kɔkɔdi nanso no baako mmienu bi baaba bɛwura ma ne nyinaa no ɛma ne divert a ne waba aba bɛyɛ football a football no ɛyɛ ade aboa ne yie papa. Korɔbea Kumase Asante Kɔtɔkɔ nnora ɛwɔ Padwo Park, ɔmmɔ mmɔde ama training no ɛtumi ɛkɔ so anaa no ɛden pa na anɔpɛ yi ɔmmɛsi akɔ training yɛdze after anɔpɛ yi no ɛna squad no bɛba no ɔmɔ bɔ ɔmo akete fie a ɛde ɔmo ani akyɛ mu bibie ni na Saturday game no ɛtumi akɔ so. No a Richmond Lamptey wura mu personal training no ɛtumi ɛkɔ so na mo Ishak Fuseni, Justice Nkuku Blay report ne kyerɛ sɛ Gold Stars game no amo ntumi ɔbɔ bi na nwia nsu so no ɛkyerɛ sɛ ɔyɛ doubtful, nanso ne nyinaa mu no ebi a na ɔbɛ recover in time aba abɛgyama aboa ma nneɛma ada yie paa ɛtumi yɛrɛ amama na no a friendly game bi ɛtumi ɛkɔ so a na ano ɛden yie papa. Ne nyinaa sɛ enuanom policefoɔ no, Zongo Police Station policefoɔ no a wɔn ne Asokwa policefoɔ no na ɛde kɔ ɛkɔ kɔkɔ bɔ ani ɛbaa na wie no na Zongofoɔ no abɔ mɛka no ɛmaako maako 7 ama Asokwafoɔ no ɛtumi ate mu 5. Nti wodwane yɛn ahwɛ a ɔhu sɛ Moadu Bɔmpɛ Ronaldo na abɔ mmɔden a free kick no ɛba ba bɛtɔ a convert no a menya no. Nti ɛsɛ Ronaldo bɔ two goals a na ano ɛden paa no ɔsan yɛ assist then Luther. Oh, ɛnura ɔsan yɛ assist two. Nti ɛnura first half no na Asokwa polisifoɔ no ahyɛ five. Na yɛ 5-2. Oh, okay, na ɔmo bɛ tete sɛ ɔmo. Second half ɛna Zongo Police Station yɛsɛ ɔmo coach no tactically ɔvary nneɛma kaish. Ɛna ɔmo bɛ tete hyɛ wei mu bɛ tete hyɛ ɔmo 7-5. Ninja mo asa mo mo de mo ɔfɛ. Ɛno kura Zongo fo no, ɔmo wɔ key player bi wɔ ɔmo bi wɔ Erikus. Ah, onipa no. Ah, ne yɛ sɛ wɔ duty. Ah, nti wɔn ntoma abɛbɔ bi. Wɔn ntoma mo bi. Ɛna Ronaldo ayɛ adwuma no. Ronaldo ayɛ adwuma. Ronaldo ne ma ka ne ho asɛm akyerɛ wo. Kewura, fa me kɔ amanɔne, fa me kɔ amanɔne, why, fa me kɔ amanɔne. Right, ɛberɛ no ase aso no anɔpa yi na yɛbɛ breaking it down na yɛatouch it down na yɛaknocking it down. Yɛnya adagya gyagya mu yɔmpɔ no anɔpa yi ɛwɔ amanɔne nsɛm mu di ama mo. Yɛnhyɛ aseɛ mfiri UEFA Champions League ne nua ketewa yɛfrɛ no UEFA Europa League no. Ɛnora games ahodoɔ tumi to dwa. Hyɛ no nso sɛ 2023-2024 officially ɛnora ɛtumi ɛhyɛ asɛ match day one sɛ na results no esi kɔɛ. Ɛnora piem a team a yɛfrɛ no A Union SG, ɔmo tena fie ne Toulouse from France ɛde pem so ɛba na wieɛ na akɔ 1-1. Ɛno akyi piem wɔ LASK, ɔmo tena fie ma Liverpudlians no, Liverpool team no ɛtumi kɔ away ɛkɔ win 3-1. Aberanteɛ fɛn Darwin Dashi Nunes ɛbɔ penalty de to atena. Ɛno akyi Luis Diaz ɛde baako ka ho ansa na Mo Salah, the Egyptian king, ɛso de baako ka ma no kɔ mmiɛnsa. Aberanteɛ Florian Flecker ɛnya consolation goal ɛde ma LASK ɛma game no ba no na Liverpool ɛwin 3-1. Na hyɛ no sɛ after the game, Klopp ɛ Liverpool boss ɔkasa ɛfa the competition a Liverpool fo ɛbɔ no ho. Nkurɔfo fi sɛ Europa League no ɛfo na mmom wakyerɛkyerɛ mu sei. I know how the world is, and I know that people expect us to fly through this competition. That will not happen. It will not happen. It will not happen. The group stage will not happen. In the knockout stage will not happen. So we have to dig into it, and that's what we did. Oh, well, massive learning curve tonight. The opponent Ɛno yɛ nsɛm a Klopp ɛde ato dwa. Deɛ ɔreka nyinaa no sɛ nkurɔfoɔ fi sɛ Europa League no ɛyɛ competition a ɛyɛ easy ɛdema Liverpool sɛ nkɔm wura mu a win win wɔn akɔgye. Wɔsi masa adeɛ no nkɔ obi afuom ato ahyɛ so anaa wo mpewa. Ɛyɛ competition bi emu yɛ tough sɛdeɛ nkurɔfoɔ adwene nyɛ saa na bɛkɔ. Ɛno akyi no, so far Liverpool boss a yɛfrɛ no Klopp watumi ayɛ abakosɛm. Abakosɛm no sɛ in the history of Liverpool, waba bɛ the first manager watumi areach 50 wins ɛba European competitions a so far 50 wins ɛna wanya wawin games mako mako 50 ɛde ama Liverpool ɛba Europe a ɛno ɛde ɛda ɛde ɛma mo. Yɛnwura mu another games ɛsan to dwa. Wowura mu a Rennes ɛtena fie no Maccabi Haifa ɛde pem so ba na wieɛ na Rennes awin 3-0 ɛde atia Maccabi Haifa team no. Ɛno akyi pem Panathinaikos a ɔmo kye Villarreal ɛhyɛ ɔmo 2-0. Ɛno akyi wura mu a Servette ɛtena fie ma Slavia Prague ɛbɛhyɛ ɔmo 2-0. Ɛno akyi no pie mu a ɛtumi FC Sheriff ɛtena fie ɛma AS Roma ɛbɛhyɛ ɔmo 2-1. Hyɛ no sɛ aberanteɛ Kiki Gabi ɛhyɛ no own goal ɛma nneɛma kɔ adi ma Roma, ɛna Nana Mpaboahene Lukaku ɛso nya goal ɛde so aso de ma Roma ma no kɔ etu. Hyɛ no nso ɛsɛ Lukaku so far two games, two goals ɛna wabɔ wasi ahyɛ ɛde ama ɛtumi fɛn Roma ɔmbɔ bɔ ekuo no. Ɛno yɛ good news ɛfiri Lukaku ɛne Roma so ɛba. Ɛno akyi nkɔ Alonso team a yɛfɛ no Bayer Leverkusen, ɔmo tena fie no team a yɛfɛ no BK Hacken ɛna ɛbɔ yɛba na wie na Leverkusen akyerɛ sɛ afi ɔmo afe ɔmo hyɛ 4-0. Aberanteɛ Florian Wirtz ɛhyɛ ego no baako, Amin Adli ɛde baako ka na Victor Boniface ɛso hyɛ goal ɛna Jonas Hoffman ɛde baako ka ho. Na aberanteɛ fɛn ɛ Florian Wirtz no, aberanteɛ no so far opɛ mu Alonso ti fɛ Leverkusen a ɔbɔ adwuma this season, six games a team ɛfɛ Leverkusen abɔ, wɔn nkɔ ahyɛ three goals, wɔyɛ four assists. Ɛno akyi Nigeria ni aberanteɛ a yɛfɛ Victor Boniface, ɔno so far wɔfiri a team ɛfɛ no Union St Gilloise ɛbaeɛ no, so far six games a Leverkusen abɔ, ɔno nso atumi ahyɛ goals mako mako six a wɔyɛ assist three. So far piem a na sɛ nkurɔfoɔ sɛ bargain ɛdema team a yɛfrɛ no Leverkusen efisɛ de just €20 million ɛna kɔfa Victor. Boniface ɛde no baeɛ a, so far three assists, six goals ɛna watumi ahyɛ. Ɛno yɛ Deba Alonso, ɛyɛ manager bi sɛ opiem a clubs akɛseɛ wɔ wiase nyinaa no, ɔmo apencil no, ɔmo ashortlist no ɛsɛ adwumasofoɔ bɔdema Leverkusen no obi anya na wɔpɛ ne nyinaa sɛ so far six games a wɔde Leverkusen abɔ no, wɔawin mu F5 ɛna wadraw mu 1. Ɛkyerɛ sɛ adwuma no wɔbɔ bɔ goals a wɔmatumi ahyɛ goals mako mako ɛyɛ 25, ɛna wɔahyɛ just 5 goals ɛde atia Leverkusen. Ɛno yɛ Alonso no. Ɛno akyi pia mu a, Qarabag ɛtena fie akyi team a yɛfrɛ no Molde, ɛhyɛ ɔmo ɛka baako, ɔmo ntomante. Ɛno akyi, West Ham United akyi ɛteam a yɛfrɛ no ɛbaka Topol Topola, Baka Topola, ɔmo kyi wɔn, ɛhyɛ ɔmo ka mmiɛnsa, ɔmo tɛ ɛka no baako, na aberante a yɛfrɛ no Nemanja Petrovic ɛhyɛ no on goal. Ɛno akyi na aberante Mohammed Kudus, Ghana ni Kudus no, ɛso anya ne first goal ɛdema West Ham United abira ɛbɛyɛ second goal ɛma ɛbɛyɛ kama ansa na Thomas Soucek ɛso de baako kam na akɔ mmiɛnsa. Na pm after the game, Mohammed Kudus ɛkasaeɛ for the magical night a wɔtumi anyaeɛ. Ɛno adwuma de ɔbɔ bi a yɛnte nsɛm a Kudus ɛde to dwa. All round. Yeah, but I think in the first half we had most part of the game, but we couldn't create a lot in the final third. And then, yeah, we knew we had to better that in the second half. And you could see we created a lot of some good chances in the second half. So we just build on that and then focus on the next game. In the first half, we could see that TSC had their strategy. We knew how they were going to play. They stuck to it really well, and they caused us a lot of problems, didn't they? Yeah. Like I said, they are a very good team, so we prepared for them as well. But yeah, we were ready for whichever the game would go. So, because we had a principle that we had to play with, and then that was it. And then hopefully it worked, and we got the 3 points. Ɛno ɛyɛ Ghana ni aberanteɛ sɛdeɛ mmaayewa no pɛ n'asɛm, yɛfrɛ no Kudus Day, Kudus Day. Na sɛ Kudus no nora adwuma deɛ ɔbɔ obi ma woyɛ Ghana ni na wohwɛ West Ham game no nora na wankasa w'ani agye akɔ ɛde ama no. Ɛno ɛde ɛbɛ ɛde ma. Ɛno akyi no, Olympiacos ɛtena fie ɛma Freiburg ɛbɛkyi no ɛhyɛ no ɛyɛ 3-2. Ɛno akyi pie mu ayɛ asa ɔmo ne Olympique Marseille ɛna bɔ ɛnora ɛyɛ game bi a drama ɛna esim. Aubameyang, sɛ wonim baabi a Aubameyang wɔ a, ɔwɔ France, ɔbɔdoma Olympique Marseille. Ɛno abrɛ Jonathan Clauss ɛhyɛ goal de ama Marseille na aberanteɛ fɛ no Aubameyang ɛde two goals ɛɛka ho ama bia yɛ kama, ɛkɔyɛ 3-3 wɔ mu game no. Na yɛntwɛ fans no, ɛno a Ajax ɛwɔ Amsterdam, ɔmo fans no, Olympique Marseille fans no, ɛno a na ɛsɛ wɔn nsa ɔka kyerɛ edu saa mmerɛ Europa ne Conference League hɔ no, supporters no sɛbi ɔmo tumi di nsɛmhunu ɛnyambrasɛm no a Ajax fans ɛwɔ Amsterdam ɛna ɔmo ne A team a yɛfɛ no Olympique Marseille fans ɛna ɔmo de abɔ mpepa pepa. Ɛno akyi, Brighton wopia mu wɔ England a ɔmo kye nkurɔfoɔ Premier League mu di ɔmo asɛm. Ɛno ɔmo tena fie ma team a yɛfɛ no AEK Athens ɛbɛhyɛ ɔmo 3-2. Hyɛ no nso ɛsɛ AEK Athens ɛno a ball possession ɔmo nya just 31%, ɛsɛ ɔmo de win ɛyɛ 3-2 ɛde tia team no. Na Brighton ɔmo akɔ the first debutant a ɔmo yɛ English club a ɛba Europe, ɔmo first time ɔmo bɔ ɔmo opening game, ɔmo etim lose yɛ. The last time ebi si yɛ no ɛyɛ 1994 1995, Blackburn ɛna ebi tu wɔn. Ɛno ɛdeɛ ba na aberante a yɛfrɛ no Ansu Fati, ɔno nso fa game ɔbɛhyɛ asɛ dɛm Brighton bia no na ɔmo nso lose. Ɛno ɛdeɛ ba, Sparta Prague ɛtena fie atwa ɛyɛ Aris Limassol ɛka mmiɛnsa mom tɛ ɛka no mmienu. Rangers ɛso tena fie atwa ɛyɛ Real Betis ɛka baako mo ntwante. Yɛntwɛ Betis fans ɔmo ne ɛ Rangers, Rangers fɔ sɛ ɔmo fans no ɛne Betis fans ɛtumi yɛ agreement, ɔmo arrange yɛ ɛso ɔmo wɔ street fight. Ɛwɔ sɛ fans no ɔmo hyɛ street no, ɔmo ko ntɔkwa. Ɔmo Rangers fans na aba abɛpie mu a ɛwɔ street no so a ɔmo hwehwɛ a team a yɛfrɛ no Real Betis fans a yɛfrɛ United Family a ɔmo hu ɔmo. Ɛno na ɔmo twɛtwɛ ɔmo hotel hɔ na ɔmo kɔ hotel baabi a ɛyɛ Real Betis fans no, ɔmo hu ɔmo ana Betis fans no dwaneeɛ ɛkɔ siesieɛ ɔmo so ɔmo na ɔmo so ɔmo bɛto ɔmo akyi, ɔmo abo wɔn. Ɛno ɛ Rangers supporters no deɛ furo bɛɛ di ma mu no. Na ɛno akyi, Atalanta ɛne etu ɛno Rocco ɛna bɔɔyɛ ɛbɛn Atalanta twa Rocco 2-0. Ɛna Sturm Graz ɛte fam a Sporting CP ɛbɛhyɛ mu 2-1. Ɛno yɛ results ɛto dwa di ma mo. Na apiem ɛwɔ ɛ Conference League no a ɛno so wokɔ ɛ Genk, ɔmo so attack Fiorentina ɔmo bus no. Ɔnsɛ Fiorentina team bus no ɛso yɛ sɛ ɔmo no ɛkɔ akɔbɔ adwuma, ɔmo de asomdwa na ɔmo de kɔɛ ɛma Genk eteam no etimi attack. Attack wɔn mo. Ɛno ɛdi esi a yɛgyegya mu ɛde ama mo nɛ ɛwɔ dwumadie no so. Yɛnwura mo Barcelona abranta Leandro Balde. Good news ɛne sɛ ne contract am de tu anim no, ɛsɛ after international break ɔbɛsan no ampa wa extend ɛde ama Barcelona ɛkɔsi 2028. Na abranta hyɛn sɛ release clause no ɛyɛ €1 billion. Sɛ ɔpɛ sɛ ɔkɔfa no a, sika wobɛtua no, na ɛnura na yɛ special day ɛso ɛde ma no. Na ɛnura ɔsign no contract no ɛma bɛyɛ kama no, wɔde nsɛm bi ato dwa na yɛmfili ɛkakra. Molt content, al final és una recompensa del treball que porto fent tota la meva vida, al final ja porto 13 anys al club i, bueno, molt content per tot. Bueno, per mi és tot, com he dit, porto 13 anys, porto des de que tinc pràcticament memòria, tota la meva vida aquí. Just 19 years of age, wɔse Barcelona team no from youth system no ɛna ɔne nam mu a na waba na ɔbɛbɔ adwuma no ni agye Barca pɛw a na wobɔ adwuma no. Barca ka sɛ extend a, wontim ka sɛ wontrɛtrɛ w'ahyie no. Ɛno yɛ nsɛm a 19 year old boy wɔbɔ left back ma Barcelona no ɛde ato dwa di ɛma mo. Na akɔde no ɛfrɛ no Lamine Yamal, ɔno nso yɛsɛ so far ne renewal no ayɛ dene. Ne nyinaa no sɛ ɔpem a ne papa ɛpɛ sɛ nkɔfiri Barcelona, na mmom wura ne maame ɛne ne agent ɛfɛ no Jorge Mendes ɛso pɛ sɛ akwadaa no ɛwini no contract ɛde ma Barcelona. Na mpanyinfoɔ sɛ asomdwe no ɔmo anya nom abua n'ano ama bibia ɛso ɛkɔ yie. Ɛno ɛdeɛ ba na Barcelona ɔmo nso ɔmo awuram aberanteɛ fɛ no ɛjoe Felix, wɔne ɛjoe Cancelo. Saa mmeranteɛ wei ɔnsɛ loan ɔmo bɔ ɛde ma team a yɛfrɛ no ɛ Barcelona. Na deɛ metene sɛ Barca mpanyinfoɔ ahyɛ aseɛ ɛburu nsuo no abu so ɔmo price no. Ɔmo si so fam ahyɛ aseɛ bɔ adwuma no, na ɔmo nso pie mu a aberanteɛ no Joe Cancelo ofiri Man City na ɔmo ate ɛsɛ Man City fo bɛtumi agye €25 million ama wabɛyɛ permanent player ɛde ama Barcelona. Ɛna aberanteɛ fɛ no Joe Felix no, ɔno nso deɛ metene sɛ team ɛfɛ no Atletico Madrid fo pɛ €80 million. Barca fo nso ɔmo de bɛyɛ 54 ebɛtumi akɔ akɔhwɛ so ɔmo nsa bɛtumi aka. Na ɛno ɛdeɛ ba na Diogo Godin wokasa play wɔ Atletico Madrid ɛna Uruguay wɔn akyire hɔ, wɔsɛ akora fɛ no Jude Bellingham. Hey Jude, wɔse boy na surprise no papa. Opia mu Real Madrid no, so far goals a wɔhyɛ, wasettle in, obi a bɔ nama deɛ obi a so bɔ naba so. Ɛno ɛnsɛm efiri wɔ Harry Kane. Wonim sɛ abira asɛm anum no, team bi from Saudi Arabia yɛ from Al Hilal ɛka kyɛn no sɛ ɔmɛgye €100 million a year, every year bi ɔma no €100 million for 2 to 3 years. Ɔmɛgye no ɔmo adwuma nfama Al Hilal bɔbɔko no. Ɛna Harry Kane ɛreject yɛ a wankɔ. Ɛno ɛdi furo ɛba yɛde ɛma mo. Opiam Al Nassr bɔbɔ eko no, ɔmo president a yɛfɛ no ɛyɛ n'asɛ opiam a ɔpanyin a yɛfɛ no si Ronaldo ne Al Nassr bɔbɔ ko no. Ɛno apiam wɔ Saudi Arabia na ɛyɛ ɔmo ɛyɛ national day. Na ɔmo Saudi national day no, ɔmo ɛdress kamakama. Hwɛm sunkum alewa Ronaldo ne dress na ɔde nam mu ɛne bibia wɔkɔ a Sadio Mane ɛne other players a aka ɔmo dress yɛ ɛma nkramofoɔ ataade no ɛne ɔmo duku ɔmo bɔ ɔmo ti no, ɛwɔ sɛ no ɔmo nyinaa yɛ kama. Ɛno yɛ transitional attire ɛna ɔmo timi hyɛ yɛ. Ɛno ɛdeɛ bɛɛde ɛma na awura mu a ɛyɛ PSG president a yɛ Nasser Al Khelaifi. Owura no so epie mu ɛwɔ Morocco. Ɔnsa asase so asi Morocco nti owura no kɔ ɛde ne support ɛkɔ boayɛ ɛkɔ yi bi ɛde bɔɔ mo. Na ɔkɔ ɔde president ɛde Morocco ɔmo football federation no ɔpanyin ɛfɛ no Fouzi Lekjaa ɛtumi hyɛ di nkɔmɔ ɛwɔ Mohammed the Fifth football complex wɔ ɛma bia so yɛ fine. Ɛno ɛde efuro ɛba yɛde mam. Na Victor Roque ɛ Barcelona player na emom onyamaayɛ ɔne mother club wɔ Brazil a team a yɛfrɛ no Atletico ɛ Paranense. Na ɛnura opie mu wɔ Brazil ɔmo Serie A na ɔmo bɔ game against International. Na game no pa no ɛna ɛsɛ Paranense win 2-1. Na game no kɔ so no, ɛna akwadaa no epira mu yɛ kwan a akwadaa fɛn Victor Roque ɛso etim epira yɛ no tak wei ɛna maa no epira yɛ na awɛ player fɛn Nico Hernandez eko pra no. Ɛno akyi no, ɔmo de ne kɔ abɔnten dɛm ti sɛ ɔbɛtumi atena nkyɛn ɛbɛyɛ 3 months ansa na ɔbɛbɔ back a watumi aba back. Ɛno ɛdeɛ te a yɛde ma Barcafoɔ contact sɛ yɛ ɔmo yɛ a ɛno ɛdeɛ ba. Nti kwaku ɛbrɛ no kɔ yɛnyina so na yɛmfa nsɛm no nsi. Na mmom awerɛhosɛm no sɛ Sheffield United ɔmo maa team no ababaawa baako esi aka, just 27 years of age, yɛfrɛ no Madi Ekusak, wawu. Oh. Wɔyɛ footballer na wɔsan ɛyɛ adwuma sɛ marketing executive. Oh. Ɛde ma club just 27 years. Ɔkɔ. Ɔkɔ ɛnura wafiri. Nyame fa ne kra nsi yie ɛbɛkɔ Baaluta happy happy birthday nkɔ ɛfa ma Acheampong Emmanuel dodoɔ no ara frɛ no Agabus na Agabus na ayɛ ɔdɔ honourable Nyame nhyira paapa menya no nteɛ dza Sotifi North ɔbɛzɔ ɔba na Jericho electoral area ɔyɛ to aba yi na abɛyɛ Assemblyman so honourable na ayɛ wawoda no yɛbɔ mpaeɛ sɛ Nyame bɛboa na wo dɛ so no abam so special one wura mu mfa ma wo ah, Agabus no no ɛti Emmanuel Agabus Agabus ti yɛde mo pem na yɛwura mu 9:30 kin bɛba abɛtena mɛtena the other side ne yɛwura mu na deɛ aka bi a atoa so kama kama pɛ de aba kwabra kɛse ba na ɔde deɛ aka bi a aba abɛtoa so yɛde ama mo yɛda mo nyinaa ase. Afei na mate aseɛ deɛ nti a wode din pa Natural Health Clinic ho adanseɛ saa no o. Ei Oyiwa, wo nso woakɔhu bi wɔ ho? Me wura gyae gyae gyae. Ɛnnɛ me ulcer yi bɛɛ baeɛ paa ɛna mekae din pa Natural Health Clinic sɛ wose ɛba no ulcer deɛ a ɔyɛ number one. Na meduru hɔ a wɔde aduro kaa me no ohoo ɛno ara ne no mentee hwee bio. Meda Nyame ase sɛ afei deɛ wagye me adi paa. Sɛ obi sɛ ɔwɔ yafunu yareɛ a wayɛ a ɛnkɔ a, meka no pɛn na ɔnkɔ Dimpa Natural Health Clinic. Ulcer biara nni hɔ a wɔntumi nsa. Menhahaa m'ani sɛ ɛyɛ peptic ulcer, gastric, duodenal, acid reflux anaa H. pylori. Hwehwɛ Dimpa Natural Health Clinic seesei a wɔn na ɛyɛ specialist wɔ ulcer yareɛ mu. Enti ɛna wɔanya abasobɔ sɛ ɛhɔ yɛ the best center for the treatment of stomach ulcer. Enti sɛ ɔyam tutu, sɛ wo bo ayere tann ne w'akoma regye wo hwimhwim, sɛ wo ti yɛ wo ya na wo nso wontumi nna anaa w'akyi nso na ɛyɛ wo ya, oh, ɛyɛ wɔn a wɔde both local and international herbs na ɛsa yareɛ. Dimpa Natural Health Clinic wɔ Kumasi Dikyɛm so, ɛwɔ Old Health Insurance Building no ara mu, ɛwɔ Wheelers Towers. Wofiri Manhyia na wokɔ airport no, telephone 0246 744 744 anaa 0245 11 8434. Dimpa Natural Health Clinic, Dimpa yɛ sene ahonya. Dimpa Natural Health Clinic, stomach ulcer, last stop. Paroniye, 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 paroniye. Wama menya ahotɔ, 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 paroniye. Hey, akɔsi aho ngongo o. Na obi a mepie, woda fam birim. Yɛ a wo sɛ wo honam nyinaa yɛ wo ya a, wontumi nyɛ wo hwee. Ɛna afei deɛ wode paroni ɛna adi asabra ne sei. Mese me wura, paroni balm no a wode maa me no o. You see, sɛ mede ma wo na wonnye me nni. Ka na ka bio. But paroni balm yi deɛ, ɛyɛ soronko. Ano ɛnam na ɛbɔ adwuma nso. Oh, m'ani agye paa sɛ afei deɛ woagye paroni balm ato mu o. Papa bi. Ɛneɛ ma menka wo ho ɛ na mema wo backing vocals. Wama manya ahotɔ, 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 ah, paroni ee. Paroni ba, deɛ ɔtena ase kyɛ a na ne sisi akrakyefoɔ ne adwadifoɔ, deɛ ɔyɛ adwumaden, akuafoɔ, adrɔbafoɔ ne afitafoɔ. Sɛ wo sisi anaa w'akyi berɛmo na ɛyɛ wo ya a, anaa wo baabi afirikyie, wohia Paroni ba na wode asra so. Oh, wobɛte ase kenken. Icare Herbaceuticals Limited na ayɛ. Ɛnyɛ na ɛwɔ herbal shops ne pharmacy shop biara mu. Atufo mfrɛ 0530 288 510. FDA agye adwadie nkratoɔ yi atom. Paroni Balm. Mama menya ahotɔ, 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 paroni eh. Toa ɛbɛ yi so. Onipa a yɛnim no awia no. Yɛnsɔ kanea nhwɛ n'anim anadwo. Okay, mmarima a wɔnim Amuzu Herbal Clinic no. Wɔyɛ mmerɛ wɔn pɛ mu a na ɛntumi nnyina so a, wɔkɔ hɔ ma wɔhwɛ wɔn na ahoɔden bi a wɔanya no gyae. Ɛyɛ nokorɛ Awurabena, na mmom meka sɛ wobɛgyaa ma yɛne mmarima yi adi Amuzu Herbal Clinic ho adanseɛ, anigyeɛ a wɔde abrɛ yɛn no. Sɛ me kunu yɛɛ mmerɛ a ɔkɔɔ hɔ baeɛ, difference bi asi fie hɔ. Na aha yɛ kwan ho ntira. Yɛate aseɛ paa. Early ejaculation, severe waist pains, prostate disorders, low sperm count, STDs, stroke, wɔsa no simple koraa. Mmaa, yɛn nso yɛkɔ hɔ kɔnya ayaresa o. Aane, sɛ ɛyɛ mmaa ne mmarima nyinaa ayarehwɛbea o. Typhoid, stomach ulcer, kooko, arthritis, yɛn nan mu ntini a ɛtwetwe yɛn, sciatica, ne nyarewa nkae. Ultra modern lab ɛna ultrasound scan yɛ a wɔde yɛ nhwehwɛmu ansa na wɔama aduru a ɛbɛgye woɔ. Wɔwɔ Tafo nhyiaeɛ so, Amuzu Junction, ɛbɛn Moro Market. Afei Achimota, Christian Village, opposite Puma Filling Station. Ɛna Sunyani Area 3, frɛ. 0247 77 67 43. Amuzu Herbal Clinic. Mawuji Hiochalɔ. Otu. Otuo Sika Rural Bank. Yɛagye nkwa baako pɛ wɔ Rural Bank mu no no, mfie dodoɔ ni na wɔasom yɛn. Na yɛn nso yɛka sɛ, yɛda yɛn customers nyinaa ase sɛ mode mo sikasɛm hyɛ yɛn nsa sɛ yɛnhwɛ so yie mma mo. Afei deɛ, Otuo Sika Rural Bank, yɛse save more na nya sika no more, na yɛn nso yɛnsom wo more. Ɛyɛ more more, anigyesɛm nko ara. Otuo Sika Rural Bank, ka hunu sɛ yɛwɔ current account, savings account, fixed deposit account, susu account, yɛwɔ infant minor savings account. Yɛse save ma wo mma no daakye na mfasoɔ botwo na ɛbɛba ho. Yɛwɔ packages bi te sɛ abɛn adwumayɛfoɔ bosea, woto susu wɔ yɛahyɛeɛ no ne yɛhwɛ ho de ma wo bosea de di wo dwa. Yɛwɔ commercial anaasɛ business loan, funeral loans, adwumayɛfoɔ a mo akatua mmaeɛ no mobɛtumi abɛgye bosea wɔ yɛahyɛeɛ. Yɛwɔ micro anaa group loans de ma nnipa bɛyɛ mmiɛnsa de kɔ. Wei no ɛyɛ collateral free na nsiho no nso deɛ ɛho Hwɛ sɛ aberewa nanteɛ. Abɛɛfo kwan a yɛfa so san ne sika nyinaa no, ebi kɔ so yɛ asoɛeɛ, Western Union, E-Switch, iTrans, Mobile Money Transfer bi te sɛ Ghana Pay, MTN MoMo, ne deɛ ɛkeka ho nyinaa no wobɛnya bi wɔ yɛn asoɛeɛ. Abra ɛmfa ho ne sɛ w'account wɔ Otuo Sika Wura Bank. Otuo Sika Wura Bank yɛwɔ Kofi Ase, Mampɔn, Sɛpɛ, Adwira Abɔfoɔ, Makro, Nkenkansu, Dɔkta Mensah, Soame. Frɛ yɛn wɔ 0504 842 957. Otuo Sika Wura Bank. Wagye nkwa baako pɛ wɔ rural banking mu. Wohwehwɛ sukuu a ɔde nyamesuro ne suban pa tete mmɔfra anaa? Ɛnneɛ mekamfo Integrity Keepers School de ama wo. Dɛn na ɛda nsow wɔ sukuu yi ho? Sukuu yi wɔ akyerɛkyerɛfoɔ animuonyamfoɔ a wɔakwadare wɔ nimdeɛ mu. Wɔde nyamesuro ne aboterɛ na ɛkyerɛ mmɔfra adeɛ. Ɔsan nso wɔ abɛɛfo mfidie a ɛboa ma mmɔfra sua adeɛ. Bio nso, wɔwɔ dwumadie a wɔde agu akwan boa da mmɔfra dom akyɛdeɛ adi. Ɛne sɛ, wɔyi da baako si hɔ ma mmɔfra da adwuma a wɔpɛ sɛ wɔyɛ no daakye. Akwasi Broni bɛka sɛ, Career Day. Afei nso, sukuu no wɔ gyidie wɔ koroyɛ mu. Ne saa nti, wɔma mmɔfra no nyinaa akwanya ma wɔda wɔn adom akyɛdeɛ adi. Ɛnyɛ saa sukuu yi ara na wɔdii kan wɔ 2020 ne 2022 BEC nsɔhwɛ wɔ Kwadaso abatoɔ mpɛsoa so no anaa? Aane o, me nua. Akwanya wɔ hɔ ma me mma no anaa? Aane, wɔgye mmɔfra a wɔadi mfeɛ mmienu de rekɔ, mekyerɛ, crèche, kɔsi JHS. Sɛdeɛ wo ba no teɛ biara, fa no bra Integrity Keepers School na wobɛhu nsakraeɛ soronko wɔ n'adesua mu. Wobɛhunu sukuu yi wɔ Asuabu Asnit Flat akyiri hɔ, mekyerɛ IPT Nantwani ase kwan no so. Frɛ mpanyimfoɔ wɔ ahomatorofoɔ yi so. 0553 4088 98 anaa 0547 10 7443. Integrity Keepers School. Yɛda mo fua. Integrity Keepers School. Ɔsoro nimdeɛ. Ɛyɛ so. Ɛna afei nso ɔsoafoɔ a ɔhwɛ dwadie na afei nso mfinidwuma soɔ no ɔne ne soafoɔ abɛdi akyire. Me wura, makye anɔpa yi o, Wadaroma. Patrɔ megye wo so. Me wura, na w'apɔ mu te sɛn? Oh, Nyankopɔn adom me ho yɛ. Wadaroma, anɔpa yi deɛ yɛsɛe wo berɛ kakra na woaboa yɛn. Woate sɛ ekuo bi a yɛfrɛ wɔn sɛ Occupy Ghana sɛ wɔrekɔ Yisi atenaeɛ Efisɛ kwan a Yisi ne Ghanafoɔ redi no nkɔ yie nti, wɔkɔyɛ wɔkɔyɛ nneɛma kakra na ɛno akyi koraa no, ɛno a deɛ ɛkɔɔ so wɔ Jubilee House hɔnom no, Adaworoma, ne nyinaa no woka bɔ mu a, anɔpa yi wobɔ no pɔsɛn paapa? Meda ase. Mɛkyia atiefoɔ. Mefiri sɛ Adaworoma. Yɛn nuanom a wɔyɛ Ghanafoɔ a wɔpɛ sɛ wɔyɛ yɛkyerɛ wɔ nneɛma bi a sɛbe wɔn ne aban nya adwene anaa wɔn adwene mu nneɛma bi kɔ so a wɔmpɛ no. Wohwɛ yɛn constitution no a, Article 21, wokɔ read hɔ yi a, I mean 1992 Constitution of Republic of Ghana no, ɛma obiara ho kwan sɛ ɔbɛka n'adwene, na ekuo bi aboa n'ano nso a, wobɛtumi de wɔn akɔhyɛ mu. Sɛ being just assembling the people or being sɛ demonstration na provided sɛ bi a wafa kwa papa so na adwemmɔne bi anta akyiri anaasɛ wonyɛ biribi a ɛyɛ in contravention with the law of the state. Na me nuanom no, ɛne sɛ yɛ a na yɛka saa adeɛ wei da biara, but wɔn bɔ nkurɔfoɔ kwaadu. Ɛyɛ me nwanwa sɛ me menya akwanya ne panyin a ɔda wɔn ano ɔkasa mafoɔ no ɛkasa wɔ Joy News, I think ɛnura akyi anwummerɛ, sorry, na ɔno ne nsɛm a ɔwerɛ si yɛ no koraa deɛ, wanka yi si asɛm biara wu. Deɛ ɔkaeɛ ne sɛ deɛ ɛdi nkan, corruption akyɛ sɛ nkese deɛ Ghana corruption deɛ ɛtwam, ɛna nsɛ deɛ ɛtɔ so mmienu nso, wɔn sɛ economy, sikasɛm ayɛ den. Nneɛma wei titiri a wɔgyina so yɛ wɔn adeɛ no, na corruption asɛm a wɔka no, ɛnyɛ biara constitution. Ɔno koraa kasa, ɔno nso kɔ kootu wɔn ammɔ 21, but ɔka biribi sɛ Ghana constitution no mu wɔn tumi yɛ yɛ kyerɛ. The same constitution no nso kɔ article, I think, 19 hɔ baabi a ɛwɔ hɔ so sɛ mpo yɛkyaagye obi mpo so wayɛ bɔne o, yɛakyaagye ne mpo so wayɛ bɔne no, ɛwɔ sɛ nipa no yɛma no kwan na ɔno nso yɛto so n'anum ɛwɔ court nsa. Na ɛno nso da nkyɛn a, ɔsi obiara nso wɔ ne freedom. Ɛm sɛ constitution ɛsɛ ɔhwehwɛ na adeɛ a mɛka sɛ wobɛhu a, ɛm sɛ wohwɛ 19 article 19 section 1, na article 19, yes, section 1 or article 19 1, ɔsɛ a person charged with a criminal offence shall be given a fair hearing within a reasonable time by a court. Over 19 1, no, 19 2 c a, ɔsɛ a person who two no say a person charged with a criminal offence shall be presumed to be innocent until he is proved or has pleaded guilty. Nti madaworo, me nuanom sɛ wɔn to sɛ obi yɛ corrupt, corruption kyɛn deɛ tie nyinasoɔ na wɔn gyina so. Is it just perception? Ne mi ntumi nkasa corruption ni Ghana na ewiase baabi yɛ corruption bi system bi wɔ wiase. Nti aburokyire kuro so no, yɛn yɛmfa nkurɔfoɔ nkɔ court. Even Tony Blair na ɔyɛ prime minister, I think 2005, 2006 thereabout, he was investigated. Yɛfrɛ bi cash for honesty sɛ ɔrepɛ ne tumi no, adwumakuo akɛseɛ bi ne nkurɔfoɔ maa ne sika na ɔbaeɛ no afa kwati kwan so a memmɔ mu nnwuma bi ɛyɛ corruption. He was investigated. Nti corruption deɛ, ɛyɛ national issue a me me tiri a yɛn nyinaa sɛ yɛ fight tia. Wontumi nka sɛ NPP amanyɔkuo no anaasɛ aban no obiara ho tumi si. Wontumi nka sɛ media a mowɔ hɔ yi obiara ho tumi si. Wontumi nka sɛ NDC obiara ho tumi si. Wontumi nka sɛ police obiara ho tumi si. Wontumi nka sɛ sɛbi judiciary, even nananom koraa, yɛwɔ ɔhene bi a wɔtumi tɔn asase ma nnipa bɛyɛ mmiɛnsa. Sɛbi nyamesom mpo, ɛnɛ wobɛhwɛ a, asɔfoɔ no bi wɔ hɔ a, and if megye di sɛ ɛfiri tetetete, Yesu koraa ka sɛ yɛwɔ adiifoɔ atorofoɔ, ɛwɔ Bible mu a bi yɛ sika nti na wɔn nam. Nti yɛnim sɛ yɛ ɛka nipa su mu a ɛnkɔs wɔ ebi agenda anaasɛ ebi koraa wonni agenda, but wɔnte nneɛma bi ase yie because of bi a public ɛyi, ebi a perception anaasɛ tɔda social media yi, obi tumi twerɛ adeɛ fo obi ho a ɔno atim sɛ adeɛ no koraa no ɛni basis, anaasɛ ebi koraa asɛm no yɛ ampa baasi ampa sɛ nea ɔwɔ kan a yɛwɔ mmerɛ atumi kyerɛ sɛ ɔman wei, nipakuo wei, adwumakuo wei anaa nipa titiri wei, sɛbi yɛdi n'asɛm aka sɛ ɔyɛ korɔmfoɔ, because constitution ɛma ho kwan sɛ yɛkyerɛ no. Constitution no sɛ gye sɛ nipa no sɛbisɛbi yɛatoto n'anum na ɔno agye atom anaa yɛboa no fɔ. Nti deɛ ɔwu ntumi nyinaa yɛse yɛse so sɛbi nkogyaa wɔ yere. Me feel sɛ we need to look at all these factors very well. Deɛ ɛtɔ so a ɛyɛ very important a ɔsɛ yɛhwɛ, me mmiri sɔ paa, but me spare me sɛ ebi ama yɛn nkasa nkɔ akyiri. Ɛne a ehia paa yɛ yɛsi kasɛm nhyehyɛeɛ. Ɛbɛatwa ɔte me nka. Nka paa wɔn abo. Yɛsi kasɛm nhyehyɛeɛ no Ghana ha, baabi a meka me ne wo kasa yi, politics yɛka paa actively actively. Me ne ɔman dada no nyinaa, sɛbi His Excellency former President Mahama, ɛne na tena TV so debate. Nti you know that the quality and then the duration and the experience in politics I have. Problem baako a ɛwɔ paa wɔ ɔman mu ne sɛ yɛntumi nka nokorɛ. Ɛnyɛ obiara but nipa dodoɔ no ara. Obi a ɔkasa biara wɔ underlying interest. Na nka yɛn nuanom a wɔn nso wɔn nyɛ NDC, me NDC foɔ a ɔyɛ sɛbi dede sɛ NPP yɛ corrupt a, ɛnfa me ho. Ɛfiri sɛ NPP wɔ opposition, saa na ne yɛ so yɛyɛ wɔ mu. But ɛno mpo no, do we have to continue this and recycle problems no for over 30, 40 years, the same problems ne challenges ɛno ara na ɛraise, sɛ meboa a. Enti yɛntumi nnyae nnuru point bi ne yɛnka sɛ yɛpɛ sɛ yɛ move ɔman yi on. Nea ɛtɔ so a ɛyɛ me nwanwa yɛ wɔn a wɔyɛ ebi a doctors, professors, degree holders a wɔn nso wɔn deɛ eh, opinion hwan hwan leaders, eh, civil society, the media practitioners, some of them or some of these actors wɔn ato Nyankopɔn atwene. Adeɛ yɛ ee koraa na ɔde nam because ebi a ɔwɔ interest bi ma ɛwɔ NPP mu anaa NDC mu nti na ɔdi si do public. Obiara ni hɔ ɔte Ghana hɔ ɔbɛka kyerɛ sɛ Ghana nyɛ den. Obiara ni hɔ. Ghana deɛ ɛbɛyɛ dɛ sɛ nyɛ den. Na mprakye o, yɛwɔ kuro bi a ɔwɔ siesie yɛ kuro no wɔn ho atɔ wɔ mu. Kuro bi a wɔn ho atɔ wɔ mu a COVID ɛbaa yɛbɛsi nnɛ wɔn deɛ ɛhɔ yɛ heaven. Robert, da biara meka a, memfa Ghana ntoto UK ho. UK, meka Ghana ne UK a, England a, anaa Englesi a, deɛ meka ne sɛ, wɔn na na wɔyɛ colonial masters. Wɔn na ɛkyerɛɛ nneɛma bebree. Seesei we depend on them. Yɛte Ghana yi, biribiara, wowɔ baabi a wote a ne meka sɛ yi, biribi a ɛwɔ biara wokra firi amane no. Na sɛ baabi a wokra wo nneɛma firi, baabi a wo na depend on them, yɛn ho kye yɛn a, wɔn contributions a wɔde ma World Bank ne IMF ne adeɛ, ɛne yɛn yɛnya bio. Saa kuro no, ɛnnɛ ɛte sɛn? Nneɛma boɔ te sɛn? Na wokɔfa wo nneɛma firi sɛbe Central Region na ade ba ebi a Aboburushi Market anaa Adenta Market wɔ Greater Accra na ɛbɛtɔn. Na Central Region wɔn nneɛma no boɔ ayɛ den, biribiara kɔ fam wɔ hɔ asɛe a, Wo nneɛma no wode ba Aboburuhyi anaa Madina anaa Adenta a, nneɛma no boɔ no bɛyɛ dɛn? Ɛbɛkɔ so mpo mmɔ. Nti mesrɛ mo, monkɔhwehwɛ develop economies no a yɛne yɛdaa wɔn mu because ɛyɛ import driven economy. Ɛyɛ one of the major fundamental challenges of this country a aban biara ba ɔka ho asɛm but yɛntumi nyi mfiri hɔ. Which ɛno koraa mewɔ ho issue but I don't want to go in there because they say mɛka papa biara defende n'aban a wokɔ ka asɛm baako pɛ koraa a ɛyɛ nokware kwan so a ɛyɛ the truth to, to show some sort of neutral position on some of the national issues a na wo yɔnko MP ɔyɛ NPP ni na wakɔka te hɔ no na ɔde akɔ panyin bi hɔ akɔsɛe wo. This is the country we live in. Not necessarily sɛ yɛpɛ ɔman no yie gidigidi biara as a people but ɛsɛ individual interest no yɛ too much whether NDC or NPP or anybody. Mo mo media yi so saa mobɛ interview obi ɔbɛkyerɛ nneɛma nyinaa mu na wakɔka te baabi a that is not even the context he was speaking na ɛno nso akɔyɛ asɛm kɛse nti na obi kasa kura no osuro open ade nni hɔ na nka yɛka yɛka paa honestly speaking nneɛma a ɛkɔ so Ghana no sɛ obi osuro Nyame a onim de nyɛ sɛ ɔyɛ ignorant anaa wahyɛ da intellectual dishonesty a ɛnyɛ country specific. Monkɔ kyɛke Engiresi ɛyɛ England baabi a yɛne yɛkra nneɛma firi no base rate a ɛyɛ major component of interest rate te sɛ Ghana base rate no ɛ increase over 1800% from about 0 point I think 75 or 45 to about 4.75 or 5%. Go and check. Ebi nsi in the history of the country da. Within 4 months, nurses, teachers, doctors, aviation, magistrate court, railway workers, medical consultants, wɔn nyinaa kɔ strike. Nneɛma boɔ ɛn move about 300%. Na baabi a ɛkɔfa yɛ nneɛma firi wei nyinaa to wɔn a yɛn ne yɛn ho bɛtɔ yɛn. Ɛno da nkyɛn a COVID nkurɔfoɔ a nte aseɛ no ka deɛ wɔn pɛ. Da bɛn na Ghana ha biribi ato yɛn ɛyɛ ahokyerɛ a aban bi si obiara ntena fie nso metu wɔn ka. Ɛne deɛ yɛwerɛ fie o. We don't talk about that. We don't talk about that. We had the friend impaired productivity for over 22 months in this country. Impaired productivity, a natural situation a ama ɛno nti no sɛbi nkurɔfoɔ ntumi nyɛ adwuma. Private sector eyi nipa over 40,000 adi wɔ kurom a COVID ne nti ɛma aban revenue ɛfall. Yɛnya revenue shortfall of about 11 to 12 billion, 11 to 12 billion ɛwɔ kurom ha. Yɛsɔ already koraa no yɛne taxes yi yɛntumi nyegye kɛse. The whole country wɔn tua etua direct tax. Ɛyɛ about 2 million out of about 32 million Ghanaians. Ghana tax leakages wɔ kurom ha, corruption from the top through GRA nom ne steps nom, businessmen no nso under declare wɔn goods. Yɛwɔ haw bebree. Ɛno no, you cannot attribute that to even one particular government because national issue a obi edi saa nsɛm na ɛmfata na ɛboɔ ɛsɛ ɔman. Eti ɛsɛ wɔn nyinaa yɛtumi consider ne hwɛ ansa na yɛde nokorɛ ato deɛ da. Me ne wo kasa yi, wei nyinaa akyi no, wontumi nka sɛ Akufo Addo aba anyɛ nneɛma bebree. Hey, how can you say sɛ free school ɛnyɛ because wotumi tua ɔba school fees a nka nyɛ ɔno a ɛnɛ afe biara kankura average 100,000 ɛna ɛbɛtena fie? Nti sɛ mfie bosome mfie 7 yi nkura they produce about 700,000 youth a sɛ nyɛ school free school yi a nka wɔn ni bie. Nti ɛsɛ wɔn te fie already kura hwɛ ɔman yi maybe your problem with insecurity, young people na edi bɔne n'ano ayi sɔkɔmɔ akyi. Akora wadi 22 ɛna okokun obi no, wadi 22. Woyɛ sure sɛ akora wei ɔbɛhwɛ ne background no, wɔnyɛ nipa biara nhwɛ ne yie ama na nkɔ school papa bi? Eti we need to be very careful the way a yɛpɛ sɛ amanyɔsɛm ti yɛsɛ ɔman no ne yɛyɛ nneɛma mfata because ebinom wɔ wɔn andala menka so wɔn yɛ saa no, wɔn andala interest wɔn yɛ saa. And I'm not saying say issues wɔn raise nyinaa yɛ den. Yɛnka nokorɛ na sɛ ɔpapa yɛ adwuma no ɔhwɛ wo na biribi si na adwuma sɛe na ɔntumi nhwɛ wo sɛdeɛ ɔhwɛ wa ti dadi ma firi fie anaa ɔyɛ ɔbaa so bɛgya ne kunu. But ne nyinaa mu no nso no, ya look, ɛnɛ between Nsawam and I think Nsawam and I think Apagya, ɛnɛ kwan hwɛ Akufo Addo, go and see. Even me a mekɔ nso so nsi nhyiaeɛ so, yɛwɔ places kwan no nyɛ deɛ, but aban bi ani hɔ a since 92 wayɛ akwan ho adwuma sen Akufo Addo. It's a fact, you can go and check. There are a lot, but the problem with yɛne yaban yɛ our inability to develop proper communication and information management framework a ebenya cascading effect. Yɛka cascading effect a, along the social stratification. Me maame sɛ sɛbi ɔnkɔ school, ɛnkyɛn sɛ wɔnyɛ nipa bi kuro onim nyansa sɛn me, but ne nte ase wɔ asɛm bi ho yɛ different from me. Me nte ase asɛm bi ho yɛ different from wo a wote wei. Nti ɔsɛ nka aban no so information management yɛ properly done to make provision for all these groups or classes so that obiara bɛtena asɛm ase yie. Ɛno na nkurɔfoɔ take undue advantage ama na wɔn aka nsɛm a deɛ enim ne deɛ ɛwɔ mu nyinaa no ama aban sɛbisɛbi ɛsɛ. Nti ɛno ɔnabɔ going forward na no kwan bɛ na mo bɛfa But so. the point that I'm making is that as much as sɛ wɔn se wɔn wɔ wɔn nyinyi sɛ wɔn bɛtumi ayɛ kyerɛ no, it should be based on constructive motivation. Ɛnyɛ sɛ kyenkyena a because wopɛ sɛ wosɛ aban no anaa pɛ sɛ yɛtu wo ne anaa pɛ sɛ wohyɛ da yɛ biribi anaa pɛ sɛ woyɛ dede bi. Nti no ɔman sɛ sika manage this situation abere a wɔanim sɛ sikasɛm ho ayɛ den, yɛ nokorɛ. Ɛnɛ mi na woka sɛ inflation within one month ɛreduce by 3% from about 43.1 to about 40.1. Nti kakra kakra ohun sɛ yɛreba yɛreba. Ɛnyɛ easy because the world is facing difficulty. Time a COVID ne war ne maayɛ no na Ghana ka countries ho a for 3 years yɛ grow a obiara ani gye na yɛ interest rate afiri almost 40% to about 20%. Biribiara ne da na kwan mu ɛna nneɛma san start sɛ ɛsɛe because of COVID and other factors. Nti mɛsrɛ sɛ ɛmɛbunu nso nyɛ careful na obi amfo wɔn adwene ani agorɔ amɛyɛ dede anka sɛ obi deceive me into going into areas ne nneɛma bi a ɛmmoa ɔman no. Ɛno deɛ, obi wɔ hɔ a na ɔno awɔ ne personal interest na ɔwɔ agenda, ɔbɛtwe adi n'akyi na wonnim agenda no na ɔde akɔ sɛ. But nea mɛka ne sɛ ɔman no mu ayɛ den deɛ, nokorɛ baabi ayɛ den. Wɔn se capital flight, nkurɔfoɔ ofiri Ghana mepatwa wɔn nkɔ Google 2023 capital flight, the whole world, South Africa ne Egypt no ne ade nyinaa wɔ anim o. Go and check. Yɛka countries a wɔn, even China, big country, and there is globalization, people travel so easily. Nti obi find opportunity a ɛnɛ ofo plane ba Ghana ha busu obi a otu kwan bɛyɛ two three times for the past 3 years. Ɛnɛ aborɔfo ba Ghana koraa sen ten bia. Nti do we say because England economy na say nti na ɔmo ba ha? We need to understand the fact that there is an internationalization and then every human being on this earth looks for opportunity that he thinks as a person ebe suit no. Nti yes, adwuma ho ɔden wɔ ha. Okay. Adwuma nso ho ɔden wɔ baabiara but obi wɔ opportunity wɔ ha a ɔbaba bɛpɛ bɛnya. Obi so ɛnɛ Indians, me ne India bi tena plane mu, ɔse most of their Indians that are making money big time these days are those who come to Ghana. I'm telling you, go and find out. Indiafoɔ na ɛba Ghana ɛnɛ wɔn ba saa they wanna come and live here. Honourable ma me mmerɛ mu kakra wɔ ha sei. Nti mɛsrɛ me nuanom, menkaa sɛ yɛkyerɛ na wɔn yɛ no wɔn nyi nipa. The other aspect so a mɛsrɛ ɛyɛ wɔn nkitahodie with the police. Ɔman no wontumi nsɔre ka sɛ woyɛ deɛ wopɛ biara, ɛne deɛ it's not done. Anɔpa yi yɛne Mmara wɔn wɔ leader ɔman mu. no yɛwura Dramani Selom adi nkɔmmɔ na ɔse adeɛ bi a okay. Hello. Honourable Wadawurama wate me nka? Afei na mate. Mhm. Yɛ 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 mma no ne yɛ nuanom a wɔwɔ Soame Magazine, wɔn su wɔn su no, Wadawurama ɛfa customs ne adeade, wate bi paapa? Wɔn su sɛ bɛ, you see, mente wɔn deɛ no specifically what is happening. Wɔn kyerɛ sɛ wɔn kra nneɛma no firi amanɔne ba ɔman mu a, nhyehyɛeɛ ne kwan bi a ɛwɔ sɛ wɔfa so no, wɔfa so, na mmom sɛ nneɛma no rebɛduru Kumase na wɔn nso amanfoɔ bɛfa bi de afiri wɔn na wɔn nso abɛtɔn a, Woba no ara yɛse hey tua wei tua hundred million wɔ ha ɛkame akɔyɛ sɛ wɔn frustrate wɔn saa nti ɛma business no a wɔsɛ wɔn yɛ no nneɛma nkɔ yie sɛdeɛ wɔn si hwɛ no. Naawɔtwe mu koraa wɔn ayɛ nsɛmtwerɛfoɔ nhyiamudie a yɛn wura Joseph Obeng yɛ ɔyɛ Guta president na ɔka ho a wɔn ayɛ nsɛmtwerɛfoɔ nhyiamu na mebisa sɛ Ɔdawuroma wate a ɛkwan bɛn na Ɔdawuroma yɛfa so a ɛbɛtumi aboa wɔn. Hello Honourable. Deɛ ɛteɛ ne sɛ saa tax nsɛnsɛm no ɛyɛ very complex. I'm being honest with you. Complexity ɛwɔ mu sɛ tax no ɛwɔ deɛ yɛfrɛ no ɛyi ne critical activity path. Yɛka critical activity path a activity bi te sɛ ɛfa sɛ wɔn akɔfo wɔn nneɛma wɔn tɔ afiri baabi kuro na wɔn tɔ firi mu ba no ɛbɛsi Ghana ha no ɛwɔ nhyehyɛeɛ ne mmara a ɛda ho sɛ ɛwɔ sɛ um, wotua tax, ɛwɔ sɛ ɔsan wei, ɛwɔ sɛ yɛ inspect wɔ nneɛma yɛ saa ne nyinaa wɔ hɔ. Na deɛ ɛteɛ ne sɛ Ghana ha firi tititi bɛsi nnɛ nnipa no bebree ni nokware. Wɔn a wɔyɛ tax naa ho adwuma no, tax foɔ no, I want to start from them. Wɔn a manage taxes no, ebi a bodies no te sɛ SERPs ne GRA ne nneɛma nneɛma no, menka sɛ wɔn nyinaa te saa. But yɛwɔ nkurɔfoɔ bi wɔ wɔn mu a wɔn yɛ extremely corrupt. Wei ɛyɛ by perception o, ɛnyɛ sɛ me sɛbe makɔkye obi akɔ court, but that's the perception that there are tax leakages. Ɛno nti no, wɔn nso tumi ne businessmen no bi hyehyɛ ho. Wɔn kɔfa nneɛma ba na yɛ ten koraa wɔn sɛ yɛ five. Nti sese nso no wɔn ayɛ systems ni bebree nansi yɛ menya encounter ni bi. Obi ɔno akɔfa ne nneɛma ɔde afa Togo. Ɔde ba Ghana ha no, na obedu ha na yɛkyee no. Nti me koraa me me bo fuw kakra. No no ɔkɔfa firi aburokyire. Me wie a mɛba Togo deɛ no so because ɛyɛ nsɛm mmienu na asi nansi a wodeɛ me a m'anim. Aburokyire deɛ na wɔde ba no, wɔn bɛduru ha no, sɛ agent no ɔde nneɛma no reba no, Sɛ ɛyɛ containers mmiɛnsa na nneɛma a ɛwɔ mu yɛ bi a 50, 50, 50 a, 150 a, na wa declare sɛ nneɛma a ɛwɔ mmiɛnsa no nyinaa yɛ bi a 100. Nti ɛno nti no, ɔntua tax no. Wɔne nkurɔfoɔ no ahyɛ ho. Nti ɛm sɛ wɔn yaayae na nansa yi no yɛkyekye wɔn. Nti ebi wɔ hɔ a ɛkye na ama because ɔte dadaada no ɔmfactor saa nneɛma no into ne business na ɔyɛ sɛ onim sɛ agyade bi a mede nneɛma 100 ba a mɛka sɛ 50. Ama ɛnɛ yɛkye na na ayɛ sɛ ne ne business no ɛkɔ fam because ɔmfactor saa adeɛ no. Ɛno yɛ one. Deɛ ɛtɔ so mmienu, ɛtɔ da nso a because ebi a tax a watua ne adeɛ no ɛne nneɛma dodoɔ no a ɛwɔ w'adeɛ no mu ɛnkɔ nti no, woduru kwan so a yɛtumi kye wo. Ɛne ɛsan nso wɔ nkurɔfoɔ bi a watua ne nyinaa koraa na corruption nti ogyina no wɔ kwan so na wanya sika bi ama no a wɔsɛ makye wo because yei sɛ yɛsan hwehwɛ wo nneɛma mu na ɛno nso wɔn delay wɔ mu. Eti there are a lot of issues. Look, Togo deɛ na meka no, wɔn baa m'anim nipa bebree o, wɔn de petition koraa brɛ me. Wɔn sɛ yɛayɛ new law bi na wɔn law no wɔn anka ankyerɛ wɔn, wɔn akɔfa wɔn nneɛma, kahuro ne nneɛma bi na wɔn bɛduru kwan so no yɛawie mpo ama wɔn na yɛasan akye wɔn. Nti me koraa me bo fui na me sɛ ah sɛ wɔn yɛ saa deɛ nyɛ wɔn gu nkurɔfoɔ adwuma. So I started following the issue. Papa, me wura asɛm no kɔduru baabi na wɔn di fɔ. Wonim, seesei Ghana ne Togo ne adeade no, wɔn ayɛ mmara bi a sɛ wɔde nneɛma fa Togo na ayɛ connection na aduru Ghana, system no bɛkye wo. Ɛna ayɛ the same way wɔ Ghana akɔ Togo ɛbɛkye wo. Kane no, na wɔn nyɛɛ saa adeɛ no. Nti nkurɔfoɔ tumi yɛ nneɛma bebree. Menim nkurɔfoɔ a wɔtumi ka yɛfrɛ bi goods on transit or re-export. Ɔntua because ɔde rekɔ Burkina anaa Ivory Coast. Ɔduru Kumasi ɛnam ɛrekɔ North wuram baabi a, na wagyina na wa offload nneɛma no afiri car no a ebi a Burkina Faso number na ɛbɔ ho na ɔde agu Ghana deɛ mu abɛtɔn. Nti ama me ne wo kasa siesie, wopa monkɔyɛ investigation. Cable, cable yɛ ɛde yɛ light yi. Cable, pakyɛ wo tie me? Paa wɔn abo. Cable, monkɔ hwehwɛ mu sɛ companies a wɔn produce wɔ Ghana ha no sɛ sɛ bebree gyae akɔ ama yɛyi nkurɔfoɔ adi. Mema de koro ntia. The same cable no a wɔn no produce no, direct cost, yɛka direct cost a, nneɛma a ɔtotɔɔeɛ ne taxes ɛka ho ne n'adeɛ no together ɛne labour woka bom ɛne direct tax, direct price or cost. Saa sika no ɛso sen obi deɛ a wakɔ kra aba, the same adeɛ no o, the same material na wɔn de produce biribiara, wakɔ kra aba no a ɔno ɛretail. Eti sɛ me na meyɛ factory ɛna ma produce adeɛ no wɔ ha a, eh, sɛ me production me de me cost, direct cost a me de produce adeɛ no yɛ 100 cedis a, obi a ɔkɔfa the same thing nso aba ɔtɔn saa adeɛ no retail koraa deɛ efiri wholesale biribiara kɔ last ebi a electrician wakɔtɔ adeɛ no ne hɔ no, ɛbo ɔno no tɔ no no esua mpo sen me production cost. Nti wɔn adwuma no nyinaa egu. Na yɛhwɛ mu calculate yɛ no, wɔn a ɛkɔfa ba no, they don't pay taxes, they don't pay real estate taxes. Na papa, as much as me ne me nua no magazine foɔ yɛ adwene nti wɔn asɛm mu yie nti na ma yɛ careful ne ntumi kɔka wɔn deɛ na ɛyɛ anaa ɛnyɛ. I can't do that because me nko nya wɔn document. Mɛka wei mu ahu problems a ɔmaa na ɛwɔ mu. Ɛtɔ da a ampa sɛ obi wɔ tax system no mu a ɔha wɔn mo because wankotua bribe nti ɔyɛ ne sei. Ɛtɔ da nso a ɔma nso dwadifoɔ, traders ne businessmen ne nkurɔfoɔ no so no, papa, they know what they are doing. Nti wɔn abo mahunu wei no mu nyinaa no, going forward no, the way forward no ɛne saa, ɛfiri sɛ obi a wɔretie anɔpa yi no, No, we are, we are working on that. Wokyerɛkyerɛ mu sɛ yɛ a ɛtɔ n'aso mu kama, but something that has the happened, actions a it's been yɛbɛtake happening afa for ho no about ne adeɛ a 30 Ghanafoɔ years. bisa. Ɛnyɛ easy saa. So the onus now is on SEPS, immigration, because wɔn nso gyina kwan so, the GRA and then the finance ministry. So the problem no, ɛnyɛ nkora, we are losing millions of Ghana cedis every month because of tax leakages, because of tax invasion. Etimi deɛ deɛ edi nkan yɛ mɛpa nipa kyɛw sɛ ɔka o tɛkrɛma wi a na onwie nam biara. Yɛn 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 we have to renew our mindset. There should be mindset revolution. Ɛno na ɔsɛ yɛhwɛ ne yie sɛ bere a wowɔ ansakra na mema ansakra ne yɛsi da biara the buck stops at former president His Excellency Mahama anaa present president His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo a, papa, yɛ ha yɛ ho because wɔn nko ntumi nyɛ hwee. And the mindset na woka ho asɛm so so no, ɛgɔ ɛwɔ ɛkɔ sɛ with wɔn action. Agyegye taxes no ɛne ɛne amayɔfoɔ no yɛte corruption no so, ɛna mo nso dwadifoɔ no, mo nso kɔfa nneɛma ba no, wɔn gyae and the declaration of nneɛma a wɔde ba no. Nana Addo ba a wɔkae a ɔkɔfa nneɛma ba a ɔte so 30%, wokɔfa no 50%, sorry, ɛna akɔfa cars ba a ɔte so, wobɛkae ɔte so bɛɛ 30%. Dwadifoɔ yi start enjoy no, wɔn ante wɔn nneɛma boɔ so and still people were under declaring assets. Nti as much as me ne wɔn yɛ adwen, ɛwɔ sɛ aban no hwɛ mu yie na ɔboa wɔn mu na sɛ baabi na biribi tu kyima a yɛbɛdi ho dwuma na wɔn nso ho atɔ wɔn no, mesrɛ wɔn sɛ wɔn nso mmɔ mmɔden na wɔn sɛ ɔman no yɛyɛ sɛ sika naa ne wɔn ti sɛ yɛsɛ yɛn declare yɛn nneɛma na yɛbɛnya mfaso bum na ɔman no bɛbrɛ a, ɛne ɔman no bɛkɔ ɔha gyegye mu sɛ yia because yɛsi kɛse a aban no will be forced to go and sɛ ɔbɛbɔ bosea bosea nso na ɔbɔ duru baabi so yɛ sɛ ɔman no collapse. The same people yɛn pɛ sɛ yɛtua tax, the same people yɛn pɛ sɛ yɛbɔ bosea, ɛbɛyɛ dɛ ɔman no akɔ ne yie. Ɛna wɔn nso wɔn manage taxes no nso, obi akɔfa ne nneɛma aba a biribi ayɛ gya nim adeɛ nti na wɔretaataa no because wopɛ bribe, wanyɛ a no so wobɛha no na ne dwadi asɛe. Nti yɛn nyinaa, we have to change. First thing is the acknowledgement of the problem, and then all of us will have to work on our mindset and change. Ɛne deɛ ɛsɛ sɛ mo a mobɔ dawuro yi mo sisa. Nti ɔnabo, at this point no, who watches the watchman at this point? Because nyinaa no fall under the government sɛ egu aban anim ase ɛma government no nyɛ unpopular, so who watches the watchman here? Ɛyɛ ne sere. Who watches the watchman? We need to watch each other. Of course, the leadership is the president, but wontumi nka all over the world sɛ yɛ mindset anyɛ papa a obi bɛtumi abɛdi Ghana so asesa no. Ɛnyɛ easy. We yɛyɛ democracy o, yɛn yɛnyɛ military. Hey, maame, ma this instance, yɛmfa ne sɛ wotu yi yɛso akɔyɛ biribi sɛbe. Ɛɛ ma no nsi fam. Yɛse wakɔyɛ corrupt corruption, wawia biribi. Ah, yɛntumi ka sɛ owia biribi na president afrɛ me His Excellency former President Mahama or His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo na wafrɛ sɛ ɛɛ yɛmfa nkɔtom straight, yɛnyɛ ne saa. Yɛwɔ mma nkabua ma mmara wɔ ha, constitution ne biribia. Ɛna me quote article 19 kyerɛ wo no. Yɛwɔ process a bɛfa mu. Ɛwɔ sɛ prosecutor anaa prosecution de wokɔ. Ɛwɔ sɛ wokɔ a obi a witnesses a wɔn bɛkasa. Ɛwɔ sɛ judge ɛhwehwɛ wo nsɛm mu ohu sɛ wodi fɔ anaa wodi bem. Saa nneɛma no nyinaa sɛ nipa no a wɔka prosecution processes no mu no anaasɛ is it adjudication or whatever saa processes no yɛde di w'asɛm no sɛ wɔn mu baako anaa mmienu koraa yɛ n'adwene sɛ ɔyɛ atɛnkye anaa wakɔgye sika ɔsɛe process no a wɔbɛtumi adi asɛm no 10 years. Nana Addo o, former President Mahama o, Tony Blair o, ɛno nti obiara ntumi nyɛ hwee. This is what we should know. Yɛnya, you see, NPP, NDC ni ayɛ yɛ mmienu. NDC na ɛwɔ so a nokorɛ ni koraa because yɛpɛ tumi nti, NPP na ɛwɔ so a nokorɛ ni koraa ɔsi yɛpɛ tumi nti. But for how long are we going to recycle these problems a yɛntumi nka nokorɛ ne yɛnsesa ɔman na da bia who watches the watchman na wei aka na sɛ wɔka no bu hɔ saa na obi ɛka? But if I'm the one watching the watchman na watchman no nso is the one watching somebody na the also is watching somebody na obiara nyɛ n'adwe so ɔbɛsɛ sɛ obiara bɛdi nkɔ asɛm a because ɛte sɛ galamsey. Nana Addo kan so fight galamsey, they went to the land, wɔn fa sogyafoɔ akɛseɛ sɛte committee de sika ne machines, gadgets ka wɔn ho. Ebinom tu wura mu wɔn ka binom because ɛyɛ hearsay, mi ni evidence. But the person ɛyi enim ne sɛ yɛsi binom kɔ River Pra ne ɔfin wura mu forest hɔ no, wɔn duru hɔ a na wɔn agye nkurɔfoɔ bribe na still wɔn tu galamsey. Ɛno no, can you say sɛ it's Nana Addo? Ɛba nyɛ Nana Addo de bɛdi asa. Ɛbɛkɔ court sɛ kɔ court na wɔn anya evidence papa, wɔn ntumi ankasa. Ebi kura a wɔn ni akoko bɛdi adansi osuro, wɔn ntumi mɛka. Okay, honorable, ma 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 yɛn yɛ na move sɛ yɛn pɛ sɛ accept these facts di a ɛni yɛn nyae. Nti ɛwɔ sɛ obiara sesa n'adwene na system ne ebi ameka hɔ. Ɛnyɛ institutions na ɛyɛ problems but the elements of the institution, actors. Yàtɔ kaa papa esi esi twi sɛ driver ne sumu anya a wɔn a wotɔ kaa no ti fi ɔde bɛba akɔpem. Mate no a ɔgyegye sika no ne sumu anya a papa obetumi ayɛ dii wɔ kaa n'akyi de biribi ahyɛ ne bɔtɔm. Nti mete wase sɛ ɛwɔ sɛ mpanyinfoɔ sɔre wakame yɛ ni bere na law enforcing, yɛ enforcing law. Ɛnyɛ president o, law enforcers ɛyɛ the police. Go and read Ghana's constitution and the law. Obi adwuma wɔyɛ. Nti ɛwɔ sɛ Nana Addo ɛsit up, ɛwɔ sɛ Alhaji Mahmood Bawumia sit up, ɛwɔ sɛ police ɛsit up, ɛwɔ sɛ sɛbisɛbi yɛfrɛ ne sɛn GRA, ɛwɔ sɛ yɛne temamufoɔ no yɛsit up, ɛwɔ sɛ nyamesomfoɔ wɔ leaders sit up, ɛwɔ sɛ traditional leaders ɛsit up. Ɔman yɛ from Kumasi to Accra, wobɛtumi ahu police group group bɛyɛ five a bebree gye braba. Wohu sɛ meboa asɛm a mekɛn ɛnkyɛ sɛ policefoɔ nyinaa nyɛ o. No, I can't say that. So a country that even we see this publicly, yɛwie a yɛsɛ the buck stopped at where? Sɛbisɛbi, Dampare te yɛ ɔbɛyɛ dɛ ɔhu police ni ogyina nyinam tokurom baabi gye obi 20 cedis na okyi no mpo wie a ɔsɛ kɔ court na court no nso no sɛ Nyame ammoa na prosecution body ne sɛ ɔbɛ change the story na anaa judge sɛ ɔmmua ɔbɛ adjourn na ɛdeɛ na Dampare ebɛtumi ayɛ anka mpɛ sɛ Nana Addo mpo anaasɛ ɛyɛ interior minister. Nti deɛ meka ne sɛ yɛnyɛ very practical with our challenge and make sure sɛ as a country no yɛn nyinaa, as much as we are complaining, yɛsesa ne yɛyɛ part of the mindset revolution. Sɛ anyɛ saa papa hɛ wopa yɛnyɛ dede kɔ wiase mu nyinaa hɛ challenges a yɛka 30 years ago, the same problems a Ghanafoɔ kɛ no a sɛ meboa pa akyɛke. Mekɔ secondary school 30 years ago, wonya bɛɛ de na so gye sɛ yɛyɛ wo day student, aduane nyɛ dɛ na ɛyɛ sɛ me koraa mekɔ school papa opoku ware, the same problems you're having today. Nti yɛansesa deɛ a ne yɛpɛ sɛ yɛsɛ ɔman no yɛntoa so ne yɛnyɛ NDC, NPP ne yɛnkyea nneɛma ɛna wei yɛ da the buck stops at the president. Nipa 30 million obi hyɛ ododo de odi okura bi ase ne yɛama no adwuma na sɛbi wɔyɛ nneɛma yɛmfata a deɛ ɔde report woba na amfa ama ne boss ana ɔma no wrong report, ne boss nso nya wrong report kɔ. Okay, yɛmfa kɔ court asɛm ne a how can you even blame his Excellency former President Mahama, sorry, his Excellency former President, His Excellency Vice President Dr. Bawumia. Dr. Alhaji Bawumia anaasɛ Nana Addo anaa former President Mahama anaa maybe ne vice nana? You cannot do that. Let's be very honest, you cannot do that. Nti yɛnyere yɛn ho pushing for the leadership to change a lot of things. I agree with Ghanaians, but let's do that constructively and also make sure introspectively yɛn nso yɛn no ɛdeɛ ne yɛn so yɛn yɛn yɛ kasa no media no yɛka obi bɛyɛ story wa ama ne sika a ɔnyɛ da. Sɛ ɔbɛnya a wonni o, obi ma no sika o, obi yɛ story na wakyea no. Wote aseɛ? Ɔbɛkyea no, obi nso bɛyɛ no kama, menka sɛ mo nyinaa. Nti yɛn nyinaa yɛka ho bi. Obi kasa kama, baabi yɛ educative aspect dɛ no, ɛyɛ sɛ ɔde ma public ne nkurɔfoɔ sua nneɛma no, ɔmfa no mma da. Ebi asɛm bi a ɛho kɔ teach ma anaa ɔhyɛ da kɔfa bi koraa na akyɛngye context ne adeceive nkurɔfoɔ na we are all part, we should stop. If we don't stop, nobody can do anything. Yɛda ase Honourable Stephen Amoah anɔpa yɛda ase paa yɛda ase yɛda ase na Honourable under one sentence ayi EC registration exercise sɛ ɛkɔ so report bɛn na wo nsa aka bi a wobɛtumi ne yɛ akyɛ wɔkɔ wɔkɔ sɔfo maame ma ma maame ma ɔkye anɔpa yi na wapɔ mu te sɛn Honourable Stephen Amoah wakasa wakasa na deɛ ɔka no nyinaa nso yɛ nokorɛ yɛn akɔyɛ temamufoɔ yi yɛwɔ yɛ fa na ɛsɛ sɛ yɛyɛ na aban no nso yɛ ne deɛ. Sɛ aban no yɛ ne deɛ sɛ dɛn ara na yɛn temanmufoɔ no yɛ anyɛ yɛ deɛ a, da biara yɛbɛgyina yɛn Ɔhu sɛ nnora saa nsɛm no yɛbobɔ so wɔ ha. Ayoo. Nnora anɔpa no ne yɛbobɔ saa nsɛm wei so wɔ Sɛ ha sei. Salvation foɔ ban, yɛbɛgyina baabi a yɛgyina. Enti aban no yɛ ne deɛ a, yɛnyɛ yɛ deɛ na asomdwoeɛ mmra. Sɛbi nipa no, ɔn sɛ nnora na me koraa merebisa wo sɛ, makɔ akɔyi nneɛma no wɔ hɔ abɔ, matua ka, yɛatwa me wei bail ama me. Adɛn na ɛsɛ yɛsan tetɛ me na yɛbɛkye me wɔ Kumasi na yɛsan bɛgye sika foforɔ? Wobɛkɔm bɛkɔm no, bi a biribi wɔ hɔ. Enti ɛberɛ aso sɛ sɛ saa asɛm no, Kwabena, yɛpɛ mu paa. Deɛ nti a wɔde nneɛma no bɛduru ha a yɛsan bɛkye wɔn no, bi a na yɛbɛhunu no sɛ habɔ hɔ no, nneɛma one, two, three yi na mayɛ ho duty but wobɛkɔ mu paa no na wɔn boa nti na wɔn duru ha bi a yɛsan ahwɛ mu sɛ nokorɛ sɛ nneɛma no a woyɛɛ ho duty wɔ habɔ no ɛno ara na wode aba anaa ɛyɛ ade foforɔ. Ɛyɛ ɔhaw. Nti yɛtu aban no fo no yɛn ankasa nso yɛntu yɛ fo sane sɛ da biara meka sɛ ɔpanimu bi na ɛka ɔse Ghanaians are naturally born bad. Y'adwene no ekura yɛn no, ɛnɛ deɛ aba ne sɛ obiara nya ne nua a, obu no. Obiara nya ne nua a, the least opportunity bi a obenya biara no, obu no. Wokɔfa obi bɛtena wo store so ɔmɛboa wo a, wɔwia wo. Kyerɛ sɛ obiara, ɛno a na me ne Yaa Yaa redi nkɔmmɔ ɛwɔ newsroom na na ɔka sɛ ɛm sɛ 90 days wɔn kɔtɔɔ banku bi wɔ around moko a yɛtwi no sɛ wohwɛ a ntoosi no deɛ aporɔ no Na wɔde twi na yɛ. ɔtwi nti mmoa no a ɛwɔ ntoosi no mu nyinaa deda moko no mu. Oh. How can a human being ɛyɛ wei de tia ɔno ara ne nua? Nti ntoosi no ɔkɔɛ deɛ na ɛho ɔden no na ebi ni hɔ but ɔbɛtɔ porɔeɛ no. Anaasɛ wɔde abɛgu hɔ na ɛsɛ nti ɔpɛ sɛ ɔclear firi hɔ sɛ Saa. ɛbɛyɛ a wanya kwan Nti yɛnyɛ ama no nyɛ ne ka. yɛnyɛ Kwabena yɛnyɛ dodo ma deɛ no ɔnkɔfa no sei wɔnkɔfa no sei no ɔno pɛ sɛ ɔtɔn no sei na ɔnya mfasoɔ kora kyɛn papa no a ɔkɔ aburokyire kɔfaa ne nneɛma no na yɛde saa so abrabɔ no tena wiase a ɛnyɛ yɛano a ayɛ den a NPP ne NDC a yɛkɔ a yɛbɛnyina ɛyɛ yɛn yɛn interest obi fi sɛ me m'adwuma asɛe nti meyere me ho na manya baabi ahyɛ kakra bi na ɛwɔ ɔman no ho adwen pa ne ɔman no ho dɔ genuinely pɛ sɛ ɔba a ɔbɛboa dodoɔ no a yɛn a yɛdi akyire bebrebe yi nyinaa yɛ interest ntia ɛne yɛyɛ saa na yɛde saa nante deɛ a ɛneɛ yɛbɛka sɛ NPP aban nyɛ yɛbɛto aboa atia no aban foforɔ bɛba ɛnni bosome nsia yɛbɛkɔ akɔsoa boɔ ɛde abɛgyina social media sɛ aban dada no mɛgye ne boɔ yɛbɛkɔ yɛnim ne yɛabɛ yɛakyi, yɛbɛkɔ yɛn anim ne yɛabɛ yɛakyi. Nti yɛn a yɛwɔ mu no, aban biara a ɔbɛba, ɛnyɛ NPP aban nko, yɛsesa yɛn abrabɔ a, deɛ aban no bɛyɛ biara no, ɛbɛyɛ ɛbɛyɛ yie. Meda ase, meda ase. 12 minutes after 8 o'clock. Bɔga, maakye ɛn, bɔga. Ɔno megye wo so. Na apom te sɛn, bɔga? Awurade adom, Awurade adom. Woatie stika bebree, wadaworoma. Ne nsɛm no wo wo fa no sɛn wadaworoma? Mm Stephen Amoah akasa akɔ akɔyɛ ɛyi ne nkɔmɔ no akɔ akɔyɛ two way kwan. Okay. So ho kakra etwi fa yɛn ɛna kakra soso etwi fa aban sɛ ɛbaa yɛ yi me me makɔ akɔfa me nneɛma me kɔ faa nneɛma no a me de ɛɛba no baabi a me faa nneɛma no firi yɛ no a me de ba no ɛhɔ nom no port no a anaasɛ baabi korɔ no a wɔn transfer nneɛma no aba Ghana no, yɛaliste nneɛma korɔ a ɛwɔ mu de agu krataa so ɛna ɛrefiri saa kuro no mu aba Ghana ɛna wɔn atransfer document a ɛyɛ attached to part ɛyi particular container no Na ɛconfirme. ɛconfirme nneɛma korɔ a ɛwɔ mu de abrɛ Ghanafoɔ either Takoradi anaasɛ Tema Harbour. Ɛbɛduru hɔnom a, Ghana nso so yɛwɔ yɛ checks. Before koraa sɛ wɔbɛbue container no so no, krataa no a ɛda so no ma wɔn a fair idea of nneɛma a ɛgu ɛyɛ container no mu. Ɛno no yɛ headline. Nti sɛ ebia mopɛ sɛ mokɔ an extra mile confirm sɛ ampa ɛyɛ mo, ɛyɛ ebia ɛyɛ mpa mmiɛnsa, ɛyɛ microphone tre, ɛyɛ wei mmienu, nkonya wei mmienu na ɛgu mu a, yɛsɛ wɔn wɔ biribi scanner machine bi a wɔde scanne container no nyinaa hu sɛ nneɛma wei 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 wɔ mu. Sɛ ebia wɔn suspect sɛ ebia contraband goods bi wɔ mu a, ɛna yɛbɛbue container no. Ebia car no ne bonnet yɛbɛbue so, hwan hwan yɛbɛbue so, ne door ne yɛawaawae nkyɛn no, sɛ ebia contraband goods bi gu mu ne adeade a, fair enough. Moayɛ awie. Mowiei no, mode ne car a ɔbɛbɔ de a clear nneɛma no ama no. Wa clear nneɛma no awie. From Takoradi to Kumasi, from Tema to Kumasi, na ɔkɔduru Anwea Nkwanta, ɔkɔduru Pokuase a, yɛse biribi de tax force foɔ gyina hɔnom sɛ mehwɛ nneɛma no a wode rekɔ no a, nneɛma no ne duty Ɛnyɛ ho no a, adansedi na ɛgu krataa no so no. Ah, asɛm wei a woka yi, anadwo ma no asɛm bɛyɛ saa na woka no, except sɛ ebia yɛ suspect sɛ ebia container no woyi firi ɛyɛ Tema harbour no a wode reba no, woma no faa baabi. Ne sɛ tip off bi aba baabi nti ɛwɔ sɛ Mo, san check ebia wakɔ akɔsesa contraband goods bi nso so de agu container no mu a wode reba Ɛno Kumasi. yɛankyɛke ɛno. Yɛankyɛke ɛno. Fair enough. So wohu? But sɛ nyɛ ɛn biribi saa na straight wɔde n'adeɛ, wei deɛ yɛyɛ ayɛ too much. Kwabena, kuro no mu ayɛ hye. Amanfoɔ, wotɔn adeɛ a yɛntɔ in the first place. Yes. Ɔman no mu ayɛ dene. Nti saa nneɛma nketenkete wei ma kyew ɛna hwan hwan Ɛna task force ɛna deɛn deɛn, Ghana Revenue Authority foɔ ma yɛhunu sɛ mo yi the human element a ɛwɔ mo mo taxes a mo gyegyeɛ no mo yi kakra de afiri hɔ nom, mo ntumi nyi ne nyinaa mfa mfiri hɔ but mo yi kakra de afiri hɔ na mo kɔfa biribi de tin number baeɛ sɛ business man biara a woyɛ business biara no Pɛ tin number na fa yɛ wo business. Tax identification number. Mo, Kwabena, ɛna obiara kɔgye bie ɛna ɔde yɛ n'adwuma. Saa tin number no a mokɔfa baeɛ no, mode yɛɛ adwuma no, ɛkɔsii sɛn? So ho? Okay. Ebia yɛde yɛɛ adwuma no, yɛhu sɛ ɔheneni abu yɛn, yɛhu sɛ asomasi so abu yɛn, yɛhu sɛ ebia wɔn nso so afa nyansakwan bi fa tin number no akyi, ebia Ɛyɛ ade ɛyɛ foforɔ. wei, ɛyɛ wei, ɛyɛ wei, yɛ ade foforɔ. So ho? Nti ebia Kwabena, ɛyɛ matter of na wo soso upgrade wo ho. Ɛnɛ, armed robbers yi a wɔn bɔ korɔno ne adeade yi, Wɔasesa system. aposifoɔ sesa wɔn nsa a, na wɔn asesa wɔn nsa. Seesei wɔn ahu sɛ aposifoɔ de moto ɛnenam nwee nwee nwee. Wɔn nso so wɔn asesa wɔn strategy. Wɔn strategy no yɛ deɛn? Oh, ɛsɛ wɔn a. Ɛsɛ wɔn a, Kwabena. Ɛsɛ wɔn a. Ɛyɛ So, asɛm. nti wiase ne da ne ho no, mo mo saa so kɔfa paperless deɛn deɛn deɛ de ba Tema habɔ ne Takoradi habɔ hɔ sɛ. Paperless port. Paperless port. Kwabena sɛ me mɛduru hɔ nom no a mɛkɔ akɔhu customs officer no ɛyɛ dɛn a boss oh yɛ me deɛ no ntɛm ma me gye 50 yi gye 20 yi W'adeɛ o deɛ gye ɛmɛ fɛ o ka menya kɔma me ba. Mo sɛ bɛyi saa adeɛ no afiri hɔ na mokɔfa paperless sɛ adeɛ no a nipa no akɔsesa firi aburokyire no a ɛreba no already no aborɔfo no akyɛke ama yɛ list of items a ɛgu container no mu ɛbɛduru ha sei no Yɛso so yɛwɔ scan machines ne adeade a yɛde scanne a ɛbɛ detect sɛ sɛ biribi wɔ mu, sɛ ɛyɛ cocaine, sɛ ɛyɛ atuo, sɛ ɛyɛ bullet ne adeade, ɛbɛ detect. Sesei koraa deɛ moasaa so de yɛse sɛ dogs, snifer o sɛ hwan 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 dogs bi akɔgu hɔ. Ahuhu ahuhu a Mo, wɔtumi detect wɔn deɛ ɛwɔ mu hwehwɛ biara. ɛne deɛ deɛ akɔ akɔgu hɔ nom. Nti ne nyinaa no yɛyɛɛyɛ no, Rev. Ammishaddai ne ne Ghana Revenue Authority foɔ no, mo yɛeɛ no, ɛkɔsii sɛn? Na Ammishaddai wɔ hɔ? Oh, ɔno na ɛyɛ ɛyi, Ghana Revenue Authority boss. Ɛkɔsii sɛn? Biribi nti na merebisa saa no. Kwabena, ɛkɔsii sɛn? A ɛno nti no, seesei koraa deɛ moasesa mo nsa a motaataa adwadifoɔ sei. Sɛ wotie Dɔkta Joseph Obeng a, na ɔka asɛm bi. Obi nso reka sɛ politics yɛ Gutafoɔ dɛ dodo in some way no asɛ Bɔga, eh, obi ka saa a wobɛ, wobɛ, wobɛka no sɛn? Kwa, Kwabena, business men no deɛ menka sɛ politics yɛ wɔn dɛ. Sɛ, sɛ wotie n'asɛm bi a ɔkaeɛ a, ɔse na nka nansa yi na business community no na nka nneɛma ɛɛkɔ, ɛɛpeke Ɛyɛ ma ayɛ wɔn, stable kakra like ma wɔn. ayɛ stable a agya, nneɛma yɛ din a wɔyɛ wɔn. All of a sudden, asɛ ɔ, ɔ, nneɛma yɛ stable kakra na Ghana Revenue Authority foɔ no Ahyɛ boom bi. na wɔde biribi foforɔ abɛbom. Na menim sɛ deda amma a. Ghana Revenue Authority foɔ no ɔmo ntumi nyɛ adwuma deɛ a mentumi nkyerɛ but anytime biara wo sɛ sɛ wa steady a bɛɛ bosome mienu bosome miɛnsa nie na system no mu ayɛ very relaxed dinn paa a wo nte saa Sɛ obiara complaints wei dwene ne ho. obiara dwene ne ho obiara yɛ n'adwuma obiara di ne lane mu wom na Ghana Revenue Authority foɔ sɛ ei yɛasesa yɛn nsa ba Kwabena yɛka a yɛka yi nso so mo nso so mo adwadifoɔ no mokɔfa nneɛma no ba a makɔfa anwa Anwa no mefaa no abrokyire ebia one cedi mede bɛduru Ghana me kyɛke me taxes ne me duty a meyɛɛyɛ a ebia ade no mɛtumi de agye ɛyɛ three cedis. So wahu? Kwabena mfaso mprenu ne mfaso bum na ɛma ɛduru baabi a na Alatafoɔ no ne Indiafoɔ no a Abɛ take over. Wɔn take over yɛ business no. Ɛnɛ wofa magazine ha sei a yɛtie yi a, Kwabena Alatafoɔ no na ɛregye dwa no abɔ so because Alatani no ɛmfa ho sɛ mekɔfa adeɛ no one cedi, ɔsese ɛka a ɔbɔɔyɛ, taxes ne duty, na sɛ ɔde gye one cedi 50 pesewas na ade no bɛkɔ ntɛm ama no, Ɔbɛgye. ama no anya sika mo a, ɔbɛgye. But Ghanani, Na ɔte ɔbɛyɛ ho. no times three, Na ɔte times ho. ten, na ɔte ho, ɔtɔn baako a, na ɔde ayɛ chop money, ɛde ayɛ akɔhoma, agye sɛ bosome yi akyi Ansa na ɛna yɛabɛtɔ yɛasan ba. so aba abɛtɔ foforɔ. Meanwhile, Na Nigeriani no ne Indiani no de ebia 50 pesewas na ato one cedi ka no a ɔbɔeɛ no Wowia so. no aka sɛ Na aduro. wia, ɔse Indiafoɔ no deɛ wɔn de aduro na Duro ɛtɔ wɔn nneɛma, Nigeriafoɔ deɛ nnuro na ɛtɔ wɔn nneɛma. Ɛnyɛ aduro. Ɛyɛ adwene. Ɛyɛ adwene. Ɛne business Ɛne strategy. that's it Kwabena. Sɛ mesese sɛ m'adeɛ wei a meretɔn no, mekɔfaa no one cedi, obi aba Ɔse Kwabena ɔbɛma me one cedi 20 pesewas, ɔse ɔbɛma me ebia one cedi 50 pesewas, me sese na sɛ me feel sɛ mfasoɔ a mfasoɔ bɛba ho a, nyɛ noa ne sɛ metɔn, quickly makɔ akɔfa bi abɛhyɛ mu, ɛkyena obi bɛba abɛtɔ, manya 20 pesewas, ɛkyena mɛsan anya 20 pesewas, manya Burger, mfasoɔ Burger bebree. hold on, mepɛ sɛ wodi nkɔmmɔ bi ma me seesei ara. Wokae sɛ nnora yɛdii nkɔmmɔ bi a Sakawa ni ɛho nsɛnsɛm bi baeɛ no, tikya no biribi nti yɛmmɔ ne din, Burger, ɛwɔ Agona Asoaduru yɛ a ɔbra kyerɛ senior high school ma anwummerɛ yɛyɛɛ ho news no, tikya no ne wɔ ahoma no so, biribi nti yɛmmɔ ne din, ɛne no nni nkɔmmɔ na yɛnhwɛ the way forward. Sir, sir, good morning. Sir, good morning o. Hello. Sir, sir, good morning o. Abusuafoɔ yɛhwɛ sɛ yɛbɛnya kyerɛkyerɛni no wɔ ahoma no so na yɛne no akɔ akɔdi nkɔmmɔ. Ma ma yɛnhwɛ sɛ ɔbɛte yɛn nka seesei a. Teacher, mpakyɛw good morning. Good morning. Na mepakyɛw wo ho yɛ? Adom ne experience yɛ wom paa. Yɛda Awurade ase. Wei deɛ yɛ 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 yɛmmɔ wo din ɛna yɛnkyerɛ sukuu koro a wokyerɛ mu adeɛ but ɛnora ɛna yɛtetee nkɔmɔ bi firi Agona soro aduru eh, yɛse eh, Bɔdwease District Police Command foɔ koraa na ɛkɔyɛɛ saa arrest no sɛ yɛse abaamuwa bi a wadi bɛyɛ 25 years ɔno no ɛkyerɛ sɛ eh, wama awuraa bi 100 Ghana sɛ mmaa no wɔn wɔ secondary schools a ɛwɔ Agona soro aduru no wɔn paade a Wɔanya wɔn menses awie, wɔrekɔ akɔto aguo no, wɔnsesa mfa mmrɛ no, na ɔsesa de brɛ no a, eh, ɔbɛma no sika mo, ɔbɛma no cash. Na sɛ ɛbaa no sɛ na asɛm yi moteeɛ? Eh, me nua, eh, edi kan memfa saa kwan wei so na menkyia w'atiefoɔ nyinaa. Eh, deɛ ɛkɔsiiɛ ne sɛ, akwadaa baako, ɔyɛ bɔda. Yɛwɔ hɔ na ɔbɛyii yɛn asotwe sɛ Ɔkɔɔ town ɔba ohyiaa aberante bi. Na aberante no se ɔtɔ pad a ɔbaa use. Na pad no ɔtɔ baako biara hundred cedis. Nti ɔsrɛ no ɔpɛ sɛ ɔne no yɛ edwuma. Nti ɔnsesa pad no dodoɔ a ɔbɛnya biara no ɔbaa ɔbɛtua ne ka. Nti ɔhɔ ɔmaa no deposit of hundred cedis sɛ ɔngye na ɔnstart sɛ ɔyɛ saa edwuma no. Nti akwadaa no baeɛ no, ɛɛ ɔno abɛyi ɔno ara ne pad na ɔpɛɛ ink ɔde guu pad no bi mu. Nti akyiri na adwene ba ne tirim sɛ no ma ne mbɔ ɛɛ ne madamfoɔ bi amane. Nti ɔbɔ amane no na ɛbaa sɛ okay saa deɛ yɛne ne nyɛ arrangement, yɛne guy no nyɛ arrangement na ɔmbra mmɛgye, yɛmbɔ ɔmbɔ no amane sɛ adeɛ no wanya bi. Nti ɔmbra na ɔmbɛgye. Nti guy no so n'adwen ne sɛ girl no nyɛ bi, otwaa picture kyerɛɛ no, deɛ ɔde ink no ayeyɛ mu no, otwaa picture kyerɛɛ no ma ɔgye diiɛ sɛ oo wanya pad no bi nti ɔbɛgye. Nti ɔbaeɛ ara na agya yɛyɛɛ baako na yɛmoaa no kɔɔ police station. Nti me ne wo kasa yi akwaa no yɛakye no a ɔwɔ police station. A ne dwuma odi ara ne sɛ ɔtotɔ pad a mmesiafo ayi su. Nti me nua wobisa me a, kwan a ɛnam so a yɛn nsa kaa guy no no. Na na sɛ guy no eh, monim no wɔ Agona Suaduro area hɔ, monim no? Guy no, ɔno nso se ɔkɔɔ police station, n'asɛm ne sɛ obi na ɛbɔɔ no pae wɔ Suaduro sɛ ɔnyɛ saa adwuma no mma no. But as I speak to you now, nipa no, ɔntumi nyii nipa no mmaeɛ, nti ɔda ho ara wɔ police nsa. Boy no a yɛakye no ankasa, yɛnnim no wɔ kurom ha sei, yɛnim no. Ɔno kyerɛ sɛ ɛɛ ofi Suoduro but yɛn yɛnim no. But ɔno nso sɛ obi na ɛsoma no sɛ ɔntotɔ saa nneɛma no nkɔma no, nti ɔno ɔyɛ ɔsomafo kɛkɛ. Saa na ɔka. Na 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 sɛ guy no soso no mohwɛ no a, wohu sɛ Sakawa boys yi deɛ agya eh, ɔwɔ car papa bi a wɔda mu, ne life style, ebia ataade bi a ɛhyɛ noɔ, sɛdeɛ wasi ayɛ ne ho, asɛ sika kakra wɔ ne ho. Mohwɛ no a, mmerɛ a time ɔbaa sɛ ɔreba abɛgye saa nneɛma no, mohwɛ no a, ɔyɛ obi a eh, sik, ɔwɔ sika sɛ agya young boy. Oh, wontumi nhwɛ nipa ne a nipa ogyina hɔ nka sɛ nipa no wɔ sika anaasɛ ɔnni Nokorɛ, sika. nokorɛ. Moreover, yɛkyɛ no yɛantoto ne bɔtɔm ne yɛahu sɛ ebia sika bɔten sei na ɛhyɛ ne bɔtɔm. But wamfa car mba, ɔba ɔde moto na ɛbaeɛ. Wamfa car mba, ɔde moto na ɔde baeɛ. But ɔno no kyerɛ sɛ ne boss ankasa wɔ hɔ. Ne boss no na ɔnyi ne man a ɔmpɛ sɛ ɔbɛyi boss no ama. Ahaa. Okay. Nti ɔno deɛ no mehu ne sɛ bi a ɔno yɛ ɔsomafo, ɔno yɛ messenger ma obi. Ebi a ɔno gyegye nneɛma no a na ɔde akɔma ne boss ankasa, bi a ɔno ɔbɛyɛ sikani ankasa. Because wotie nkwadaa no nsɛmka no a, akwadaa no kyerɛ sɛ maa ne ma no yɛ aware sɛ wɔn school mothers no a wɔkɔ no, na obi yɛ saa adwuma no ma no. Okay. Ahaa, na obi yɛ saa adwuma no ma no. Nti school mother no na ɔmaa saa nipa no lie sɛ saa girl wei n'ani yɛ den nti ɔno bɛtumi atoa saa adwuma no so. Nti saa na adeɛ no kɔyɛeɛ. Oh okay, nti na kyerɛ sɛ ɛyɛ business a ɔno deɛ ɔyɛ wɔ school hɔ nom deda but nipa no a. Ɛyɛ business a ɔyɛ, ɔyɛ, meyɛ sure sɛ ɔyɛ wɔ other schools, ebia anyɛ yɛ school mu ha koraa mpo a ebia other schools. Okay, okay, na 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 mo kyee no no mo huu ebia Saa pad yi bi sɛ ebia ɛwɔ ne nkyɛn sɛ wadi kan anante akɔ akɔgyegye bi, na ebia ɔba abɛgye wei asɔ so de akɔ. Daabi, daabi, yɛnhu biribiara saa wɔ ne ho. Okay, okay, okay. Na, na mo finding out from ebia other schools na ɛwɔ mo area hɔ nom sɛ akoa no activity saa no ɔyɛ bi wɔ area hɔ? For now no, yɛde no kɔɔ police station hɔ no, me ankasa nsan nyaa time nkɔɔ police station hɔ nkɔbisaa mmoa asɛm biara bio. Nti menteeɛ sɛ ebia school bi aba abɛka sɛ oh akwadaa wei anaa papa wei adeɛ a ɔyɛ wɔ yɛn school mu nie, mente biribiara saa. Na small girl no deɛ ɔwɔ mo school hɔ nom? Small girl no deɛ ɔwɔ yɛn school mu hɔ. Ɛndora, ɛm sɛ anapa no a Adom, Adom TV, Adom FM yɛɛ news no, Awia no, kɔmɛnda no somae ma wɔbɛfaa akwadaa no ne other students no a wɔn plɔtee saa wei no, ɛna one teacher ma wɔn kɔɔeɛ, ɔkɔ takee akwadaa no statement ne ade. Nti yɛrehwɛ nea police bɛtumi ayɛ afa asɛm wei ho. Ba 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 sɛ ɔ ɔ ɔmo yɛ okay nkwadaa no especially Oh that yes, girl no. yeah, yɛgu so a, ɔ girl no na asɛ osuro kakra sɛ ebia ɔbɛkɔ court, a wɔde akwadaa no kɔ court a wɔbɛfrɛ no akɔgyina adaka mu akɔtoto n'ano, na osuro kakra. But yɛn mu binom ne no akasa sɛ ɔnyɛɛ bɔne, waboa ma yɛtu bɔne ase nti ɔnhyɛ ne ho den, bɔne biara nnim. Though n'awofo, ɛha n'awofo kakra sɛ ebia yɛgyaa akwadaa no a, ne life yɛ at stake. Ɛno ne nea ɛha adwene kakra but yɛhwɛ sɛ Nyame yɛ adom biribi akɔ awieɛ a, yɛbɛhwɛ na ne bammɔ mu nso ayɛ den ama ɔkyena obi nkɔyɛ no biribi. Na sɛ sakawa sakawa asɛm yi, ɛyɛ common wɔ Agona so aduro ne area hɔ anaa? Mo hu saa adeɛ no boys no sakawa sakawa asɛm no ɛyɛ very popular wɔ hɔ anaa? Oh mate din sɛ wɔ hɔ na menhuu bi. Okay. Ha mate din sɛbi obi atɔ ne kaa deɛ deɛ wontumi ngyina faako nka sɛ eh, akwadaa wei kaa watɔ no ɛyɛ sakawa kwan so na ɔfa tɔɔyɛ. Mate sɛ wɔ hɔ na mbom me me menni adamfo a ɔyɛ bi. Minhuu obi so a oyi koe wɔse ne car yɛatwerɛ akyi me car no yɛ sɛ kawa minhuu bi saa da nti mentumi nkyerɛ ɛno deɛ mentumi nkyerɛ but mate din sɛ ebi wɔ town but me ara de minhuu bi. Okay okay mate na sɛ sɛ eti after sɛ guy no apolisifoɔ pekee ne up na. ɔmo ɛyɛ investigation no. Arrangement bɛn na mo soso school authorities no, teachers ɛne mpanimfoɔ mo yɛ wɔ school hɔ nom sɛ ɛbɛyɛ na the safety of nkwalaa no ɛne obiara ɛbɛyɛ ɛyi kama? Now no, asɛm no sii n'akyi, yɛfrɛɛ girls no nyinaa na yɛne wɔn nyinaa kasa sɛ obiara nhwɛ anamɔ a girl no atu no ho, ma ɔnkɔdi sika ketewa bi akyi mma ne nua ɔnkɔ ɔhaw mu. Now paade yɛnim adeɛ a nipa no de kɔyɛ, sɛ ɔde bɛku nipa a ɔyɛɛ saa ɔyusuiɛ no sɛ dɛn, yɛnim. Nti yɛne wɔn nyinaa kasa. Moreover, sɛ wowɔ school na obi afrɛ wo, unknown person waba campus na wafrɛ wo, look as if sɛ nipa no bɛsra ne ba bi na waba na wafrɛ wo na ɔbɛma wo contract bi a ɛho hia, yɛne wɔn nyinaa kasa sɛ henceforth saa nneɛma no obiara nhwɛ yɛ. Obi ne wodi nkɔmmɔ na nipa no ngye ne ndi, wonhu nipa ne nkɔmmɔ ne di ne yie a, ɛwɔ sɛ wɔn report ma any of the teachers na yɛmfa nipa no mfa mbra kwan so. Nti yɛne wɔn akasa paa, the entire school no nyinaa, yɛne wɔn nyinaa akasa. Nti kakra wɔ hɔ no. Mate sɛ ɛne ɛbɛda wase na agya mama mo ani akɔ yɛn nkwalaa no ho ama yɛn kakra why. Oh, yɛgu so, yɛgu so, yɛda ase so ne mo time. Yo, yɛso so yɛda ase paa. Nyame nka mo ho. So mo ho. Ɛyɛ asɛm kakra. Deɛ sakawa deɛ ɛwɔ hɔ ho. Sɛ firi ɔkɔ me kurom ɛnwa ɔdan ne agorɔ so. Bɔga, wonim baabi a ɛkyerɛ m'adwene kakra? Ɛstart a ɛbobɔ ba no. Baabi a ɛkyerɛ m'adwene kakra yɛ sɛ ɔhu sɛ yɛsɛ nkɔlaa no nyusu mobile phone ɛwɔ school mu hɔ, but ɛyɛ true communication ɛna ma yɛatumi asɔ saa nipa yɛ yɛsusu sɛ wɔyɛ sakawani no. Sɔfo maame, deɛ meka no watem ase, because nkwadaa no yɛsɛ wɔn nyusu mobile phone ɛwɔ school mu. Nipa no a yɛakye no sɛsi a yɛsusu sɛ wɔyɛ sakawani no, ɔno wɔ abɔnten ɛna ɔno ne akwadaa no ɛredi nkɔmmɔ ɛwɔ school mu hɔ. Nti sɛ akwadaa no nkita mobile phone anaasɛ communicating gadget bi a, nka saa nipa yi kora bi a akwadaa yi aboa me akye no esusu sɛ ebi a ɔyɛ sakawani no, nka wogye sɛ ɛbɛyɛ dɛ akye no? Ɛnyɛ sakawa nko ara na ɔmo de, ɔmo nom paade no. Ɔmo nom paade no? Ah. Ɔmo nom no sɛ sɛn? Ɔmo a ɔmo fa cocaine ne adeadeɛ no nyinaa, ɛno nso ɔmo yusu, wonim? Oyusu no sɛn? Ɔmo noa na ɔmo asɔ ne nsuo no. Wopɛ sɛ wokɔ woha wokɔ ha paa, ɛyɛ kɔm adeɛ a ɔmo yusu. Nti ɛtɔ da bi a ɛnyɛ sakawa no nko ara na ɔmo de kɔyɛ. Wokɔ ghetto a, sɛ nneɛma a wɔn yɛ no wɔ ghetto hɔ bebree sɛ yɛde bɔnka, yɛtwa rock ato so ama obi atwe ɛno tramɔ ne ade. Bɔnka pad. Bɔnka no yɛ deɛ? Bɔnka yɛ adeɛ ketewa no a yɛtwa rock to so a wɔn de twe nneɛma no, ɛne yɛfrɛ no bɔnka no. Ɛno no gyina hɔ a, pad nso wɔn nom. Ɔnoa. Wɔn noa na wɔn asɔ ne nsuo, wɔn asɔ ne nsuo no wɔ nneɛma a wɔn de frɛ mu a ɔno wobɛtumi akɔ ha yaa. Wofrɛ obi a ɔyɛ mental health a wɔn follow saa nneɛma yi. Asɛm a meka nyɛ ntorɔ. Eti do sɛ sakawa no wɔ hɔ no, wɔn tumi ɛɛ tɛki tɛkifoɔ yi nso, tenkafoɔ yi, ɛpaade nso wɔn yusu ɛnom. Paade no deɛ mo ayusu awie no anaasɛ? Yɛyusu awie dada yi. Ɛno nso wɔn de ɛno nso yɛ adwuma. Na ɛba saa, mmaa ho nidie ho nsɛm yɛ a na ɛte sɛn? Ɛnyɛ mo wie a yɛ ana? Ɛno nti na debi ana ɛɛ ɛɛ yɛyɛ yas advert wa ne yɛka wokɔtɔ pad biara, mempɛ sɛ mɛbɔ brand bi adin a, yɛwɔ adeɛ a yɛde ahyɛ mu ama wo sɛ woyi wosiesie wo ho wie a, wode bɛhyɛ saa adeɛ no mu na wasili ano. Ebi wɔ ma office siesie a pad a ɔmo ahe de yɛ program ɛkae a ɔde maa me anam kyekyɛ ma ma ebi wɔ hɔ, ebi wɔ mu a wode bɛhyɛ mu, wasili w'adeɛ kama na wato atwe. But ɛnɛ no, Kwabena, ɛdeda basabasa, wobɛhwɛ na ebi tua kraman no, kyerɛ sɛ basaa. Ɛno ne baabi a yɛde ba abɛgyina yi. Ɛno ne yareɛ na bebree yɛade a yɛtumi preserve, yɛtumi ɛyɛ ne yie. Wawie, waboa no, wahye kɔm konya bi wɛ ba ɛnɛ ɛne condom nyinaa a mmarima yusu sɛ no nso nkurɔfoɔ totɔ, wobɛduru mfikyire na mpoma akyi na deda hɔ ɛdeda basaa. Hɔ ne nkɔla esu sɛ fiɛfiɛfiɛfiɛfiɛ. Condom no da hɔ ne nkɔla esu. Na nyɛ egyinagyina mu ma pepe agu mu, egyinagyina mu nyɛ nkwalaa aboa mɛsi ne tiri ase wɔn deɛ mɛka ma pepe agu mu ama toto atwene mfikyire mfikyire so. Saa nneɛma wɔ ɛnum nyinaa nya de akɔ bi kɛse mma nipa kora ehu. Ɛyɛ wo private okukua mu adeɛ kɛnsɛ sɛ nipa koraa sɛ bempere 30. Yɛ obi de n'ani hu nso ɛnɛ ne nyinaa gu abɔnten. Paadi ne deɛ neɛ abɔnten hɛ neɛ fa ano sɛsi a na baabi a boarding schools deɛ kyapo yɛto fa wɔlo akyi yɛto fa wɔlo akyi eti wɔn ka so wɔn bɛnya bi di a wɔn bɛnya bi papa titiriw ne single sex school ɛyɛ girls schools wɔn bɛnya bi because wɔn nyɛ ne yie wɔn nyɛ ne yie deɛ a na ɛma yɛ ka aburokyire asɛm na aburokyire wokɔ. eh, lavatory na tree na ɔbaa eh, baabi ɛmaa wɔ no a yɛwɔ adeɛ wɔ hɔ a yɛahyɛ da yi asi hɔ a ɛno deɛ ɛno na yɛde paadi tom okay. Wode wura ma ntumi nyi company bi adwuma every month bi wɔn ba abɛpa pagya de akɔ ne yɛakɔ hye no ne ayɛ no biribiara eti wo mpo adeɛ na ɛbɛka wo tirim sɛ yi to twene baabi basaa anaa fa kɔto ordinary eh, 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 trash can de bi a esi wɔ mu. Yɛayɛ baabi a wobɛwura biara, ɛyɛ mmɛɛ ahonidie tenabea biara no, yɛwɔ adeɛ esi hɔ a woyi w'amoasɛn no a wode bɛhyɛ mu. Wode wura mu a na alɔko ɛte sɛ deɛ wotɔ drink bi a wode sika hyɛ mu no. Wohyehyɛ mu a, bosome biara wɔde wɔn kaa na wɔn abɛpagya kɔ na wɔde foforɔ abɛsi hɔ. Yɛn no yɛannya bi saa. Nti woafa wo hyɛberɛ to nsɛm sɛ baabi a wiase aduro no, sikaniberɛ ne suban bɔne a aba wiase no, obi repɛ ne nua ɛhɔ biribi ɛde ayɛ biribi. Enti woyi woyɛ abaayewa na wotie wo maame anɔpa yi a, yɛn nyinaa yɛyɛ ɛbra nyɛ ne yɛayɛ bi akyɛ. Siesie no yiye, kyekyere. Sɛ wo paade no akɔtɔ ɛnde ɛde adeɛ ne ɛde hyɛ mu no bi no nni hɔ a, woakora w'adeɛ yie na hye no. Ɛma obi kora ehu. Yɛ a na yɛtete sɛ obi koraa sɛ ne ho adeɛ no koraa yɛ a na ɛyɛ ne tan. Mmaa no bebree taa ka saa Oh, na sɛ yɛte. ɛno deɛ woyɛ nipa, of course, ɛndeɛ nipa deɛ woyɛ nipa. Na ɛno no, ɛnyɛ adeɛ a ɛyɛ tan a ɛyɛ hu saa. Adɛn sɛ obi wɔ hɔ a ne ba baayewa wakyima ntɛm, ɛnɛ nkwadaa aduane a wɔdi nti, wɔkyima ntɛm. Maame no ara bɛtumi akyerɛ akwadaa no sɛdeɛ ɔnsiesie ne ho bi a 3 months di anim no na afei akwadaa no ayɛ okay sɛdeɛ nka ne ba sɛ ɔbɛyɛ ama no. Ɛnyɛ adeɛ bi a ɛyɛ hu, ɛyɛ nwanwa, ɛka yɛn ho. Yɛyɛ nipa, ɛyɛ yɛ part. Na me deɛ Kwabena, ɛhu because part yi gugu abɔnten no ɛdɔɔso dodo. Na tua kraman no na ɔde reba fie. Ɛnɛ deɛ ɛno koraa nso na nkyɛn diapers yɛ yɛ use ɛno nso ka ho. Ɛbɛyɛ kakra ne nyinaa gyama wɔn bɛtɔ. Sɛ nea no nso nkwadaa nso hyɛ berɛ na si gyama wɔn bɛgyegye. Na diapers sɛ mpanimfoɔ nso use bi. Ah, nkwadaa diapers a yɛyi wɔn akɔ wɔn wɔn agya wɔn nan awie no yɛyi atwaw ne ato atwene baabi wobɛhu ana akraman bi atua n'ano no wɔde ba fie. Nti ɛyɛ ɔhaw. Ghana no yɛahonidie nsɛm no ɛyɛ ɔhaw. Ɛno na ama wɔn anya chance a wɔn de tɔ da. Sɔfo maame yɛsusu sɛ Wɔn de sika tɔ pa. duro yɛsusu sɛ yɛ sika duro yɛmfa no saa. Ɛnɛ mmeranteɛ aba ne mmabaawa no asɛm bɛn na wɔyɛ ɔbaa panin mu a yɛne wo wɔ fie ha yi woka akyerɛ yɛn? Deɛ yɛreka kyerɛ yɛn ho ne sɛ wɔn believe in process. Mmeranteɛ aba no wɔn believe in process sɛ shortcut biara ni baabiara. Sɛ steps no a yɛyɛ yɛde si fam wɔ so mpa no, meyɛ m'adwene sɛ menni steps no anamɔ akyi na metwe me nan mu ɛwɔ soro hɔ ndeɛ ndeɛ abɛsi no masese no a metra ase hyɛ me ani turum no bɛte asi ɛma me nan mu abu akɔtena fie adwuma no mentumi mɛyɛ agye sɛ metu me nan no sɛ manhwɛ yie koraa na mistakenly ɛpa me a me nan mu bɛtumi abu. Enti abrabɔ yɛ process. Yɛfiri one ɛne yɛakɔ two. Ɛno ne Kwabena yɛwuo bebrebe. Wɔ mmeranteɛ no bi ne mmabaawa no bi ayɛ wɔn adwene sɛ deɛ me maame anya no ɛsɛ me na menya. Ɛtɔ da bi a ɛyɛ deɛ awofoɔ no de ahyɛ yɛn. Okay. Yɛka kyerɛ yɛn, ee mu deɛ ɔma brɛ so yi deɛ ɛyɛ o. Yɛn deɛ ɛnyɛ ne sei. Yɛsii soɔ, yɛn mmarima ne yɛne wɔn wɔ hɔ. Na wɔn ani te ate, yɛn nso yɛ deɛ na gyimi a yɛgyimi. Wɔn deɛ yɛbɛyi akuyaa. Afe bɛso ntoma koraa ntɔ bi ma baako pɛ na ɔbɛtɔ ama ɛnɛ deɛ mo deɛ mo deɛ mo ani ate. Eti ma mo nkɔ ne sɛdeɛ mo maame nom yɛkɔɔ yɛ no ne yɛaka saa asɛm no ahyɛ abaayewa no tirim. Ti abaayewa no pie a wɔpie a wɔpie a wɔfiri adi a wɔnyini ne nyinaa no ne maame aka kyerɛ ne sɛ ma wɔmfa wɔno n'abrabɔ no a ɔno deɛ ne papa de no yɛ adwuma no ɛno nti no ɛsɛ onya ne ntɛm. Hwɛ sɛdeɛ n'adwamammɔ yakora no ayɛ no hook up asawo. Eti. Yɛpɛ sɛ yɛkyerɛ sɛ asɛ nnɛ koraa deɛ yɛ normal. Fɛreɛ nnim. Ɔyɛ hook up han. Ɔyɛ no openly. Ɛno no frɛ no a ɔno na ɛbɛkyerɛ hotel koraa a wode no bɛkɔ na wakyagye wo. Young girl watɔ car ɔda mu. Ɛyɛ order of the day. Abranteɛ yɛ a wɔbɛkɔ school wɔbɛma ne ho bɛyɛ 25 years sɛ ɛdi m'anim mede hyehyɛ m'abrabɔ no daabi school a wɔnkɔ adwuma a wɔnsua ɛno nti no ɛyɛ sɛ by hook or crook. N'adamfo koraa no a wogyaagyaa wɔ bɛkum de agye sika. Ɛna bɔne aba nipa tirim Kwabena. Mmabunu no bɔne aba wɔn tirim to the extent sɛ onya sika no na 2 years koraa na owu a ɔmfa ho. Woyɛ a na waka kyerɛ wo sɛ wonyaa 40 years na ɛyɛ dɛn? Emu lesbian ne gay. Oh, wonyaa 40 years na ɛyɛ dɛn? Sika, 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 ɛno ara na ayɛ wɔn adwene. Nti anɔpa yi yɛtu wɔn fo sɛ abrabɔ yɛ process. Wontumi mfiri one Ɛnkɔgyina 16 da wopɛ wu di line no mu bɔ wo bra yie fa adwumaden ɛne nseyɛ wobɛduru hɔ Kwabena nye yɛsɔre yɛ a na yɛte radio so a yɛteatea mu yi o me ma nyɛ m'adwene sɛ mɛ na me ɛni m'adwene mu mpo sɛ mebɛyɛ radio me deɛ mekɔ me Lagos kɔfa me nwi bɛtɔn a ba ne nnɛ nipa ahunu sɛ sɛ na adeɛ no yɛ dɛn ɛwɔ me mu me kun Ɛna kyee me traa ase ne sister bi ɔtɛkyɛ yɛfrɛ no sister Vida saa ma kɔ media school na me kɔɔyɛ. Me dii obi akyi yɛ attachment maame yɛde me kɔ maa no wɔ Classic FM no me ne na na ɛkɔ asɔle akua me ma kɛntɛn baabi a ɔwɔ bia Nyame nhyira no. Woba na maame ayɛ respect sɛ yi a wakyerɛ me announcement ne kan a sɛ yi a wɔyi n'ani maa me one year na me di n'akyi. Na medi n'akyi one year na wakyerɛ me announcement. Wobɛkɔ si atwa mema kɛntɛ na okura pɛn. Na adeɛ no wasensan ase ara na kyerɛ sɛ w'ani na kura wom. Wankyɛke me koraa sɛ ɔne me na ɛkɔ asɔre but ɛboaa me. Ɔtrɛnii me. Medii n'akyi one year kɔpem sɛ ada a yɛde me kɔsii microphone anim sɛ wom. Gya dam. Da no na anɔpa na yɛsii o sɛ daabi. Adazoa momfa no adwuma. Enti wɔn yɛte a yɛteɛ mu a yɛkasa a obi bɛnya nka deɛ woyɛ no ka ɔno na ɔyɛ yɛ ne fɛ no nyɛ fiti a na ɛbɛsi ha wɔmfiri aseɛ gɔɔ so sɛ mɛha me o sɛ hehe hwɛ loan paa yɛ aboa mabɔ no wɔ nsɛntwerɛ adwuma mu kɔbɔ loan wɔ ha na wakɔbɔ loan wɔ ha so ɛna ɔda ne kɔrɛra no mu no wɔ ɛyɛ kɔrɛra no mu no wɔ kwa na ɔnam apire na ɔnam apire kwan bɛka sɛ adwuma emu de emu yɛ o ɛyɛ aboa ma kaa yɛatɔ ama no oh really wura fi anɔpa sɔre yɛn a yɛ nna na ama yɛ crazy no ɛno na mi yɛ crazy no si yɛ nna wo nna nyinaa wantumi ana nti woba wakrasi wobɛtena nso ka sɛ obi sɛ wanka bi ma me saa ɔno so no wobɛko ɛnti abrabɔ yɛ process deɛ wahu no na w'ani abere na kaa ne nkono a ɛsɔ no no busa no sɛ ɔfaa he ɔfaa he busa no success story sɛ yɛ dɛn ɛna ɔbɛgyina ha kɔ ne nkyɛn ah Auntie Adazoa w'adwumayɛ no yɛ me fɛ wo radio wohyɛ aseɛ wɛn na wɔnkyerɛ wo hwan na ɛtetee hwan na ɛtetee wo adeɛ a ɛnɛ Ghana mmabunu no bi ɛyɛ mentorship sɛ ɔbɛtena ase na yɛamɛntɔɔ no no ɛno nti abaayewa ɛnsɛ sɛ ɔha adan koraa watena ho ɔnyɛ adwuma biara nso ah, so ɔbɛyɛ hook wobia ne fridge mu sɛ biribiara bi wɔ mu aberanteɛ ɛsɛ sɛ ɔtena fie na ne papa tete no mentorship osua ne papa abrabɔ no ɔpɛ quick money wate asi abɔnten Enti Kwabena, until sɛ ɛyɛ tiatiatiatia, yɛ abrabɔ no a yɛbɔ no, yɛbɛhunu na yɛate aseɛ sɛ ɛyɛ process. Obi a wanya ne ho biara no, wɔwɔ n'asɛm, wɔwɔ baabi a ɔfiri, wɔwɔ ne records bi wɔ hɔ, yɛ nnipa bɛte aseɛ no. Mese, wɔn bɛtotɔ pad, yɛbɛkyɛ wɔn wei, wɔn deɛ wɔn de ama no atufoɔ bɔ wei ka baabi a, wɔn bɛkyɛ no apo no kura kunu. Sɔfo maame sika yɛ nya anaa yɛ pɛ. Sika. Mm, yɛ nya anaa yɛ pɛ. Wokɔ pɛ. Wa adwumaden. Wa adwumaden na ɛbɛma wanya. Sika biara na wakɔ pɛ no baabi a. Ɛyɛ adwumaden no ɛna ɛde sika no ɛbɛbrɛ. Nyɛ sɛ adwumaden sɛ ebi a wowɔ twɛ ɔbaa nom ne ade ade. Deɛ nti a meka saa sɛ ɔn sɛ obi tumi ka sɛ mekɔgye sika duro. Ɛno nti na mebusa. Ɛno na mebusa sɛ yi. Boa ma som. Na ko yɛ yɛ honorable Jakara. Na me fa. Bɔga sɛ maame ni. Bɔga sika yɛ nya anaa yɛ pɛ. Yɛ ka yɛ nyinaa no bɔga yɛ mmarima yi na asɛm no ɛbɛtwere yɛn bo. Because yɛ ka yɛ ba nyinaa mmaa no bɛsum no nyinaa gu yɛn so sɛ mmarima na ɛkɔgye sika duro. Bɔga, sika no yɛnya anaa yɛpɛ? Emu asɛm te sɛ bɔga. Ɛnɛ mmaa no wɔ sika kyɛn yɛn mmarima no. Bebree. Ɛɛ, mmaa Nti no ɔmo wɔ mmu sika yɛ paa. koraa. Mm, nti na ɛyɛ a na ɛha me. Adeɛ baako a like ɛduru baabi a na eh, me medwene ho a mente aseɛ. Mmaa no abɛnya sika. Mmaa, nnɛ mmaa no wɔ sika paa. Na wohu sɛ sɛ ɔbaa bɔ bra na sɛ ɔnya sika a, ɔfii sɛ ɔmfa bɛrima nyɛ hwee. Ɔnhia bɛrima wɔ n'abrabɔ Bɛrima mu. no nso nya sika na ɔpɛ mmaa dodoɔ aware aka ho. Mo, bɛrima no nso so nya sika a, Kwabena, deɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ ne sɛ, sɛ ɛyɛ ne girlfriend koraa anaasɛ ne yere a, ɔpɛ sɛ ɔyɛ ne yere yie. Ɔpɛ sɛ ɔsiesie ne yere yie. Enti sɛ woahwɛ asikafoɔ no a, wɔn a, mmeranteɛ no a wɔrepagya ba no a Nyame ato ne nsam no, wobɛkɔ mu, ebia car a ɔte mu no nyɛ fɛ, But car a watɔ ama ne yere da mu no ɛfɛ kyɛn ne deɛ. Bɛrima nya sika a, ɔpɛ sɛ ɔsiesie ne girlfriend, ɔpɛ sɛ ɔsiesie ne yere, ɛyɛ ne yere yie. But ɔbaa nya sika a, to a certain standard ma, wohu sɛ bɛrima no, yɛ a na ɛfɛ, ah Jack, mehyia Akoe ne yere, ne yere ho fɛ o, mehyia ne yere ne ne mma, ei wɔn yɛ kama paa. Ne bɛrima no nso so glory ne n'animuonyam a ɔbɛnya, ɔbɛgye de afiri mu no no. But ɔbaa no nso so kɔnya sika a, Ɔbaa fii sɛ onhia bɛɛma, ɔnfa bɛɛma nyɛ hwee Ne kasa because akora asesa. yes obetumi ahyɛ ne ho, obetumi atɔ nea ɔpɛ, obetumi adi nea ɔpɛ, abrabɔ no ɛnyɛ ne nyinaa no no. Ɔbaa no wonyaa sika no a wofii sɛ wonhia bɛɛma no, ɛbɛduru baabi wobɛhia bɛɛma sɛ ɛbɛyɛ a w'animuonyam no ɛbɛsi pie sita. Ɔbaa nya sika na ase wodeɛ matɔ car a mepɛ, masi fie a mepɛ, matɔ dan a mepɛ, Afei wokyini akɔ akɔpɛ barima sɛ kunu ama wonam ayakasa asomasi yere ne ne kunu na ɛkɔ no. Wohu sɛ ɔbaa, sɛ barima bɛbata ɔbaa ho a, ɛna ɛma ɔbaa w'animuonyam a wowɔ nyinaa Ewie pɛyɔ. ewie pɛyɔ. So ahu? Nti ɛyɛ a like yɛ yɛ adeɛ no Ɔbɛma hia ɔbaa ɛna ɔbaa nso so hia bɛma. Bɔga, mmaa no bi nso tumi to a certain point no wɔn tumi ka sɛ bɛɛma yi koraa mekɔ fa no me sika na ɔreba abɛdi. Ɔbɛɛma no reba as opportunist bi. Mmaa no ka sɛ wɔn yɛ right anaa? Kwabena, bɛɛma nso so kɔ aware pa ɛyɛ. Yɛn nso Bɛɛma, didi ɛyɛ. yes, bɛɛma nso so kɔ aware pa a ɛyɛ. Ɛdeɛn na ɛsi ho kwan sɛ bɛɛma akɔ awareɛ na ebia efie a ɔkɔ waree mu no ne yere abusuafoɔ wɔ bie na ɛnam soɔ ama ɔno nso so apagya ama hia a ɛwɔ ne fie Watumi a elevate. watumi ayi ne nkorɔfoɔ de afiri mu. Sɛdeɛ ɛyɛ a me me bɛɛma no sɛ wowɔ ɔbaa woreba me fie awareɛ ne sɛ sika wɔ me fie a mede sika no a ɛwɔ me fie no kɔ sesa wo fiefoɔ hyɛ berɛ no bɔne a ɛwɔ mu sɛ wo nso so ɔbaa sɛ sika wɔ wo fie na sɛ mebɛware wɔ wo fie hɔnom, na sika no a ɛwɔ wo fie no, mede bi kɔsesa me fie, me maame ne me papa ne me nuanom hia hyɛberɛ a, bɔne a ɛwɔ mu yɛ dɛ. Bɛrima nso so kɔ aware pa a, ɛyɛ. Kwabena, sika, yɛmpɛɛ bi nyaa da. Sika, yɛmpɛɛ bi nyaa da. Obi biara nni hɔnom a wapɛ sika anya bi da. Kwabena. Na yɛyɛ no dɛn? Nya, nya, ɛyɛ Nyame na ɛdodom woɔ, nti na yɛse yɛnya sika, yɛmpɛ sika no. Kwabena, yɛte a, Na wobɛyɛ yɛte. dɛn anya bɔga? Enti na wopɛ wompɛ na wanya. Nti ɔnyɛ dɛn? Enti adom. Adom sɛ sɛ just just like that sɛ adom. Ɛyɛ sɛ yɛ adom. Hey bɔga. Kwabena ɛyɛ adom. Because bible nso sɛ nsɛ ɛnyɛ adwuma ɛnidi. So how can you sit down na sika bɔga anɔpa baabi a woda yɛ a wosɔre yɛ. Woda sɔre anɔpa na wohu sɛ sika gu bed no so a bɔga wonsɔre nwane. Kwabena nyɛ nsa nyinaa na ɛbɛyɛ adwuma so so anya sika. Yɛ obi wɔ hɔnom a sika tɔ ne nsam a onhu nea ɔde yɛ na ɛkɔ. Yɛ onipa bebrebe Ɛna a. sɛ sika no nni purpose. Yɛnyɛ sɛ ɛnni purpose. Yɛ obi wɔ yɛse asomasi ei yɛ e e o sika paa fa afa ne nsam. Ɛfaa ne nsam kɔɔ he? Bɔga, eh, yɛne Owura Broni, wɔyɛ obi a ɔyɛ successful business man paa. Na yɛnni nkɔmmɔ kakra na yɛ yɛ yɛnye n'adwenkyerɛ ne n'afutuo baabi a ɔhyɛ aseɛ ne baabi a wabɛduru ɛne kwan a ɔfaa so ɔyɛ successful ɛwɔ ne business mu na wɔmfa level afutuo ma yɛn nɛ anɔpa yi yɛn nuanom. Bɔga yɛnkɔ. Ɔpanin good morning. Morning o. Na na mpakyɛ wo ho yɛ? Yesu adom o, adom no ara na yɛde te hɔ. Yɛda Awurade ase, yɛda Awurade ase. Na ɔpanin yɛbɛbusa sɛ abrabɔ a yɛrebɔ yi, eh, wohyɛ aseɛ sɛn? Wohyɛ aseɛ sɛn ɛnnɛ Nyame de wo aba abɛduru baabi a woaduru yi, wohyɛ aseɛ sɛn? Mɛbusa no saa. Yoo. Meda wo ase paa. Ɛyɛ FM so na mekasa yi anaa? Mepakyɛw ae FM so na wokasa yi na wodeɛ ɛmo company ne adeade di yɛpɛ sɛ wode w'abrabɔ yɛ afutuo ma a ɛyɛ wiase nyinaa nti wei deɛ FM ne TV so na wokasa yi. Yoo, meda ase paa. Na ɛne sɛ, ɛnnɛ abrabɔ no a yɛrebɔ no ayɛ mmirikatuo. Yɛn yɛ taam no na ɛnte saa. Ayɛ mmirikatuo paa na nkwadaa no nso so ɛwɔ sɛ wɔn nya aboterɛ na wɔn hwehwɛ Kristo. Wohwɛ Kristo a, w'abrabɔ yɛ fɛfɛfɛfɛfɛ. Aduro ne nnoɔma nnoɔma no a wɔn nam so no a wɔn repere wɔn ho pɛ sɛ wɔn nya wɔn ho ntɛm no, ɛde wɔn rekɔ sɛeɛ mu. Mfasoɔ nni so koraa. Me mehyɛɛ m'abrabɔ ase saa tam, Rawlings tam, 79, na mesa line ne ɛbɔ nnoɔma control. na me sa line na makɔtɔ ɛyi asikyire mekɔ sa line sɛ ɛnyɛ asikyire konko baako a makɔtɔn aboaboa ano na menya sika ɛde tɔn ha sɛn chewing-gum eti metɔn ha sɛn chewing-gum saa ana ɔbaa bi ɛde me kɔɔ Nkran kwan so yɛkɔfa gisiri ɛne ɛɛ ɛɛ trɛtɔn deɛ mmaa no de sra no yɛkɔfa no wɔ Nkran kakra nkakra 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 saa nti Agadas sɛ wote sɛ Agadas accident enya accident wɔ Accra na saa no pra no na nka mɛkɔ akɔfo. Teammateni baako na ɛkaa sɛ minyae, na kaa. Bɛ nnɛ wobɛte nkwadaa no wɔn sesa kawa na wɔn atwerɛ wɔn kaa akyi sei sɛ wonyaa 40 years na ɛyɛɛ dɛn, wonyaa 40 years na ɛyɛɛ dɛn sɛn, na Nyame na ɔde wo baa wiase no ɔkaa sɛ saa na bɛtwerɛ wo kaa akyi. Ɛnyɛ saa na Nyame yɛ nhyehyɛeɛ no maa wo. Wonya aboterɛ na de wo w'abrabɔ to Awurade anim a, w'abrabɔ yɛ fɛfɛfɛfɛfɛ. Aduro ma wo sika a, ɛni n'awieeɛ yɛ animguaseɛ nko ara. Nti adɛn na nnɛ nkwadaa no de wɔn to aduro so, wɔde wɔn werɛ hyɛ biribi mu. Nansa yi metee sɛ man baako sɛ wawo nkwadaa 12 nti ɔde baako kɔgye sikaduro. Hwɛ, nti kyɛ sɛ baako firi mu kura ɔwɔ 11 kyɛ sɛ nha no. Na wo Nyame ku wo a, anka wote hɔ? Nokorɛ. Nyame ku wo a, anka wote hɔ? Nokorɛ. Nti Ɛyɛ a awofoɔ no nso so yɛwɔ asodie, ɛwɔ sɛ yɛtumi bɛn nkwadaa no na nkwadaa no nso so yɛfa wɔn adamfoɔ na yɛhu wɔn haw na yɛsɔlvo na yɛto nkwadaa no agyaagyaa mu a, ɛno nso so tumi gyina so ma saa deɛ yɛrehu yi, ɛno nso so tumi yɛ adwuma saa. Enti mɛsrɛ sɛ awofoɔ no nso so bɛma nkwadaa no abɛn wɔn na wɔn ne daa ne daa nyinaa wɔn ne wɔn akasa. Na wɔananse sukuuni abaayewa sɛ n'awofo nnya sika ntɔ paade ma no koraa n'adwene yɛ ne sɛ ɔnkɔfa mpena. Mfasoɔ bɛn na ɛwɔ so? Paad nti wokɔfa mpena. Nti awofo no wɔ big challenge sɛ ɛwɔ sɛ yɛhu nkwadaa no haw na yɛbɛn wɔn na yɛboa wɔn. Nti wɔn mfa wɔn ho mma Yesu. Wode wo ho ma Yesu a, nnoɔma a wohia biara nni hɔ a Yesu ɔntumi nyɛ ma wo. Wo ara mu koraa wabɔ wo aba wiase na deɛ wohia wɔ asase so na ɔntumi nyɛ ma wo. Nti kakra a mewɔ de ma nkwadaa no ni. Yo. Ɔpanin, yɛ, yɛ, yɛda ase. Na agya, ɛ, nkɔmmɔ a wodie yɛ nnɛ so so mmeranteɛ no, wɔn nkɔmmɔ baako a wɔka ne sɛ, agya, mo mpanimfoɔ yi a Nyankopɔn de mo aduru baabi a moaduru no, wɔn mpɛ saa afutuo wei atie. Wɔn asɛm a wɔka ne sɛ, monkyerɛ yɛ kwan no. Monkyerɛ yɛ kwan no, monkyerɛ yɛ kwan no. Saa asɛm, menim sɛ bi Ɛyɛ, ɛyɛ afo, nokorɛ. afo asom Adwuma da. a yɛyɛ yi, Adwuma a yɛn yɛ yei, nkwadaa no sɛ wɔn si pɛ ntɛm no nti, wofa akwadaa sɛ wo ne no retena store sɛ ɔnyɛ adwuma a, na ɔpɛ sɛ ɔne wo yɛ pɛ one week naa. Na korɔno, korɔno, me ne akwadaa baako atena na eh, store a mabi ama no, me makɔgye bosea wɔ bank a mabi ama no, ne wawia me 10 billion. Ɔbaa basia o. Na eduru kɔɔto nso so a, wakɔfa lɔya a lɔya yi difɛnde no. Enti ɛba saa a, wo mpanimfoɔ no a yɛn yɛasi mu dadaada no, mhm. ɛnyɛ adeɛ a wo so wɔ sika bi a de bɛbie adwuma sɛ nkwadaa no nyɛ. Nokorɛ. Na nso wode wo nso de akɔto bank na wodidi ho nkakra nkakra. Eti adwuma a ɛnni hɔ ɛnni hɔ no nyinaa firi mmabunu no adwene a ɛwɔ wɔn tirim no. Ɛnyɛ adwene papa. Ɛnyɛ adwene papa. Ɔbaa bɛsi adeɛ ɔbɛyɛ no ɔmfa sɛ nsusu no koraa. Nso na ɔwia wo. Ɔwia wo. Nti ɔpɛ sɛ ɔgu anim ase ma bank bɛkye wo tom. Ɛfɛ. Nti yɛwɔ problem paa, yɛwɔ problem. Obiara yɛ n'adwene sɛ aban, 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 aban. Aban ɛne yɛn aa. Aban ɛne waa. Ne nyinaa ne sɛ waa wobɛsrɛ Nyame sɛ ɔnkyerɛ wo kwan no na fa so. Wo starte biribi kete, wohu sɛ, woahu sɛ obi asi so ama ɔresi dan ama n'adwuma agu da. Sɛ adeɛ a woreyɛ no, sɛ ɛsɔ Nyame ani a, ɛnyɛ adeɛ a ɔbɛma w'anim agu ase da. Eti nkakra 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 wobɛsi dan no awie koraa na wo ara no wonni wonyɛɛ w'adwene sɛ wowɔ saa sika no a de bɛsi dan no. Bɛn nnɛ nkwadaa no ayɛ wɔn adwene sɛ saa sika wei yɛmfa nsi dan nti ɔde ɛɛ credit card a ɔtɔ ɛɛ credit ɛɛ MTN ten cedis a nansi a cement na ɛnyɛ ten cedis ɛna ɛkɔɔ 20 ae nso ten cedis no ɔde ba akɔma cement wura ɛde ato hɔ ama no sɛ ɔnye ntoɔ na mɛboaboa no aduru ten bars a mɛgye de ayɛ asi dan no. Ɔde bɛtɔ credit na ɔde frɛ ne girl. Ɔse ten cedis no ntumi ntɔ cement nti ɔde tɔ credit afrɛ ne girl. Nso saa sika no ɛno ara na yɛde si dan. Yɛntwerɛ sika biara ho sɛ sika wei na yɛde si dan ɛna sika wei na yɛde tɔ credit anaa sika wei na yɛde pɛ mmaa. Saa sika korɔ no ara na yɛde si dan. Enti wo yɛ wo nhyehyɛeɛ yie na Nyame nhyehyɛeɛ da w'akwan mu a, nnoɔma a woyɛ obi bɛka sɛ woakɔgye sikaduro nso so na ɛyɛ Nyame adom ɛna na aba wo so. Mate. Enti nkwadaa no nya aboterɛ. Yoo. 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 Nyame nhyira wo papa. Ɔnhyira wo nso so. Amen. Meda mo ase paa. Yɛda ase, yɛda ase paa. Kwabena. Yɛwura broni ɔyɛ business man. Eh, bɔga na ɛkwan da yɛn anim o. Aane. Ɛbɛyɛ yie. Sɔfo maame. Na kyinkyin ka wura no so ɔpae a ɔde twa no mu bɛyɛ yie abɛyɛ yie. Ɛne Saa nsuo saa na ɔno nso pae. Wɔn pae no twa no bɛyɛ yie abɛyɛ yie nti yɛn nso yɛgu so a yɛtwi yɛn anum. Wura na wofunu mu Yɛ ayɛ a bi. yɛreweɛ. Asɛm a mekae, ɛnyɛ ɛno ara na wɔ papa yi ka yi. Mmeranteɛ ne mmabaawa no mpɛ sɛ wɔn bɛ, obi bɛ se wɔn bɛ join queue anaasɛ wɔn wɔn bɛ follow process. Abrabɔ biara nni hɔ nso a wobɛtumi adwɔmpo akɔsi baabi. Agyerɛ wodi line no so na wofa nhyehyɛeɛ no so sɛ wopɛ no yie deɛ a, ɛnyɛ saa wobɛwu wɔ kwan mu. Yɛ ho yɛ ho no yɛ ma yɛn ho pressure, ɔbaa tumi ma bɛrima pressure ma no tumi bɔ wura baabi a berɛ a wɔnyɛ n'adwene sɛ Fake ɔbɛ. life adɔɔso because of technology. Fake. Wabɛtena social media na ɔde ne dɛm mpaboa a wahyehyɛ sɛsɛ koraa ɔboa obi video no watwe ɛne wɔn tumi yɛ nneɛma nneɛma bi yɛsɛ wadu ɛte wayɛ deɛ bɛyɛ deɛ bɛyɛ yɛayɛ photoshop na wɔde abɛtena hɔ bi koraa ɔboa obi mekae celebrities yi bi na nsɛ yɛyɛ ne interview Yɛhuu sɛ ɔredi ne birthday a wakɔkuta Land Cruiser. Ɛneɛ pɛ yɛde ɔno ara ne personal number plate. Ɔkɔ interview bi yɛbusaa na ɔse na ɔboa na car no nyɛ ne dea. Na ɔkɔgyee obi car ɛna ɔyɛɛ saa pressure. Nti akwadaa bi nso hu a na kyerɛ sɛ ɛneɛ me me nso yɛn nyinaa bɛbɛ dwa yɛbɛtɔ obi adeɛ ntɔ obi deɛ deɛ. Nsu ntɔ nsɛ ne Ɛneɛ nyɛ. nsu ntɔ ne nsɛ ɛneɛ yɛn nyinaa yɛnte nsɛm sɛ deɛ nana meka kyerɛ boama sɛ my graduate afiri Banahye maba hunters no ɔse ɛneɛ sɛ neɛ nkyɛ wobɛba korɔ ɔbɛnam sɛ sɛ adeɛ no mo we ne yɛto mo fo sɛ mo nyinaa Na mo nyinaa de mo ho agye mu. asɔfo maamefo nyinaa de mobɛkyi yes yes Ɛyɛ asɛm o. Papa na adeɛ baako a ɛyi papa broni nkɔmɔ a na ɔne yɛ die nyinaa no adeɛ baako a mesua de firi mu ɛyɛ nokorɛdie. Di nokorɛ. Ɛyɛ nokorɛdie sɛ wotie sɛ ɔse ɔ na ɔkɔfa ɛyi yɛfrɛ no sɛ Clayton ɛne gyesiri ɛne gyesiri ne hwan hwan a na ɔkɔfa firi obi hɔ ɔtɔn wie a na ɔde kɔ na ɔde ɔyɛ a ne sika ɛnɛ wɔ akɔma hɔ no nti ɛnɛ maako maako nokorɛdie mo ɔde bɛdwa ne mo koraa. so ɔhu sɛ wotie yɛn papa ɔsɛe Kwame Despite a yɛse na ɔkɔfa singlet ɛne boxer shorts ɛfiri maame bi hɔ ɔkɔfa kɔtɔn wieɛ a na ɔde ne sika akɔ akɔma no afei duu baabi maame no huu sɛ ɔredi nokorɛ. Nti ɛneɛ neɛ seesei sɛ wobɛgye mmiɛnsa a, mede bag baako gye na kɔ kɔtɔn. Mfasoɔ no fa, wowie a fa me sika brɛ me. Kwabena, ne nyinaa ɛyɛ nokorɛdie. Ne yɛmfa nhyɛ yɛ tirim so sɛ Ɛnɛ nokorɛdie no deɛ bɔ wobɛsom. ga ɛdene. Kwabena, bɛ ɛneɛ neɛ na na Bɛɛma suro abrabɔ no, ɔbaa, ɔbaa yes, suro bɛɛma. yes it Nti is bɛɛma true. wohyia no koraa no It already is wodi kan true. suro no dada. Ɛyɛ wɔyaa suro Wɔyaa. wɔyaa Nti but ama asɛ ɛyɛ obiara yɛ confused ɛyɛ bi dɛn line. ara Kwabena ne nyinaa mu no papa soso wɔ mu. Papa wɔ mu. Papa no nso na ɛtɔ da bi a woyɛ a na akɔ wie wo bɔne. Papa wɔ mu. Ɛno nti na sɛ womfiti bum sɛ mesesa me nneɛma nyinaa de rema wo Kwabena but mɛhyɛ aseɛ afiri baabi. So ho? Me, me, mpanimfoɔ yi a yɛ wɔn kasa yi nyinaa no redi adanseɛ sɛ me, me, mekɔfaa Haas. Haas no ɛna ɔde firi hɔnom ɛkɔɔ Gyesiri. Gyesiri ɛde Ɛkɔɔ kɔɔ Kreton. Kreton. So Afei na ho? ɔkɔ Nkran kwan Na so. afei na obi Ɛna ɔnam mu. Process no na ɔnam mu. So ho? Ɛna ɛna ɔde aba abɛduru hɔ nom. Wobɛkɔm no ebia ɛyɛ that same person baako no ara o ɛna ɛde no startee Haas ɛna ɔhuu sɛ ɔyɛ good boy ɛna ɔde no kɔɔ n'anim kɔɔ Gisiri ɛna ɔde no kɔɔ n'anim kɔɔ Clayton ɛnɛ waba Nanso abɛduru ɔkɔfaa abaayewa baabi a baako pɛ baabi no, a wɔn nso wɔn waba nko awia abɛduru. 10 billion. Wate aseɛ? Kɔwia 10 billion. Ewiaseɛ wasan so Amea mmoa yɛde wakɔto mu. anya akokoduru akɔfa lawyer a ɔredefend no wɔ court. Wate aseɛ? Nti Kwabena, abrabɔ no a yɛrebɔ no nyinaa no hwɛ sika ne nhyira yɛfa no nipa ano, ɛnome ne owuo nso so no yɛfa no nipa ano. Nti yɛnyɛ ahwɛyie paa, abrabɔ no a yɛrebɔ no nhyira ne sika yɛbɛfa de afiri nipa ano, nkwa tenten nyinaa yɛfa de firi nipa ano, owuo, yareɛ, ɛnɛ boys yi, n'ano na mebusa Asante Yeboah sɛ wobɛhwɛ tiktok hɔ nom 25 Ne ɔmo de ne picture bɛto hɔ Ɛhɔ deɛ born too awufoɔ wɔ soon hɔ dodo. ɛnɛ boys no rewu saa girls no rewu ɛna yareɛ no a ɔmo de wu no wobɛhu sɛ wafon ayɛ ketee keteketekete ɛ ɛ kyɛsɛ yare huhu nko ara na ɛkum nkwadaa no ɛkum young girls yi ɛne boys yi wokɔ busa wo ho sɛ ɛyɛ deɛn a Kwabena ne nyinaa wobɛkɔm no na ɛyɛ nokorɛdie baako a wannie nti wobɛhu sɛ nipa no firi ne yaw mu na wadome no na yade huhu Kyɛ sɛ ɔbɛbrɛ saa na ɔde afiri mu. Kwabena, abrabɔ no a yɛbɔ no, mesrɛ boys no, yes, nka ɛnyɛ bɔne sɛ Kwabena mesii soɔ, me papa antumi ansi dan. Na mede bɛhyɛ me tirim sɛ adeɛ a me papa antumi anyɛ, mehuu me papa brɛ, mehuu me maame brɛ, nti mɛyere me ho na ebia masesa me maame hyɛbrɛ, masesa me papa hyɛbrɛ, anaasɛ masi dan de me maame akɔ akɔtom, nka ɛnyɛ bɔne. But fa kwan papa no so. Wate aseɛ Kwabena? Fa kwan papa no so sen sɛ wobɛyɛ w'adwene sɛ me maame efie nyɛ, me me papa fie nyɛ nti no, nti me deɛ mekɔ, obi afa m'adwuma a, mekɔwia no. Sɛ wokɔwia ten billion. Ei! Wɔbaa. Adɛn? Ɛdeɛn nko? Ɛdeɛn nko? Nka ɛnyɛ bɔne sɛ wode bɛsi w'ani so sɛ baabi a wo maame ne wo papa annuru no. Mɛbɔ mmɔden. Mɛbɔ mmɔden. Na masesa wɔn hyɛbrɛ. Na masesa fie. Na madidi. Nyɛ kwan bɔne so. Ɛnyɛ kwan bɔne so a. So hu? Fa kwan papa so. Nkakra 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 nkakra, ɛbɛyɛ yie. Ɛna abrabɔ no nso so a yɛbɔ no, Kwabena, nifirani nkyerɛ nifirani kwan o. Dabi. Nifirani nkyerɛ nifirani kwan. Ɛtɔ da a, wokɔ w'anim no a worebɔ bra no a worekɔ no ara no, wobɛhyiahyia nnipa. Wohyia obi na wofi sɛ, mm, nipa asomasi yi a mahyia no yi, ne ne su, ne nkɔmmɔdie akɔyɛ nkuranhyɛ, ɔ ɔ ɔ like ɔboa nipa, di nokorɛ na fa wo ho bɔ no. Nkakra nkakra di n'akyi, nkakra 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 nkakra. Ɔkɔ a, wɔbɛtwe wo adi n'akyi. Ɔresɔre ahomakye akɔ a, ebia da bi wɔ hɔnom a, Wosɔre a nsɔre, wote w'ani a nte. Kwabena yɛsɔre ahomakye yi, yɛwɔ da bi wɔ hɔnom a, wo kyɛ sɛ alarm no bɛtumi abɔ. Na obu na obu kura afu. Na na obu afu. But ɛwɔ hɔ a na biribi aka wo sɛ no. Ɛwɔ sɛ wosɔre. Ɛwɔ sɛ wosɔre na Wankɔ wokɔ. a ɛnyɛ yie. Nti ɛwɔ sɛ wonya obi te sɛ alarm a ɔda wo nkyɛn. Nti wo ɛtɔ da a w'abam bɛbu, yes ɛyɛ normal, ɛyɛ normal. Ɛtɔ da a wo kɔn dɔ sɛ su a, su na ɛmfiri wo mu nkɔ. Ɛtɔ da a Wo kɔn dɔ sɛ wo sere a, sere. Tɔ da bi nso na anya fufuo ne apɔnkye na anya Ɛtɔ hunters yɛ. baako so a, wonkum nipa. Wo ni awu. Wogyina wia mu a yɛka sɛ ɛkɔ ho tinti atwetwe. Wonya fufuo na anya hunters baako de akyira. Menyi ni sɛ wei no meduru heaven a Nyame bɛka sɛ wama me wura da. Awurade. Wɔbɛbie mu ama me. Wɔbɛbie. Ohun sɛ Ɛnyɛ ohun sɛ hunters baako overtaking a na ɔyɛ ɛnna ɔyɛ. Ɔbra eti ebe yie. So yɛnyere yɛ ho ebe yie. Yɛnyae kyerɛ yɛ kwan no, kyerɛ yɛ kwan no. Abrabɔ nyɛ akwankyerɛ o, Kwabena. Abrabɔ nyɛ Messages no kyenkyerenkyere dɔɔso a wɔ ha, messages Bɔga. no dɔɔso ɔho. Ɛnyɛ Eh, akwankyerɛ Yima, Yima, akwankyerɛ fa yɛ kɔ, bebrebe. fa yɛ kɔ Facebook live na amanfoɔ ka nsɛm wɔ ha o. Nyɛ akwankyerɛ akwankyerɛ bebree. Amanfoɔ ka Ɛbɛyɛ nsɛm na yie. yɛnwane Facebook live no. Yima, Ɛbɛyɛ fa yɛ yie. kɔ Facebook Pɛ live na asɔre yɛnhwɛ. bi, pɛ sɔfo bi, pɛ asɔre bi na agya kɔ kakrakra. Fa mpaeɛ tae w'adwuma akyi. Fa mpaeɛ tae wo sukuu a wokɔ akyi. Fa mpaeɛ tae w'anamontuo a woretu akyi. Ɛbɛyɛ yie na di nokorɛ. That's it. Nyame bɛhyira wo. Ɔmma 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 wo mmua nna. Na ɔnsi adi kan bɛbɔ nea ɛtɔ so mmienu mmɔ no. Hɛ, ɔhyira yɛ o, wanhyira yɛ o, ɔda so yɛ Nyame. Nanka. Yes! Nyankopɔn hyira wo o, wanhyira wo o. Ɛna Kwabena, hɛ, ɛfiri adebɔ mu mfitiaseɛ, na ahiafoɔ wɔ hɔ. Ah! Ahiafoɔ Na bɛkɔ so yɛtwerɛ, wɔ hɔ. wɔse wɔma That's obi it. di hia, Yes! wɔma obi di yie. Wɔma obi di yie. Ɛnyɛ yɛn nyinaa na yɛbɛyɛ yie. Obi wɔ hɔ koraa a woyɛ yie koraa a wobɛwu ntɛm. Hello. Hello. Mi wura wo din ni baabi a akasa firi o. Hello. Hello. Na yima na yɛma o na ɛnu ala atu no ate ate atum. Bàtɛ mi tiɛ wa. Yoo yɛ tie wo wadaworo ma. Hello. Hello. Sista, ɔwɔ ti sɛ. Yɛ ho yɛ yɛ tie o. Ah, ah, ayi, mefrɛ mefrɛ mu akyia mo ne. Mɛba wae. Wo frɛ yɛ kyia yɛ ne. Ah, me me frɛ akyia mo. Na hene wo yɛ a wo frɛ anɔpa akyia yɛ yi. Pakyɛ wɔ wɔ bie bie bunu mu ne ɛsampa area o. Yo yate awurade nhwɛ ɔso ware. Na dakoro mɛba bɛkyia. Yo hello hello. Kwabena gyae mpeke line 2 line 2 na nnora nyɛ fake line 1 nyɛ saa wɔ hello. Hello. Pacho di wo din ne baabi a akasa firi. Ah, me eh, yɛfrɛ me Agya Awɔ, mekasa firi Berekum. Yo, Agya yɛntie o, adaworo no. Eh, hello. Agya me eh, tie mo nsɛm a, ah, mo nsɛm a moka no na mpɛ sɛ meka kakra. Yo, yɛtie o. Eh, mo nsɛm na moka no na mpɛ sɛ Ɔpani wadaworo ma ntie ntie TV no wadaworo ma tie yɛn free phone no so nipa akyɛw why yɛn kɔ paapa. Yoo mate ok yoo ɛyɛ sɛ mo ka asɛm bi ba ɔpani Kwame Despite me nim no paa me ne ne nyinaa na firi kuro baako. Ɔpani ntie wo ho wɔ TV no so wadaworo ma tie yɛn phone no so. Yoo ɔpani Kwame Despite me nim no paa me ne no Yɛhyɛ aseɛ na wɔtontɔn fans a na mekɔfa nneɛma no bi bɛtɔn. Me, ɔyɛ me kuromni. Ɛduruu mmerɛ bi koraa maa ɔde me kyerɛɛ ne yere sɛ bi a mepɛ nneɛma bi a ɔmfa ma me. Enti nokorɛdie no a moreka no deɛ, ɛyɛ nokorɛ. Nnipa wo ne no yɛ adwuma na sɛ tɛm biara wodi nokorɛ a, ɔtumi hwɛ w'anim koraa boa. Obi wɔ hɔ koraa a ɔnnim wo busuani biara da nso ɔtumi boa wo. Yɛda ase, yɛda ase paa. Yɛmfa ɔfoforɔ nso ɛ. Me nua. Good morning. Paatwa mi kasa firi Banda. Mm, yɛ kwan asɛm ne yɛn kɔ yi. Hello. Hello, mpatsɔ odi ni baabi afirifiri. Mpatsɔ mi firifiri ɛyi eh, faade. Yoo yɛ tie wɔ baako. Mpatsɔ nokorɛdi asɛm a mo ka mi kunu odua adwuma. Mm. Ɛwɔ Sunnwan. Adwuma no, wa, wɔde me faa baabi a wankɔ adwuma no mu da. Ɛma baako ne ne gɛɛ kɔɔ Dubai. Baako nso de ne deɛ ɛma ɛka bɛdaa hɔ a seesei yɛn na na mawo hyɛ dɛm a yɛreko ɛka. Enti Ghana deɛ sɛ baabi aduru no deɛ woredi adwuma koraa ma obi ayɛ a na adane asɛm. Ɛna eti ɛsɔre Meda a ase. yɛde adwuma ni Ghana amanyɔfoɔ a mo se mo bɛbiebie nnwuma no ɛneɛ mo wɔ haw. Hello. Hello, good morning mama. Pakyɛ odin baabi a akasa firi. Pakyɛ me firi firi Sampa. Me din de Isaac. Yɛn kɔ Isaac. Mepakyɛ o, yɛda mo ase ne afotuo a mode ma yɛ. Ɛɛ, na yɛ mmeranteɛ no a yɛaba no ankasa no, yɛaso ɛden. Mm. Na like adwuma nso a yɛbɛyɛ no, yɛmpɛ adwuma yɛ. Nti sɛ obi adeɛ da hɔ a, ayɛ sɛ kɔfa kɔfa kɔfa. Mm. Me me sɛ me mekɔ sukuu, mesan so kyerɛ adeɛ. Adekyerɛ no a mekyerɛ no, sika kakra a menya no, na mato bi de masi bi de ato baabi na mede atua school fees na mede bi ahan dan mede bi ayɛ wei mede bi ayɛ wei nso sampa ha a yɛwɔ ha no. Boys no ɔmo mpɛ ɔmo mpɛ adwuma wanwanwanwanwan. Wobɛyɛ biribi bi ase wɔbɛba na obi abu wo pono ani na wafa wo. Ɔn nti yɛsrɛ mo ara mo a moyɛ mpanyinfoɔ a mokasa ma amansan nyinaa tie no anɔpa biara monkyerɛkyerɛ ɛkwan no. Ɛkwan no a deɛ ɛkyerɛ no ɛyɛ abrabɔ process di laa no so. Hello. Hello. Mi wura odin baabi a afrɛ firi. Ah, me din de Willie, mekasa firi Kɔnɔngo. Yo, agya. Yɛda mo ase paa ne dwuma pa a modie. Nokorɛdie deɛ ɛyɛ, ɛpire pii boat wɔ biribiara mu. Wiase abrabɔ yɛbɔ nyinaa, nokorɛdie di w'anim kan a, ɛhaw no bɛba, amaneɛ no bɛba, ɔhaw no bɛba, ɛnso ɛnam wo nokorɛdie nti, ɛbɛyi wo afiri ɔhaw no nyinaa mu. Nti nokorɛdie deɛ, wodi nokorɛ a, ɛyɛ. Yɛda mo ase. Yɛn nso yɛda ase. Hello. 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 Mepa kyɛw din baabi a akasa firi. Yɛfrɛ me Ernest mekasa firi Tarkwa. Yo yɛnkɔ. Mepa kyɛw program no m'ani agye ho paa me nso meyɛ babu. Mm. Ɛɛ mma mu no yɛ adwuma yɛ mu no nea mehwɛ a wobɛhu sɛ obi wɔ hɔ a ɔyɛ adwuma. Woyɛ adwuma no a ɛwɔ ho kwan sɛ wofa adwen o adwuma no a meyɛ no ɛbɛyɛ si me sei, ɛkɔsi me sei, na yɛyi ama me no, obi wɔ hɔ a ɔnyɛ. Sɛ obi adeɛ da hɔ a ɔbɛkɔ akɔfa no na ɛyɛ ne fɛ. Obi nso pere sɛ menya adwuma no a mɛyɛ sɛnea papa no bɛto yɛ fo wɔ so no. Ɔse wowɔ ba a, ɔbaa basia wotumi wia papa yi sei. Na bɛrima yi. Nti ama ama mmabu no yɛ brɛ. Yo, yɛda ase yɛmfa ofiri ne otwa to. Yɛmfa de otwa to. Hello. Hey, hello. Mi wura wo din baabi a afirefire o adawodoma. Yɛ mi de Kwaku Frimpong mi kasa firi boɔ. Yo na Frimpong yɛ tie wɛ. Yo ɛnɛ deɛ mo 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 program yi a mo yɛ yɛ ni agye ho paa na yɛbɛda mo ase wɔ kyerɛkyerɛ a mo de ama yɛ. Ɛsan sɛ seesei no yɛ a yɛakɔ sukuu no kura aduru baabi a yɛbisa yɛn ho sɛ nti sukuu yi koraa yɛkɔ kɔyɛɛ dɛn. Sɛ wobɛtumi ahyia w'adamfo bi ɔnkɔɔ sukuu ɔno ɔnsua adwuma nso wobɛhwɛ kaa bi a ɔda mu na afei yɛn nso ɛnam nteteeɛ bi a yɛde ma yɛfiri yɛn nkoraaberɛ mu nti bɔne di koraa yɛsuro ɔho nso ɛnam sɛ nneɛma bi nkɔ yie nti wo na ɛfa sɛ wakɔ sukuu no na afei wote fie wobɛhwɛ wo nnamfofoɔ bi a ɔnkɔɔ sukuu ɔno ɔnsua adwuma wonim deɛ ɔyɛ ɔde nya ne sika na ɔdeda kaa mu ne ade Woanhwee na sɛ woanhyɛ wo ho so a, na bi a woakɔ akɔyɛ deɛ ɛnsɛ mfata. Nti yɛbɛsrɛ sɛ berɛ biara monkɔ so na montu yɛn youth no fo, na momma yɛn a yɛnni anidasoɔ no monkɔ so ara mohyɛ yɛn nkuran saa. Meda ase. Yɛn nso yɛda ase. Abusua, ɛyɛ asɛm o. Abrabɔ ɛden, na ɛte sɛ anammɔn. Woto wo bo ase a, sɛbi ɛmfa ho no sɛdeɛ sɛbi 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 sɛdeɛ wo nan si akyeakyea. Wo nan, ɛmfa ho no sɛbi, sɛbi nti na meto sɛbi bebree no, ɛmfa ho sɛbi sɛdeɛ wo nan si akyeakyea, wotu wo nan a, wo nan no ɛsi fam no, wo nan mmrom no ɛnkeka mmɔ mu da. Wode anɔpa yi wopa baabi a wo a wohwɛ me no, wode tu wo nan hwɛ sɛ wo nan no ɛsi fam no, ɛbɛka abɔ mu wɔ fam a, ɛnyɛ saa bi da. Abrabɔ yɛ anamontuo. Ɛnna fam saa o. Ɛnna fam saa. Me Kwabena mewɔ ha yi. Me classmate a me ne no kɔɔ sukuu, ɔdii bɔne me yɛkyee no tuum wɔ prison Ahafo. Mekɔbee no. Mebɔɔ ka 3000 ansa na yɛrebee no. Mede no baa Kumasi bɛtenaa me nkyɛn bɛyɛ bosome. Megyaa no kwan ma no kɔɔ n'akyi. Ɔrekɔ memaa no sika. Me ara mesan tuu me kaa kɔsii no wɔ Sofo line ma no faa kaa kɔɔ Ahafo. Matɔ kaa de ama no. Sika no meresan de sika no de ato n'account ma no akɔfa kaa no aba no, mesan de sika no koraa 3 million koraa san too so sɛ ɔmfa ɛno nyɛ chop money na ne yere nso yare na ɔmma ne yere no sika no bi mfa nkɔtɔ aduro na ɔnkɔyi kaa no mmra. Na adeɛ kye a wɔnhoro kaa no na ɛdwoada, Sunday no anwummerɛ koraa no mensɛnde no sika na ɔmfele kaa no na ɔmfa kaa no nsi hɔ. Adeɛ kye dwoada a na wɔde kaa no ayɛ adwuma. Abusua, ɛkwan a madamfo no de me faa so, me classmate na me ne no kɔɔ JSS, SS, ansa na obiara paapaa mu a yɛkɔ sukuu foforɔ foforɔ ne adeade. Mede sika no maa no ara. Kɔtɔ na account ma no ɔse bra sika no aba o meda wase. Ɔhyiraa me bɔɔ mpaeɛ maa me kama. Ɛdi nawɔtwe mmiɛnsa na mefrɛ madamfo no a wɔmfa. Me nso meka kyerɛɛ no sɛ ma wɔmma obiara nhu sɛ kaa no yɛ me dea sɛ ɛbɛyɛ obenya kwan de kaa no ayɛ adwuma. Sɛ madamfo no a n'ani mmɔbɔ no a me mekɔyii no firi prison nka yɛde no kɔ court akɔtom bɛyɛ abosome mfeɛ bɛyɛ sɛ nsia na me mekɔyii no firi prison no, sɛ na ɔne ɔbaa foforɔ koraa wɔ ntaa yɛ a kyerɛ sɛ Wɔnhwɛ wɔ baa no, ɛka ɛda hɔ na akwadaa no baako afiri mu. Ɛka ɛda hɔ. Mesɛndee sika no maa m'adamfo yi, kɔgye kaa no mɛtwi o. Meka kyerɛɛ no koraa sɛ wɔn deɛ wɔnyɛ adwuma no ɛnu bɛyɛ sɛ afe. Sika bi a wanya biara no, mɛpɛ sika no bi asɔ so na yɛde atɔ kaa kɛseɛ na wɔde ayɛ adwuma afiri Ahafo de aba Kumasi. M'aseda ne me nsa bebrebe yi. Ebesi nnɛ, me nsa nka me sika. Madamfo no nso a menhu no. The last time obi frɛ me ka kyerɛ me sɛ yɛso wɔwɔ waa yɛ a wɔyɛ galamsey. Na mete ha yi kwabena mɛda afiri ha akɔ waa. Nti papa no a yɛreka no ebi ni o. Deɛ ɛyɛ me ya koraa ne sɛ yɛn nyinaa yɛ join ne group, JSS group. Yɛde too mu sɛ yɛmmoa yɛn nua no na ɔda mu. Nsɛm a amanfoɔ twerɛ wɔ group no mu no, na mese daabi, obiara nyɛ akwabena mɛyɛ. M'aseda nie. Nnipa nyɛ nti na woboa nnipa a na wosuro. Mete ha adwene ɛwɔ me tirim ɛfa ne ho ɛyɛ different, deɛ ɔno nso wɔ fa me ho ɛyɛ different. Nti me me suro no na ɔno nso suro me because ɔnim sɛ menya na mɛkye no. Nti ɔma me nhu no. Hide and seek saa. Nti na woboa wo nua a, abrabɔ no ɛdene. Kwabena mete ha me ho ntɔɔ me saa o. Me ho ntɔɔ me saa. Ɛnyɛ bɛtɛɛ ma me saa o. Nanso so wote TV so wiase nyinaa hwɛ m'ani obi nim sɛ Kwabena yɛ yie sɛ tam wotuu kaa na wonam obi hu sɛ hey woda kaa mu deɛ woayɛ yie but ɛnyɛ bɛtɛɛ saa o. Hwɛ me nsam berɛ a nipa abrɛ ɛnyɛ bɛtɛɛ ɛnyɛ bɛtɛɛ o. Mewɔ JSS na medɔ paa ne bɛɛde ansa na manya school fees. Sukuu bi a makɔ biara paa ne bɛɛde but ɛnnɛ mete ha obi nim sɛ mennɔ ɔda. Dako mɛka m'abrabɔ mu asɛm akyerɛ na wobɛhunu sɛ wiase no sɛ woma w'ani da hɔ a wobɛtumi ayɛ biribi. Abrabɔ yɛ ntoboaseɛ o, sɛ woma w'ani da hɔ a obi a ɔnim me biara da biara no meka biara metu kyɛ de ma ahafo mɛha me. Mennya wɔn din bɔ da. Papa o, bɔne o, baabi a mete yɛ ahafo mɛha me ntira. Mebɔ me mu ase de ma ahafo mɛha me nananom atena nkonnwa. Nyame nhyira mo, papa o, bɔne o, obi a ɔwɔ ahafo mɛha me bia, mennyaa mo din bɔ da. Nti da bia wote sɛ mebɔ ahafo mɛha me din a, m'ani gye sɛ mebɔ sɛ mefiri ahafo mɛha me. Mɛha me no koraa mefiri Nakura ase, mɛha me akura. Mente mɛha me kuro no, mɛha me no koraa mesan te Nakura ase. Ɛyɛ Awurade adom. But ɛnɛ wo boa nipa na ayɛ bebree. Ma w'ani nna hɔ na wobɛtumi ayɛ biribi. Anɔpa yi 21st clinic sɛ Nyame yɛ adom a bra na ɔnsa wo yareɛ. Yareɛ bi a ɛha wo bi yɛbɛtwa wo scan papa bi. Yɛwɔ Kumase, Ɔboase, Nkran, Sunyani, Nkoranza, Takyiman. Yɛ branch bi a ɛbɛn wo biara no frɛ yɛn. Sciatica no yɛbɛtu aseɛ de ama wo. Yareɛ bi a ɛka ho biara no tu mirika bra. 0540 311 311. Naki Publications sɛ frɛ wo sɛ nkwadaa no books no papa paa no aba. Ɛfiri primary one up to six then junior high school ne nyinaa wokpa a wo nsa bɛnya bi. Na Atwema Bɔko mmeaeɛ mmeaeɛ ahodoɔ pii Foko Bookshop, Dinas Bookshop, wokɔ Nkran nso a Methodist Bookshop wobɛnya hɔ, Errant.